Adanse ɔma me nti anɔpɛ. Ɔman, afei yɛbɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a wɔtie yɛn. Asɛm yi a abɛda hɔ no, nyɛ mmɔfra nhyiamu. Fiti n'ano na yɛaka ho asɛm a, na ansa na na anka yɛrebɛduru baabi a yɛaduru no, mpanimfoɔ a wɔda keeti ano no, anɔpa yi deɛ merebisa ne sɛ, sɛdeɛ ɛso wɔn dwen wɔn maamenom ne wɔn papa ne wɔn nuanom ho sɛ adeɛ a yɛrebɛyɛ yi, ɛwom sɛ yɛn yie mu deɛ o, ebinom yɛ cold store, bi wɔn akɔfa nam, ebinom yɛ wei, Yɛdwen wɔnom ho ne wɔn tena ase sɛ ebia naawɔtwe mmienu a ɛdi yɛn anim yi, ɛkwan wei na yɛpɛ sɛ yɛfa soɔ, nti ɔyɛ a wonam sa a, nkɔfa biom na yɛntwɛn. Na ɛbaa ne sɛn na putupru yɛbɛka sɛ yɛntua nti yɛnum no kɔpem tam a yɛbɛsɔ ɛhɔ kakra no, ɛɛhu paa sane sɛ nnɛ Ghana Abrabɔ no ano ayɛ den. Obiara de besea na ɛyɛ adwuma. Sɛ obi akɔfa nam na wɔretɔn ne cold store mu, ebinom wowura inside hɔ a, bebree. Hɛ, obi koraa tɔn drinks. Drinks gu fridge mu ara na yɛsɔ a, na agyene. Agyene, oh. Ɛde ka. But ɛno nso so ɔde mɛmo anom. Yɛankyɛke weinom nyinaa ɛna yɛyɛɛ sɛ yɛnyɛ, yɛntena ase. Na sɛbesɛbe, wode obi ka a, nyɛ wo na akɔhyehyɛ mmara ma nnipa no kwan a bɛfa so abetua sika no. Saa asɛm no deɛ, nokorɛ ni, ano ɔdene. Yɛn nyinaa yɛreka bi ma wɔn sɛ, sɛ ɛyɛɛyɛ nnipa 7220, 7,200, yɛkaa sɛ wɔn nyusu mita baako no, biribi wɔ mu. Akanayɔ wɔ mu. Nti na ɛkɔbaa saa. Ɛno deɛ antwa yie. Ɛna wɔn abɔ no abɔ no abɔ no sɛ wɔn hia wɔn mita. Na Ghana asɛm deɛ, sɛ ɛnuru sɛ obi bɛwu wɔ mu a, yɛmmia wo. Ayɛ sɛ papa bi a ɔwɔ me kurom akyem daa. Ɛneɛ mmaayewa hu na mɛɛde wo sika ee, ɔse me nso mawosow bi ala. Mɛɛde wo sika ee, ɔse mawosow bi ala. Ɔse na wadi ne sika. Wonyɛ fɛ. Nti mmaayewa gyegye ne sika di. Nti woyɛ wɔn yɛ a na wɔn sɛ ahuru. Mɛɛde wo sika ee, ɔse woadi me sika a me nso mawosow bi ala. Woahunu ɔman? Enti no, na yɛ sɛ nka wɔhwɛ saa nneɛma no nyinaa, ɛnyɛ aba wie. Meba no, na me ne Silas ne yɛdi ho nkɔmmɔ sɛ ka no a ɛwɔ hɔ no, ansa na wɔbɛsɔ light no, wɔbɛka sɛ wɔn ntua bi ansa. Yes. Nti deɛ wɔn ne wɔn ka sɛ 20% no, yɛ maame ne yɛ papa no, yɛsrɛ wɔn nyi ntom. Na yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ani nni akyire. Mita yi na yɛkɔbɔ bi wɔ Kurobodum ase yi a, wɔn nso wɔn mpɛ yi a, asogyafoɔ na ɛdi akyire yi. Na ebinom nso ayɛ krado so wɔn pɛ, nanso yɛmfa mmerɛ wɔnom no, ɛyɛ braha bɛbom yɛn abrabɔ. Mekɔhwɛ a mahu. Enti yɛsrɛ, yɛsrɛ wɔn nte aseɛ na wɔn deɛ 20% no wɔn ntua na yɛn nyinaa mfa yɛn ani nni akyire sɛ ɛbere bɛn wɔn nso ne wɔn nyɛ nhyehyɛeɛ. Wɔn tua 20% no a ɔman, ɛbere bɛn na wɔn bɛbɔ mita no? Sane sɛ naano yɛhuu sɛ, yɛtee sɛ, Yɛse sɛ wɔn ka sɛ wɔn bɛbɔ mita no a, wɔn amante korɔ bɛtumi de ayɛ saa adwuma no awie. Nti na kyerɛ sɛ wɔn bɛtumi ayɛ nya deɛ ɛboro mpanin ECG foɔ no wɔn ahoɔden so. Enti wɔn nso ne wɔn nkɔ apam fa wɔn nsa ngu nkrataa so sɛ yɛbɛtua sika no a, ɛberɛ bɛn na yɛnhwɛ ne mu sɛ mobɛbɔ mita no ama yɛn. So ma me na menkɔ Kejetia eh, Awuraba Abigail Aduako, dodoɔ no ara frɛ no Archbishop. Hey, hello Abigail. Hello. Hello. Na ɛte sɛn? Yesu adom o, me nua bɛrima na nso ɛ. Mate sɛ wo se wode adesrɛdeɛ reto adwadifoɔ a ɛwɔ Kejetia sɛ ɛne wo nnamfofoɔ no bi sɛ moayɛ krado sɛ mobɛtua bill no. Yeah. Eh, saa na metee no na ɛyɛ nokorɛ? Meba kyɛw ae. Na mo mpanimfoɔ no nka sɛ moretwe wɔn ano awɔ fam? Ɔmanhene, yɛ yɛ problem yi aba yi, yɛn mpaninfoɔ sɛ wɔn ka sɛ yɛn kɔ yɛ demonstration a, me me nte demonstration no ase. Ɛkyerɛ sɛ yɛte yɛ fie, sɛ yɛtwa yɛ light mu a, ne yɛn tua aka a, ɔmanhene yɛyɛ demonstration. Enti adɛn nti na yɛyi so light ne yɛntua light no ka na latricity foɔ abɛtwa yɛ light mu ne yɛkɔyɛ demonstration? Ɔmanhene kyerɛ me mu ɛ. Na mepaakyɛw o, wɔn wɔn ne mo bɛsii gyinaeɛ sɛ light na wɔn ntua for the 8 months a ɛka na bɛda hɔ no anaa? Wɔn bɛka kyerɛ mo sɛ ma mo ntua? Ɔmanhene mepaakyɛw, daabi. Na light bill no ne yɛ de brɛ wa mibusa o, ɔmo de bill no brɛ wa, sanitation wom, water wom, security ɛna light bill. Eti sɛn na mo tua a na ɔmo mpanimfoɔ no nso yi light bill ne firi mu a ɛka bɛda hɔ saa? Ɔman yɛn deɛ, mimi nim nie, mekae sɛ bɛɛ ɛkɔ one year mu ni ɛna ɔmo frɛ meeting, ɛna ɔmo ka kyerɛ ɔmo no, ka kyerɛ yɛn mpanimfoɔ no, ka kyerɛ yɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛgye meter de kɔɔ saa meeting no bi ba. Ɔmo ka asɛm no, woyɛ sɛ woka bi a, ɔmo ama wanka. Nti meter naa na yɛdeɛ, yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛn mpanimfoɔ se yɛbɛgye meter. Afei yɛanka bi ansim deɛ ɔte ya ne sɛ yɛntua light bill, yɛntua light bill. Ɔman ne nkyerɛkyerɛmu biara mma sɛ bi a light n'aba, light bill n'aba, ɛne yɛsɛ ma yɛntua. Me mante bi deɛ ni ase. Yɛntua, yɛntua, yɛntua ne yɛn nyinaa wonim sɛ dwomfoɔ so sɛbe sɛbe sɛ mesrɛ me ka o, yɛn yɛni deɛ duru pɛ bi a yɛ ana ɛha adwen kakra, ɛne yɛn nyinaa yɛdi akyire na ɔyɛante biribiara. Meter bɛbɔ o, deɛ bɛbɔ o, ɛno ara ne sɛ charges ɛwɔ Kejetia ɛna ɛbaa ne yɛtua light bill. Maa mpanimfoɔ mmɛka nkyɛn sɛ bi a light bill ne mmom aba wɔ Kejetia hɔ, ɛda hɔ na yɛn na yɛn ma management foɔ ɛnkyɛ maa mo. Ɔmo ayɛ na wate aseɛ. Te aseɛ bi tie o paa. Eti light bill no ɛbaa na yɛn mpanimfoɔ na wɔn mo ka yɛn ho no, hwɛ, nipa bɛyɛ 8,000 ka yɛn mpanimfoɔ no sɛ wɔn yɛ sɛ wɔn mu biara na explain biribiara nkyerɛ, ɛna wɔn agye light bill no ato hɔ saa na apaale, ɛna wɔn a wɔn sɛ wɔn ma yɛn nkyɛ ma yɛn. Eti sɛ ka yɛasa ama yɛn ya, me a bishop yi a meka sɛ yɛatɔ de me light bill abrɛ me, menim sɛ light bill ɛnyɛ KMA foɔ dea, ɛnyɛ government dea, kɔkɔ kɔtua me light bill. Ɔmo ayɛ wate aseɛ. Tie o paa, mate aseɛ. Ɛno ne nyinaa nkwan tiri no, yɛn mpanimfoɔ yi mpani meyɛ sure sɛ electricity foɔ nsɔre prɛko pɛ ne nipa bɛyɛ 8,000 wɔn mɛ dum light na affect yɛn nyinaa. Definitely wɔn bɛyɛ meeting ɛne wɔn mo meeting na wɔn ka meeting na asɛm bi ankyerɛ yɛ. Ɛno ara ne sɛ yɛ light fɔin 2 days. Afei yɛn mpanimfoɔ se ma obiara mmie shop ne yɛnyɛ demonstration. Light ne deɛ yɛntua. Ɔmahene, me ne wo mmienu gye di sɛ yɛntua light no a, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛsɔ light no ama yɛ. Me metɔn asomade ɛwɔ baabi a nankɔ asefoɔ no. Ɔmahene, sɛ asomade light da so koraa, yɛwia na esum kabii. Se Friday no, me ne nkurɔfoɔ kakra esi afam sɛ yɛkɔbusa yɛn mpanimfoɔ no asɛm sɛ deɛ ɛkɔ so no, ɔmo kyerɛkyerɛ mu nkyerɛ ma yɛnya yɛn ho nteaseɛ. Yɛkɔɔyɛ, yɛhu mmienu. Lady na yɛfrɛ no Paati na ɔbɛtena radio station anɔpa kasaeɛ no, yɛkɔtoo no. Yɛbisa na ɔsi ɔn deɛ ɔyare nti sɛ wɔntumi nkasa. Nipa a wabɛtena radio station Monday akasa no, ɔsi ɔyare, ɔntumi nkasa. Yɛkɔtoo one guy wɔ hɔ, ɔno deɛ menim ne din. Yɛbisa na ɔsi a yɛnya abotire na KMA boss ɛna ɛwɔ sɛ wɔsan paper bi ɛnso onya nsan yɛ, nti no yɛtwɛn ɛnɛ Monday sɛ ɔmo ansa light efi ɔkyerɛ kɔ yɛayɛ demonstration. Ɔmo ayɛ na mímu sɛ ɔmo sɛ ɔ KMA boss ɔba adabɛ. KMA boss ɔbaa last year. Last year adabɛ. I can't give you an exact date. Yasɛm wei ɛbaa ansa na KMA boss wei ba. Ɔmo ayɛ wo ne KMA boss a yɛde paper bi brɛ na ɔnte wo ho ase abɛsan. Ɔnsan, wobɛyɛ nhwehwɛmu ansa. Good. Ɔka kyerɛ yɛn sɛ KMA boss yɛde paper ato na ɔbaa no da hɔ, ɔnsan na yɛnkɔgye meter na ɔyɛ yɛmfa ma yɛn. Ɔmo ayɛ na maame nka asɛm bi nkyerɛ o. Kyerɛ me. Adeɛ baako wɔ Kejetia a me nua no Kejetia a ɔmo ka ne ho ɔmo. kyerɛ yɛn. Na me asɛm ɛbaa dendenden no, ɛna mato me bo ase, ɛna mahyɛ. Hwɛ ɔman hene, light bill na ɛba ɛba bi a 50 cedis, light bill ankasa, ebi yɛ 30, ebi nnuru papa, wate aseɛ, per month. Ɔman hene, sɛ yɛkɔgye meter no koraa, yɛsi yɛkɔgye no a, meter charge ɛyɛ sɛn? Ka kyerɛ me na yɛn nyinaa educate yɛn nuanom. Ka kyerɛ me, meter bɛbɔ hɔ kɛkɛ, yɛkyerɛ sika a yɛde kɔgye meter. Those days ɔmo ka sɛ 800 meter no, yɛakɔgye 800, yɛnya 800 akɔgye woso wanso, charge bɛba anaa meboa? Nokorɛ. Nti saa charge no ɛyɛ sɛ, ɔman hene? Meter charge e depend. Good. Nti woso wanso, a month no wobɛtua. Me meter ɛbɔ me fie, mesɔ na manso a, ɛbɛtua me sɛ ɔman hene woso fie meter. That's right. Woso wanso, wobɛtua. Ɛwɔ sɛ yɛ educate yɛ nuanom no a ɔmo nte asɛm no ase na obiara te asɛm no ase, wate aseɛ. Yɛn mpanimfoɔ no mmra abɔnten na ɔmo mɛsiesie asɛm wɔ yɛn kyerɛ yɛn, because yɛni hɔ a, ɔmo ni hɔ. Yɛn ti na ɔmo gyina hɔ. Nti sɛ yɛn ti na mo gyina hɔ deɛ a, na sɛ mo gyina hɔ ma yɛ deɛ a, sɛbi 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 sɛbi, nye yɛn nyinaa na yɛ adwene no ɛnhyɛ da nyɛ yi. Abigail, maame musa wei. Abigail, maame musa wei sɛ, na kyerɛ sɛ na light bill ne ba na emom water, sanitation ne security deɛ, ɛna mo mpanimfoɔ no ɛde ma managing director bɛkyɛ ma mo ma mo tua. Ɔmo sɛ ɔmo ntua electricity, ɛna apae abɛtu saa mmerɛ wei. Mepa atɔ. Okay. Saa na asɛm no. Wada romo, maame musa sɛ mowɔ efie yi na sɛ electricity foɔ ba koraa no, mɛka sɛ meter koraa na efie no a wokɔ tena mu no, meter no a na ɛwɔ hɔ deɛ na ɔte mu no, ɛka bɛda so a, mpɛn pii no wokora nyɛ wo koraa no, ɔmo ka kyerɛ sɛ woantua a, ɔmo ma wo nya ɛyi meboa. Eti wei deɛ, ɛstart from mo a mokɔgye shop no, ɛna obiara tuatua. Mo mpanimfoɔ so ɔmo pɛ meter sɛ kɔpem sɛ meter no bɛba no, montua electricity. Mepa atɔ. Electricity ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ KMA foɔ. Daabi. Meter no koraa no, KMA bɛ akɔ sɔɔso from ECG. Eti kɔpem sɛ ECG benya no ne ti nfie afi mu a, montua electricity no, ECG foɔ ɔmo nfa deɛ na generate anyinam kanea ne ma mo. Yes, ma that's my point. Ɛhɔ ne point no, ɛhɔ na wɔsi yɛ ka kyerɛ yɛn nua. Na nti adɛn na mo so matena hɔ ama nipakuo kakra bi ɛde mu kɔwura amena mu? Ɔman hene, ɛno nti ɛna mesrɛ me nuanom a ɔmo aka gye tiafoɔ sɛ yɛada koraa, ɔmo ma yɛn sɔre. Yɛada koraa, ɔmo ma yɛn sɔre na yɛmfrɛ yɛn mpanimfoɔ, concernfoɔ no. Mepɛ sɛ me nuanom te aseɛ sɛ deɛ asie wetie yɛ abɔ yi, ɛnyɛ KMA, ɛnyɛ management, na mmom yɛyɛ yɛn nuanom concern ne leaders foɔ a wɔdeda yɛn ano nyinaa na aka abom ɛna wɔde abɛduru baabi a yɛaduru yi. Enti me ne wɔn nyɛ adwene. Me deɛ, me ne wɔn nyɛ adwene. Enti deɛ ɔne me nyɛ adwene no, ɔmɛka yɛn ho ne yɛn nyinaa yɛmfa yɛn mpanimfoɔ no na ɔmo mpɛ biribi papa bi nka nkyerɛ yɛn na yɛntua 20% no anim anim yi a, na yɛnya light nyɛ adwuma, because me light na akɔ off no, ɛ affect me papapapa. Enti na kyerɛ sɛ firi saa mmerɛ yi akɔpem bɛɛ sɛ nawɔtwe nyinaa no, yɛansɔ light no a, kyerɛ sɛ asomade no, kyerɛ sɛ baako koraa wontumi ntɔn. Yeah, wotumi ntɔn, because yɛde light na ɛtɔn asomade. Asomade hia light ɛna ayɛ fɛ ama obi atɔ. Ɔman yɛn wate aseɛ? Te aseɛ. Enti sɛ yɛnya light a, yɛn deɛ no deɛ ɛmporɔ ba, yɛbɛwia yɛ, but Bi twam koraa a, otumi yi bi kɔ. Yɛn nuanom na nkwasefoɔ wɔn akɔ nsɔhwɛ mu, all because yɛ leaders. Okay, na deɛ wokan wa Wɔn a wo colleagues a ɛwɔ hɔ no bebree ne wo yɛ adwene anaa wɔn fi sɛ woyi wɔn ama? Mepakyɛw, me nuanom no a, leaders deɛ me menhyia wɔn, deɛ mehyia no na maka akyerɛ wɔn. But me nuanom a wɔwɔ Kagyetia hɔ no deɛ, bebree ne me yɛ adwene because yɛwɔ nsɔhwɛ mu. Na kyerɛ sɛ mo ka kyerɛ wɔn sɛ solution no nyɛ sɛ yɛbɛkɔ demonstration nti wɔn frɛ mo koraa mo nkɔ. Ɔmanhene, Nyame anim nokorɛ me Abisop yi a me ne wo kasa yi deɛ, wɔn frɛ demonstration thousand, emu zero koraa me nkɔ bi. Because sɛ me kɔ demonstration a, na kyerɛ sɛ me nyansa no, mato atene baabi. Because me fie sɛ yɛtwa me light mu a na sɛ menkɔ demonstration a yɛ me twa me light mu a me ara menim sɛ Archbishop ma use light a mentuaeɛ na masɔre na mato me shop mu na mekɔ demonstration to me no it doesn't make sense to me. Abigail, ma me fa wo si ha na yɛntoa so firi ha. Meda ase pii sɛ wanya berɛ ne akasa. Wow. Wow. Ɔyi ni na wano gu so. Wɔman, yɛn nua bɛɛ, yɛnyɛ me nwanwa sɛ yɛfrɛ no Archbishop. Nyame nhyira no. Wotumi sɛ wɔkura. Abigail ne de Archbishop. Ah, ne nickname no no. Abigail, na ɛnyɛ me nwanwa nso so ɔde Abigail. Abigail, sɛ ɔbaa ne ho ɔfɛ. Na ɔwɔ adwempa. Nyɛ ɔno na egye, nyɛ ɔno na egyee ne kunu no. Na mewɔ adwempa, ae, ne kunu ne ayi, Nabel. Nabel, Nabel gyimifo anka, ɔkeka nsɛm anka ayi, ayi, David beku no a akyire wɔwaree ne kaa no. Ti Pentecost fo yɛn kyea no no, me nso me ho ɔfɛ na mewɔ adwempa. So ɔho ɔfɛ na aho ɔfɛ a na aho ɔfɛ. Ti Easter, Nyame nhyira wo. Mo to aba a yɛ a mo nto ma mmaa sei. Wɔn sɛ waka nokorɛ. Ah! Adɛn na ma use kanea? na mede ka na bɛtua na wo pɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ wo woanyɛ wei ama me a mentua. Yɛka no wɛn? Da. Wokɔ ka a obi nte aseɛ. Yɛka no wɛn? Deɛ wa use no tua. Nyame ayɛ adom electricity foɔ yi mo ne wɔn kɔ tena ase a wɔn bɛyɛ mo nhyehyɛɛ ama wo payment plan wɔn bɛyɛ bi ama mo kama kama. Wɔhene nie, ɔma yɛ payment plan ato hɔ o. Wobɛkae sɛ sampan baeɛ ara na wɔtwaa kanea mu kegyetia. Ɛna ɔkɔhuu mpanimfoɔ no, ɛna ɔne wɔn yɛɛ payment plan. Ɛna mpanimfoɔ yi a wɔwɔ kegyetia hɔ yi ara, ɔde too wɔn anim sɛ, Mo ne me nkurɔfoɔ no nkeka. Bosome no so a, deɛ yɛbɛyɛ ne sɛ, yɛbɛma mo deɛ, electricity no deɛ, kakra, na mmom kakra no a ɛyɛ ɛka no a ɛda hɔ no so, yɛde bi ayɛ sɛn? Ato so. Enti sɛ electricity bill no yɛ 30 a, yɛde 20 ɛbɛka ho na ɛno yɛ ka no a ɛyɛ dɛn? Ɛda hɔ no. Na mote wei wɔn kaa bɔne. Mo se kyenkyeraa a sɛ yɛnhunu mita anim deɛ a. Electricity foɔ no so ɔmaa yɛmfa nyɛ wɔn. Me a mada so na me deɛ me fie ketewa bi a kɛ mfa me kɔtom forever kɛ bɛtwaa mu nyɛ nɛ wahu paa sɛ hwɛ sika twitwiri deɛ a ɛtim kɛgye tia mobɛyɛ dɛn na moayɛ adwuma koraa enti sesei no wɔn ntie deɛ yɛ maame Abigail ka no mpanifoɔ no executives no wɔn anwe weinom nyinaa ho Asomadeɛ na mpa kanea na ɔde bɛtɔn. Ah. Deɛ ɔtɔn lace ɔde Na kanea deɛ na ɔtɔn bɛtɔn. ntoma ɛ? Ɛnt ɛna Deɛ meka ɔtɔn mpaboa ɛ? Na Wɔn ne nyinaa. nyinaa. Me so ɔman Deɛ ɛna ɔpam mekɔfaa adeɛ hɔ. ɛ? Me werɛ hoe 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 hoe. Na hwɛ mmaa yɛte mpentenkwa. Ghanafoɔ mmaa yɛ na yɛgyina abusua anim. Ne yɛte mpentenkwa esum asi so sɛ kabisi. Me se wei deɛ ɛme sɛ eclipse mmerɛ no na asi Kejetia. Awia adeɛ asan yaw. Eclipse of the moon. Eclipse of the moon aba hɔ. Woyɛ eclipse of Kejetia. Enti yɛsrɛ deɛ wɔka no. Yɛkura yɛn nsam akyekyedeɛ no kora anɔpa yi. Yɛn maame ne yɛn papa nom ntie. Wɔn nkɔtua bi na wɔn nsɔ ma wɔn nom. Yɛreka ne sɛ a mede m'asɛm bɛwieɛ no, Mavis aba aba yie. Bɔhyɛ yɛ akadan. Yɛ mo no, wokaa sɛ ɔde bɛma delivery anɔpa yi. Megye adwa. Meka a mayɛ din no, ɛbaa yɛ aboa ma abɛgye wo deɛ. Wote asɛm na mene ɔka. Mavis bɔhyɛ na ɛmaa ɛhɔ. Mavis aba yie. Ɔbaa fɛfɛ. Yɛ ma me tie o na me nkɔ akɔsia hɔnom na ɛna anɔpa yi me ne honorable Ɔsɛe Gyei wɔ hanom, kane mmarahyɛbadwani ma Ɛdwo so mpɛsoa so. Anɔpa yi ɔwɔ fie ha na nkɔmmɔdie no ne nyinaa bɛgyina sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu ɔyɛ tetenani ma NPP as chairman. Me ne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Stay tuned, you want to hear his vision for the party and more. Nea ɔte a na ɔte o. Yɛbɛka bi wo deɛ relax. Because mahyɛ ma. Sɛm no ɛda no mahyɛ ma. Ewurade adazoa. Maame tie o. Baby. Wo deɛ wobɛnya pains anɔpa yi. Maame tie o. Akota, me deɛ me ayi kɔmɔ yi Kwabena ne Sɔfo Maame aka ne nyinaa. Ba me deɛ baabi a mehwɛ yɛ sɛ management ɔmo hwɛ Kejetia market ne so no. Eti mmerɛ startee month 1, bosome 1, bosome 2, bosome 3, bosome 4, bosome 5, 6, 7, 8 a yɛaba bɛdu baabi a adu yi na management na ɔmo te hɔ yɛ dɛn? Manager na ɔhwɛ Kejetia so no na ɔte hɔ no ɔyɛ dɛn? Na woka sɛ ɔte hɔ ɔyɛ dɛn a, it's an understatement. Ɔno na ɔne leaders ni kɔ hyia a leaders no take saa decision no sɛ light bill ni ba, ɔno deɛ ɔbɛwɛke na mmom ɔmo mma ɔmfa light bill ni mma 7,200 members no, na mmom elect ayi sanitation, water and security deɛ, ɔde bɔ ɔmo bɛtua. Ɛna ɔno pene so, managing director no. Woyɛ fie wura ɛna obi aba Jesus bɛhan Christ. wo fie ɛna ɔtim nipa no bɛhan fie no a wɔtim no, watena mu bosome 1, ontua light bill. Watena mu bosome 2, ontua light bill. Watena mu bosome 3, 8 solid months, ontua light bill, na ɔno n'afrɛ wo ayɛ mmara ma wo na wote hɔ na sɛ wote ɔyɛ mmara no from wagye day one atum. Sɛ kɔgye meter ma no, wonyi meter ma me a, wode light bill baa me ntua na wo fie wura wote hɔ allow 8 months na kanea no so nyɛ wo deɛ o, nyɛ wo na wo generate, na the power owner no abɛtwa kanea mu Kejetia. Sɛsi a wonim a day revenue a Kejetia lose? Me The deɛ revenue Kejetia is losing. Papa Sampan ne KMA no ɛna management no a Me, wɔn ɛwɔ sɛ ɔmo ɛhwɛ- manager no, ɔmo ne ne manager duro bi ka. Ɔsɛ ɔmo nyɛ ɔmo kyerɛ mu ɔmo frɛ manager no na ɔmo ne ne ɛnkasa sɛ ah, Ɛyɛ bosome dɛn na 1 wopene saa adeɛ wei so? Ɛyɛ dɛn wode security ɛkɔɛ deɛ ɔmo tua yɛ? Wode water kɔɛ. Water kɔɛ, ɔmo Wode tua yɛ. sanitation kɔ, Wode ɔmo tua. sanitation kɔɛ Ɔmo nti sɛ sɛ ɔmo anya meter a yɛntua electricity. Ne husband bɛ deliver na nɔpɛ yi wama me message me. Saa. Aye. Hey. Ɔba pa me. Sɔfo maame. Abra kase yɛ sɔfo maame na ɛba mo nka ho. Oh, dabi, Na dabi, sɛ ne dabi. bu egu mi so sɛ Yɛ ne saa, yɛ saa ne na saa. mo keka. Dabi, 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 dabi. Saa na mo keka. Ɛ, ba no Dabi, toa so dabi, deɛ. Saa na mo keka. Dabi. Ɛ, kasa kasa, alɔpɛ so wahyɛ ba. Dabi, ɔba yɛ wunim. Bɔga bɛ to aso ɔho. Na sɛ de osi hwɛ phone no so hwɛ message no, minim sɛ bi asɛm na yɛka na obi akyɛ pin with biribi koraa mpo na. Mi fie da dɛm na akɔ bi bɛtɔ ɛta ma wia so bɛ preach, yagye receipt ayi biribi ɔmo apɛ me ne Messiah na meba no ɔpɛ na business office papa ne sɛ ɔhene gye akora ne sika no ma na sɛ mo edi ɔde kɔtena yɛ hɔ ma hyɛ ma me sɔle. All right, so mo deɛ mo na me ne Gerson ɛtwetwe nkɔmɔ. Gerson ɛyɛ PRO ɛma Electricity Company of Ghana. Gerson, mi mo akye. Yɛn nua o. Na ho te sɛn, Grace? Me ho yɛ, wo so ɛ? Me ho yɛ paa. Grace, mepatwɛw a boa me kakra. Obi a ɛka ne deɛ mmeresanten bɛn ɛna Kejetia ɔmo ntua electricity bill? O si wɔn yɛ dɛn? Mmerɛ bɛn na ɔmo ntua electricity bill? Ɛdi sɛ ɛyɛ afe, bosome 9 anaa mfie 2? The last time wɔn ti a yɛ last year July. Last year dɛn? July. July? Yeah. Eti kyɛ sɛ afe mu ni, afe mu ni. Ɛɛ, bɛn sɛ aka kakra adu afe saa ne yɛbɛtumi aka no. Okay, mebakyɛw, megye di sɛ mama ɔmo nkrataa bɔ ɔmo kɔkɔaa ɛna ɔmo response a ɔmo de brɛ mo na yɛ sɛn from the management of Kejetia? Kejetiafoɔ no sɛ ma sɛ na mekaeɛ no na ɔmo di ka ɛne ɛkɔ disconnect ɔmo, nti last July ɛna ɔmo bɛtua bi. Yɛma ɔmo mmerɛ yɛne ɔmo kasa na ɔmo bɛtua, ɔmo ambɛtua, nti last week no ɛne yɛkɔ disconnect ɔmo. Deɛ mebusa no, mebakyɛw, tie mi kakra. Me se last July na ɔmo de ka no, ɔmo hyɛ Kejetia ase no na ɔmo ntua light bill anaa? Sɛ ɔmo hyɛ Kejetia aseɛ na ɔmo ntua light bill. Ɛn, ɛna ɛka bɛda hɔ anaa ɔmo yɛ adwuma no a? Na ɔmo tua, sɛ ɔmo tua bi, ɔmo tua na ka no bɛda hɔ. Nti ɛka na ɛbɛda hɔ na kyɛ sɛ Sika no a mode brɛ wɔn no, wɔn ntua no nyinaa, wɔn gya bi wɔ mu anaa? Saa na mepa kyerɛ sɛ wɔn tua bi. Ɛna last year yɛ disconnect wɔn, ɛna wɔn bɛ tua bi, ɛna ebi kaa yɛ, nti wɔn use no nyinaa no na ɛdɔɔso. Ɛna kae sɛ Kejetia Market no, ɛnyɛ te sɛ obi fie a na adwuma ketewa bi, wɔn dɔɔso, nti wɔn bill no ɛkɔ soro. Eti monthly bill a ɛba no, wo idea? Mintumi mma wo specific. But it could be in the neighborhood of about 20 million or something. About what? Like about 50 to 100 million a month. Ebetumi adu. 50 million a month? Aye. That's in old Ghana cedis or new? Old Ghana cedis. I don't even know what 50 million means in the new Ghana cedis now. Okay. Na But I mean, I can't be very specific. Mean to me, you're very specific. Mete wase, mete wase. Eti sɛ sia no, mo krataa ba abɔnten kyerɛ sɛ ɔmo tua 20% de a, mo bɛsɔ na mo ne ɔmo ayɛ another payment plan anaa meboa? Saa, ɔmo ne yɛn bɛyɛ meeting. Ɔmo bɛyɛ meeting da bɛyɛ a? Friday. Friday. Ɛna maka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo tua 20% a, mo bɛyɛ dɛ mo bɛsɔ kanea no ama ɔmo. Ɔmo bɛ hu yɛ Friday no. It was a lengthy meeting, a lengthy discussion, and that was the conclusion. Ɔmo nso ate ase anaa? Ɔmo bɛba, ɔmo bɛba bio. Ya sɛ yɛ yɛ aka yɛ deɛ, nti yɛtwɛn ɔmo na ɔmo aba. Ɔmo reps na ɛbaa yɛ, nti ɔmo bɛkɔ akɔdwin ho na ɔmo aba. Nti ɛnɛ afei na new week asase, ɛnɛ yɛ Monday, yɛn bɔ 8 o'clock mpo, nti yɛtwɛn ebi ɔmo bɛba ne ɔmo bɛka no. Okay, mate. Yo. Meda ase. VRM sɛ n'ani aha. No comment. Yaw. Yɛrɛ fa no sina mintia mintia. Deɛ Akota, kakra bi a mede sɔ so sɛ hotel de wase wate. Let's go. Kakra bi a mede sɔ so yɛ sɛ baabi a yɛgyina no, KMA foɔ mfrɛ management of Kejetia no. Ɔmo na hwɛ day to day administration of the market. Ɔmo na sɛ kɔba sɛ biribi si hɔ nom, apaneɛ kora firi tɔ hɔ nom a, na sɛ KMA foɔ pɛ ho nkyɛmu a, yɛbɛfrɛ wɔ mu. Ɛbaa ne sɛn ɛna saa apaneɛ wei tɔɔ hɔ nom for 8 solid months, na sɛ wo so woyɛ manager a wohwɛ Kejetia no so a, wanteɛ ami aba abɛduru a point a yɛtutu dwa no mu, yɛdum nkanea ama dwa no sɛsi aba bɛyɛ useless ne si hɔ no. Yeah, very definitely. Yes, aba bɛyɛ useless entity ɛna esi hɔ nom no, because esi ya na ɛbɛtoa so a, na mfasoɔ bi ama so so ho. Eti sɛ woyɛ manager na wo manage deɛ yi, woyɛ manager of Kejetia a, na wo manage deɛ yi, sɛ wo ne saa group yi, Abigail yi a wo ne ne kasa yi ne nkyerɛmu a wɔde bɛn nyinaa no, ɛkyerɛ sɛ adeɛ no koraa no ɛnhyɛ da nya sɛ nwunwu bi a ɛna saa leaders no ekuokuofoɔ sɛ no a ɔmo wɔn egu hɔ nom amanyɔsɛm no. Ne yɛmpene ne yano ɔya yano ɔden saa na ɔmo de tete hɔ. Wonam sɛi ɔsɛ wokɔɛ demonstration a atia hwan? Abira nipa no consider sɛ 20%. Nkanea no, ɔman hene hwɛ wo kɛ sɛ sɛ 20 wopɛ percent meter. wotumi dua. Wopɛ meter no nyinaa no sɛ wote dan no mu no, use nkanea. Kɛ ɛbaa yɛ yi, wo sɛ ɛneɛ meter ne maa yi, nti no yɛsrɛ mo, mu ntwa nkanea no mu. Kanea no nyaneɛ tena sum mu, meter ne ba deɛ sɛ meter ne ba a, na wo ebia use kanea nkanea sɛ ne ba. Meter maa me ntua. Na mo use nkanea no ara for 8 months, ɔsɛ meter ma me ntua na wo Wate bi da? business na asɛm yi a woka. Mo nkurɔfoɔ no so koraa. Mu wiase bebree mu aban no agu so. Ah, aban a wobe mu aban so ayɛ dɛ, nobody will allow anybody to blame Na aban. Kuta, saa leader, saa deɛ wei akɔ leaders, so ɔman leaders mu ha, ɛdeɛ bi si ya na obi ade n'ani akyerɛ aban wei. Aban bɛɛ na ɛbɛ mu? Wei ɛyɛ aban. Aban na ɛma wo use kanea. Wei ɛyɛ aban bɛn? Wo sɛ wopɛ meter, ɔmo si yo, yate. Meter yɛ aban. Meter no a wopɛ no, ɛne ɛse Ɔmo nka aba, ɔmo sɛ sampa mɛsan krataa. Na sa Krataa wo num. aseɛ deɛ ɔka sɛ ɔsaa yɛ ɔmo ne to. Na sɛ mene ne yɛ adwene yɛte kuro Anaa wobɛ akɔ san krataa daakye ɛba leadership leadership ɛwɔ hɔ no yɛbɛfrɛ ɔmo bi. Dabi, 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 dabi. Public Accounts Committee yɛ meeting a yɛbɛakɔfrɛ part anaa yɛbɛakɔfrɛ Nana Dabi, Prɛmpɛ dabi, mo. dabi, Dabi. dabi, dabi, dabi. Ɔmo nsɔn. Dabi, dabi, dabi. To yɛ aban nipa a ɔsɛ ɔde nyansa tena. Na kota saa asɛm mu yi a yɛkɛn wobɛkom na saa part no ɛne Nana Prɛmpɛ mu no ɔma gye agyina mu sɛ yɛntua, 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 yɛntua no, ɔmo pɔ ɔmo nkɔhwehwɛ ɔmo nneɛma mu. Wobɛkom na benefit bi a ɔmo nya free management of Kejetia hɔnom no na ɛnyɛ asɛm ketewa. Wobɛkom no store yɛ mmiɛnsa, ɛyɛ nnan, ɛyɛ num, ɛyɛ nsia ɛna ɛwɔ hɔ. Wobɛkom, bɛkom, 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 bɛkom no na ɛsiane sɛ ɔmo na ɛda group n'ano na kɔba sɛ ebi yɛde biribi ba a, mo deɛ si yɛne mu wie wɔ nkyɛn a negotiation mu ɔmo ma ka no deɛ ɛyi ɛyi ɔmo yɛ tsoboyi na ɔmo di akyire eti falaa na kyɛ sɛ yɛde ɔmo sɛn no. Wobɛkom, bɛkom, bɛkom na nneɛma a benefit bi a ɔmo nya wɔ nkyɛn a other traders ɔmo wɔ Kejetia hɔ no mo nya bi, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wobɛkom kora no na ebi a light bill kora no ɔmo ntua bi. Saa Nana Prɛmpɛ ne party o sɛ wɔn ahwan na n'ano n'ano dendenden deɛ ɔse yɛnya no na ɔni nipa biara tam kurom ase yi sɛ wɔso ɔntua light bill ɛne yɛka bie no. Wobɛkom na ɔte hɔnom no na agreement ne nneɛma a ɔma yɛ wɔ hɔ sɛ ɛsiane sɛ ɔmo na ɔmo yɛ leaders a ɔmo dɔ ɔma no nti na ɔmo ɔmo ntua light bill na security ɛne hɔ ahwan na amanfoɔ tua no Ah, ne yɛ na kyɛ ɔmo ma ntua ɔmo. bi, yes. Ɔno ne ma ntua. Ah, wobɛhu sɛ na ɔno no mmom kyɛ de bɛgu mo so na ɔno no na ɔte hɔ ɛba ɔmo so na ɛbɛgye agyina mu, yɛntua, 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 yɛntua. Ɛba yɛ Wɔtumi yɛ da. a ɛba yɛ yɛ a yɛtutu Ma mu. use electricity, mepɛ meter, woama meter deɛ a mentua. Ei, na Ghana koraa sɛ bɛ koraa Ɔmo ahɛ woto ataadeɛ kora na edum light ahwɛ ne ya. Politics. Woto ataadeɛ kora wɔ fie no. Aborɔdoma deɛ yɛ aba yi, moma tena kanea mu ama ntua, yɛabɛtwa mo light mu na yɛaka ɔmo mɛtua no a, afei deɛ ɛbɔ. Na Taylor bi gyina parliament ɛkasa te sɛ deɛ na soldiers na ɔmo ECG workers ne nkɔ saa ne nkɔ boro ɔmo bio. Yɛne kurom adeɛ yɛboro ɔmo sɛ ɔmo offices masa saa. Politics Impetuousness, youthful impetuousness no Ankane da. yɛn nsosɔ so bio. Politics nti Ghanafoɔ bi mpɛ. Yɛmɛ tirim yɛ dɛm a ɛnɛ Ghana Ankane da. obiara fa mmara ɛyɛ deɛ ɔpɛ. Woyɛ yɛ a ɔsi aban ayi 2024 ba, 2024 ba, 2024 ba, 2024 no ɛbɛba, 2024 no ɛbɛba. Na Kejetia ɔte Kejetia esi a obi se brami yɛn kɔ demonstration. Ibusa o, nkɔ demonstration sɛ Akɔgye sɛ deɛ. Yɛtwa mi kanea mu na Aye. ɔmo ma mi meter, ɔmo maa mi na ɔmo abɛtwa mu ti mi kɔ demonstration. Dabi, dabi, dabi. What kind of sense is this? Dabi, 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 dabi. What ase mi ntua na ɛso mɛyɛ demonstration? Na saa demonstration, police ni bɛyɛ kɔ na ebedi w'akyi. Na polisifoɔ nso ɔmo bɛkɔ akɔyɛ demonstration kɔ ɔmo bɛyɛ mama paa. Ɔso akɔ a na n'adwene sa. Ah. Ɛnum ne yɛ adwene. Yasosɔ nneɛma bebree so saa tantantan o. Eti ɛyɛ nipa kumaa bi ɛna ɛyɛ saa. ɛtake saa decision For fo no 7,200 for nipa people. 7,200 Yɛtwa mo na kanea mu. ɔmo gu Kejetia And you hɔ sit no. there sɛ Nipa kumaa bi ɛna ɛtake saa decision ɛwɔ no sɛ mo sɔre na mo ka kyerɛ ɔmo sɛ hey, sɛ saa deɛ wɔ emu concern ntɛm ho ahwan because fo ne ɔmo na deɛ. ɔmo so ɔmo dama no. Na wɔn ahu sɛ Yɛn mo yɛ yɛn pɛ. ɛtɔ so sɛ kuro bi adwuma bɛbɔ no because ɔmo a yɛafɔ ɔmo a wɔyɛ adwuma wɔ Ah, hɔ no wɔn so yɛbɛyi da ɔmo adi. Bebree na dabi na ɔntɔn kyee wo deɛ dɛ. Security private security company na ɔwɔ hɔnom no, ɛyɛ ɛtoɔ nketenkete nketenkete na ɔmo gyegyeɛ no ɛna yɛde bi tua ɔmo ka. Ah, ɔmo de bɔ ɔmo ho bra. Kejetia anyɛ adwuma, ɛbɛyɛ dɛ tua no. Wɔyɛ amede bi abɛtua saa private security You fɔ na should ɔmo wɔ think hɔnom no. afar and think out of the box na mo Besi nya akonta. saa pettiness no. Ɛyɛ kumaa Oh, nipa hwɛ kumaa wayɛ bi adeɛ. benefit. Yɛwɔ leadership bi wɔ hɔ nom a ɔmo ba a, yɛmpene, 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 yɛmpene saa na ɔmu guguo no. Ɛno ɛna ɛkɔfa a nat ma concern teachers baeɛ a ɛnɛ concern foɔ nso so wɔn ankorɔfoɔ ne wɔn ntɔkwa Ɛsɛ no. ɔmo atete tete bebree o. Saa na ɛkɔfa ba o. Wobɔ sɛ mpanimfoɔ no Teachers bi. deɛ ɔmo yɛ no, ɔmo hwɛ di ɔmo sɛ ah, Mu na sisi mo yɛn. adeɛ ɛsɛ mo nkɔ yɛ nya nam yɛbɔ sɔm so ate ɔmo na ɔmo a ɔbɛte ɔmo bɛyɛ leaders no, ɔmo kura kyɛn ɔmo a ɔmo baa saa na ɔman no ɔmo de yɛ Akɔtɔ sɛ kɔsa onya nuru biribiara aban. Wɔnya nuru hɔ nti ɔkɔduru hɔnom na ɔhu adodɔdeɛ ɛwɔ mu no sɛ ye Wo obi sɛ na teɛ. mepɛ deɛ ɔba akɔtena sɛ obu a ɔyɛ yɛ a ayɛ sɛ 2024 ba nti deɛ 2024 woto abɛte NPP na ɔkɔtena opposition a na ɛdeɛ na asie na ɛdeɛ na asie. Ɛsaa deɛ na ɔsi agyae adeɛ wɔ hɔnom sɛ ɔman no butuo no ne nkɔsoɔ nneɛma ɛsɛn na obi akɔgyina baabi ayi deɛ aban ne yɛn deɛ ne saa ne bɛkyɛ deɛ panin na ɔwɔ Kejetia no ɛdɛ na ɔ allow for 8 months nkurɔfoɔ ntua me n'akyi. me me Because me obi sɛ deɛ ɛnyɛ no, saa obi panin sɛ no montoma ɔma no gye no. Kejetia no ɛnɛ anɔpɛ yi a wɔsɛ sampan frɛ no ne sɛ Query o, sɛ hwanhwa bi wɔ hɔnom a wɔn mfa ma no. Ɛna tu akonta ayi Kejetia hɔnom no ara no, ayi mmaa no a wɔn gugu hɔnom no, yɛ sympathize with wɔn, but it's about time sɛ saa wɔn concern group ne hwanhwan no, saa Nana Prempeh ɛne part ne hwanhwan no a wɔn ɛdada wɔn ano no, ɛduru baabi a wɔn nte ntasu kɔkɔɔ nkyerɛ wɔn dan sɛ wɔn bɛ mislead wɔn da biara na KMA ɛna mpanimfoɔ na aban na aban na aban na aban ne yɛsie wei. Ɛyɛ saa Nana Prempeh ne ne part ne ne Ɛyɛ wɔn nkurɔfoɔ no leadership no. Ɛna ama saa adeɛ wei aba. Light a yɛatwa mu no, ɛyɛ wɔn na ama no aba. Na ɛyɛ Ɔsɛ na anɔpa yi Abigail kae wɔn no. kɔ Wotie Abigail ne ne Abigail ne nkurɔfoɔ kasa. no, wɔn nkɔ wɔn so, wɔn nkɔ saa Nana Prempeh ne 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 part ne hwanhwan, wɔn nyɛ demonstration mfa nkɔ wɔn so nkɔtoto wɔn store mu na wɔn nkyerɛ wɔn sɛ wɔn na ama nnɛ wɔn ɛda kɔm, na wɔn nyae sɛ wɔn direct adeɛ no to the wrong people a wɔn anim hwee. Alright. Light bi obira na obi te baabi sɛ mentua na wɔntua na Mentua. Na yɛba wo so abɛtwa te mu hɔ wɔ wɔ fie. yusu kanea adufuru pɛ nti panin bi si mentua ase mentua na sɛ wo nso so ka ho bi. Na sampan na ɔmo ka no, ɔba 5th October o, last year. Aha, nti 5th ɔbaa na October. saa asɛm wei na July Na na ɔba paale bɛtwa gu mu hɔ July saa. na waba akɔsi aba mentie ɔno ewie a, yɛnkɔ Kejetia ne yɛmmia ahoma no ntom ne yɛntie ɔmo so kakra. Ae, na afei me ne yɛwura ɔsɛe gye ntwetwe nkɔmmɔ. Akɔsi a, metie o. Yo, ɔman, meda ase. Na yɛwura Sampan deɛ a kwabi de bɛtwam kakra na meka bi. Yɛse yɛde gya wɔ a ne yɛde asoa wo. Asɛm bɛɛ koraa ni. Ɛnɛ Akɔsi wɔbɔ akɔsia, let's go. Ɔman, yɛde gya wɔ a ne yɛde asoa wo. Woyɛ leader nko adeɛ a, asodie biara bɛɛda wo so. Ɛna sɛ kɔba sɛ mfomsoɔ bi ɛba baabi a, wo na ɛwɔ sɛ yɛde soboɔ no bɔ woɔ. Ɛmfa ho ne wobaa ya nkyɛe ɛne sɛ wɔbaa ya akyɛ. Enti yɛwura Sampan, wɔn de soboɔ bɔ no baabi a, me no me ne wɔn nni ntɔkwa bi, asan sɛ wɔka ho bi, wɔyɛ leader, wabɛtena so no nko adeɛ ɛwɔ sɛ yɛde bɔ wo. Na yɛhwɛ adwadifoɔ no, ɔman Abigail ɛrekasa no, wotumi hu sɛ clearly adwadifoɔ no mu akyɛ. Ebinom akɔ akɔgyina ɛfa, ɛna ebinom nso so gyina fa. Wɔn a wɔkɔ akɔgyina mpanyimfoɔ no afa no yɛ wɔn a adodɔdeɛ no wɔn nso so ka ho bi. Ɛna wɔn a wɔbɔ nnwosoɔ no yɛ wɔn a anhwɛ yie bɛduru mmerɛ bi wɔn nsa koraa ntumi nkɔ wɔn ano. Saa afoɔ no nso na nnɛ wɔn nso ate agyina sɛ ɛyere so paa so a ɛwɔ sɛ yɛtua na kanea no yɛsɔ de ma yɛn. Na wɔma yɛnhwɛ adeɛ. Saa mpanyimfoɔ no a wɔdeda da Kejetia ano no, ɛyɛ hwan mo na ɛyii wɔn? Enti wɔn leaders wei na na wɔn hia sɛ wɔn bɛtumi atena ase afa adwene de ama wɔn anaa? Saa leaders wei a wɔn yi wɔn mu ɛnaa no fiada, wo ne ebi mo kasa a, wɔn kasa koraa yɛnhunu baabi a ɛkɔ akɔsie wɔn anim ne wɔn akyie no. Saa leaders no na wɔn hia sɛ wɔn bɛtumi adi wɔn anim anaa? Yɛ afei deɛ ɛduru sɛ yɛyɛ demonstration, yɛyɛ ho ahoni, yɛyɛ ho ahoni. Hwɛ, meka de akyerɛ kɛyɛ tia mpanyinfoɔ sɛ ɛnɛ mpanyinfoɔ sɛ see something say something no na aba soɔ. Mo bammɔ mu nsɛm na mode totɔ apio. Sɛ kɔba sɛ nnɛ obi atie sika yɛ tia seesei na so ɔman wɔtoto tuo, obi nkaa sɛ asɛm mmra, nanso biribiara Ɛna bɛtumi sum wei asi. mu obi ka sɛ Ɛso nka obedi mu bi. bɔne a, Obi ka sɛ monim deɛ ɔba abɛdi ɛbɛto mo mo. bɔne a, wɔman, Hyɛ. wei nyɛ aban asɛm o, ɛna ɛnyɛ KMA asɛm, ɛyɛ mo ankasa mo bammɔ na mode redi agorɔ. Mo bammɔ no na mototɔ no apɛ nti mpanyimfoɔ no a wɔda KMA, wɔde sɛ KJT ano anoɔ no, montena ase yie na monwene ho biom. Ɛsiane sɛ yɛreka a yɛreka a yɛreka yi, sɛ kɔba sɛ wɔkyena bi asɛm asi seesei yi a, ɛyɛ mo mo bammɔ na mode redi agorɔ. Yɛn a yɛte so mpa ha yi, obi, obi ntumi nkɔtoto tuo, yɛn deɛ ɛba asɛm no deɛ yɛbɛka, na mmom akɔba no saa na yɛto tuo a, ɛyɛ mo mmom na ɛka moɔ. Enti montena ase yie na monwene ho mmienu mmienu. ECG foɔ nso, mo nso mo deɛ nie. Wɔma yɛn adeɛ no ada hɔnom ara from July last year Ɛsɛ na abɛpem mebisa nnɛ. o, mebisa ECG awura. deɛ na wɔn yɛ? Awura no, me deɛ ne nkɔmmɔdie no koraa Asɛm deɛ. a wɔka, ɛyɛ me sɛ Obi wɔne a wada ɔne ne ne kasa nyane. sɛ deɛ ɔnyɛ ready to talk. Ɛdi asɛm It looks koraa as ni. if sɛ sɛ no wada ne Oh. nyane no. Wɔwɔ man. ECG adwumakuo no, ɛnyɛ baako, nyɛ mmienu, nyɛ mmiɛnsa. Ɛna ɛnyɛ Asɛm kɛyɛ tia ni. nko ara o. Yɛwɔ nnwumakuo, nnwumakuo, nnwumakuo bi wɔ hɔnom a wɔn wɔn dedede ka. Ɛdeɛn na ɛsi ECG foɔ ho kwan? Sɛ adwuma no ECG foɔ hwɛ na wɔn ntumi nyɛ a, yɛnnye nhyɛ ankorankoro nsa. Ɛsiane sɛ aban adwuma no yɛtoto no ase too much. ECG foɔ, wo wotie PR no a, sɛdeɛ wɔsi bi kasa koraa no, wɔ wɔnhunu bɔtɔ ano na wɔde koraa no ahyɛ hɔ. Wɔnhunu sɛnea asɛm no wɔsi bi package ne nfa no wɔaka ama Ghanafoɔ aso Ɛne ate. ɔmo adi nkɔmmɔ Ah, na ɔmo nso ɔmo bɛba na ɛno nso ɛbɛkasa ɛyɛ deɛ yi. bɔkɔɔ saa deɛ ni. Ah, wo mu odu anti ade na wo tu wo mu nye du. Ɛwɔ mu odu anti kasa ne Wo ba. tu wo mu nye du. What has that got to do with wasɛm gya ase ne mu odu? Alo, abɛ fa me nkɔ hɔ wo. Wei deɛ di asa. Akɔsi ayɛ nkɔ. Wɔyɛ active deɛ ɔyɛ active. Yɛnkɔ. Wɔn ayɛ ha adwene. ECG foɔ, mo nkeka mo ho. Mo mo ntena ase mma nsɛmtwerɛfoɔ nkasa ntu emu bɔ mu a sana. ECG foɔ, mo atumi akeka mo, mo nya biribi. July deɛ too ano ɔden. Kɛnyɛ sɛ nkɛka 5 billion sɛ hwan ne billion aba abɛda wo so ɔmu ntwa The, sɛ saa the, ka the, wei the paa. MD, the MD at Kejetia, the MD at Kejetia. How on earth would you sit with managers? MD at Kejetia. And then ultimate any leadership class say, almost say we will pay sanitation, we will pay water, Yeah, we will pay security, but we won't pay the is that management ɛna bɛn ataade gu hɔ. eti board of directors soso adeɛ wei ama ɔmo anim. Ɛne yɛ nɛ. They are telling us sɛ na mi pɛ si enya figure n sɛ 52 52 Ɛsɛ ka billion. Gerson Gerson ɛna bɛtumi ama yɛ. Madam Grace Gerson na ebetumi ama yɛ the exact figure, but ɔno nso sɛ ɔntumi ma yɛ exact figure. Wayɛ basaa. Wayɛ bohoo. Ɔba kɛse wayɛ basaa. Maame nkɔ ahoma no so. Ɛ, hello, Nana Kwaten. Yes sir, ɔman. Meba kyɛw, hwan nie? Nana Kwaten, ɛte sɛ? Mpatsɛ, Onyame adom, yɛn ho yɛ paa. Na mɛnya nteɛ sɛ yɛse mo bɛyɛ demonstration. Ɛ ɛ mpakyɛw, demonstration no mo yɛ tia hwan na botae ne ne sɛn? Me nua, ɛnyɛ anɔpɛ yi mɛbɔ aba so na makyia wɔtiefo anɔpɛ yi wɔn mu tie Ɔsompa FM. Mo mba yɛn nkyɛn na adwuma a mo die soso yɛn ho sɛ sɔrɔ ni. Nyame nhyira mo. Ano demonstration a yɛba abɛyɛ no ne nyinaa ne sɛ yɛdum Kejetia Market, city market yi a ɛwɔ ha yi a yɛfrɛ no Kumasi Dubai yi, light ɛkɔ na ɔtwe nie a emu sum tum ne nyinaa no, nsɛm no hyɛ aseɛ firi baabi sɛ gyadifoɔ no, the whole market esi Kumasi no a yɛhu no fɛfɛɛfɛ no, meter ɛyɛ baako pɛ ɛna supply the whole market. Yɛaka abɔ no, yɛwura ɔsɛ si betae aka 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 sɛ ɔmo ma gyadini biara ne meter mponye, obiara na bɛnya ne meter. Ɔmo a yɛnim sɛ light no ɔmo use no paa ne deɛ, ɛwɔ sɛ obiara nya ne meter. Ɛno neɛ ne mpanimfoɔ aka yɛka na akɔduru sɛ okay, saa na ɛteɛ deɛ a mo kaa mo deɛ no montua na yɛde meter no bɛma mo. Ɛne yɛnyɛ tua ɛka no wie a, ɛbɛdi bɛyɛ bosome bɛyɛ deɛ ɔwɔ na yɛaka sɛ ɛne yɛntua ka no bio. Saa na yɛhyɛɛ no ɔtoo hɔ sɛ yɛntua agye sɛ yɛhu sɛ meters no aba. Ɛne light a yɛyi so ɛda hɔ no, ɛka no wantua sɛ nsa nka wo meter. Ɛne sɛ ɛka da hɔ a ECG foɔ aba abɛtwa Kejetia city market no emu no light no, nti no demonstration. Ɛyɛ sɛ a demonstration no mo yɛ deɛ tia hwan? Ɛyɛ KMA anaa Kejetia management anaa ECG anaa hwan? Mepatɔ, Kejetia no market no a ɛwɔ hɔ no, management ɛwɔ hɔ, ɛna board no a ɛwɔ hɔ no, yɛwɔ local government representative wɔ so, yɛwɔ dwadifoɔ representatives mmienu, ɛna yɛwɔ transport baako, ɛna yɛwɔ yɛwura ɔte kɔkɔɔ soɔ Santuma wura, yɛwura Muama Ahene. Nana ɛwɔ Muama so. Ahene. Ɛna yɛwɔ KMA lawyer ɛne KMA ɛyi coordinating director, ɛna KMA mayor, ɔno na ɛyɛ board chairman. Me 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 nim sɛ mpanyinfoɔ a wɔwɔ board no so a edwa no, wɔn na wɔn hwɛ ho nsɛm biara ka no, wɔn ɛna wɔn manage Kumasi city market. Maame Musa wei, Nana Kwaten, sɛ decision a mo take yɛ no sɛ for July up to date, kɔ me ne Grace Gerson PR di nkɔmɔ, ɔse ɔmo twɛ mu ma mo bɛtua bi from July up to this date, mo ntua electricity, na mmom water, sanitation and then security a ɛba no, ɛno deɛ Kejetia ni bi atua. Mebakyɛ, mo ne managing director ne kɔtena ase na mo kaa sɛ kyerɛ no na ɔno nso gye tuu mu, anaasɛ yɛde light bill ne ba na mo ma yi electricity na afiri no mu akɔtua deɛ aka no ana? Me nua, saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Time a wɔn kyɛɛ bi na KMA kasamafoɔ ka no, ɛyɛ ɛhɔ no yɛhyɛ yɛwura Sampɔn bɔ ɛka kyerɛ no sɛ baabi a afei ne yɛnim sɛ waba nti, ɛwɔ mu sɛ yɛsi gyina sɛ yɛntua ka no ɛkɔpem sɛ yɛbɛhu sɛ obiara meter aba, na mmom waba no, yɛbɛtie n'ano asɛm ne yɛde buo ama no. Na yɛnea yɛ dwadifoɔ no, yɛwɔ committee a wɔn ne management no tena ase ɛkyɛ bill no. Yɛne wɔn kɔtena ase kyɛ light bill no. Me nua, obi obi yɛ aduane kɛkɛ wɔ market no mu, ne light bill tumi ba 50 million, 5,000 o month. Obi a oyi so deep freezers mmienu, otumi tua 12,000, 10,000, ɛyi, sorry, 1,002,000 cedis. Kumasi market yi mu o, nso yɛkyɛ ma adwadifoɔ no gye to mu tuae. Ɛhɔ ne yɛhwɛ yɛn wura Sampa yi sɛ nka ɛnkyɛ, ebi kora nka bosome 3 sɛ na wopɛ meter, nka yɛ adwuma bɛn na nka meter no bi aba. Ne nea ɛne ne tena sɛ ɛyɛ saa meeting no, ɛyi nie, bosome 6 ni. Okay, eti yɛwura Sampan se ɔne mo tena ase na moyɛ payment plan sɛ mobɛyi ka no afiri hɔ. Eti mo tua bi no na bosome 3 akyi mohu sɛ still a ɛma na mo decide sɛ nea montua bio anaa? Saa saa pɛpɛɛpɛ. Okay, ɛnɛ yi wada roma o, kanea no dum, ɛhyɛ aseɛ yɛawada fiada bɛpem nnɛ. Ahoyɛhi a adwadifoɔ kɔ mu yi, sɛ mogyina sɛ kyenkyene a montua na mo ne mpanimfoɔ yi ankɔtena sɛ ɔmo sɛ mobɛtua 20% na ɔmo nso a wonyini sɛ this time around mutu saa namɔ wei a, media no yɛate. Now yɛde ani bɛdi Sampan akyi sɛ yɛbɛhwɛ sɛ Sampan ɔne ECG bɛka bom na ɔmama mo meter no dan sɛ mote gu mmɔntene so na mowie na mbɛtena hɔ na light no yɛnsɔɔ yɛ a, ɛnyɛ mo a na mo ho kyerɛ mo. Ɔman yi ne Nyame nhyira wo. Adwuma wei wakyerɛ sɛ sɛbio woyɛ panyini wɔ. Nyame nhyira wo. Ɛyɛ saa pɛpɛpɛpɛ. Me a me ne wo kasa yi a meyɛ operations magyadifoɔ no, ɛfiri efiada no woba yɛ platform so a, nkɔmmɔ a yɛdi ano no, because sɛbi sɛbi yɛka yɛka, me maame a ɔte dwa yi mu yi no, sampa ɔnte hɔ bi, ɛna yɛwura maama ahene meka sɛ ebi a ɔno amu no bi a ɔmo yɛ mpanimfoɔ a ɔmo wɔ board no so no, ɔmo nte dwa no mu bi. Ɔtɛmɛ ɛhyɛ ne kookoo so, cocoa product kamakama. Nti deɛ yɛaka abɛduru ne sɛ, sɛdeɛ waka no pɛpɛpɛpɛ bi, ɛnyɛ mmɔntene so tie kɛkɛ na yɛpɛ sɛ yɛpie abɔnten na obiara te bi sɛdeɛ woka media fɔma so no, na mmom ɛnnɛ a yɛabɛhyia yi deɛ, yɛbɛtake decision na yɛahwɛ ama management no sɛ sɛdeɛ yɛnkɔka wɔn ho no, wɔn nkyɛ light bill no biem. Deɛ nti a yɛsi yɛnkɔka wɔn ho no sɛ yɛho sɛ ɛyɛ korɔno ne yɛbɔ dwadifoɔ. Yes, wonim adeɛ, Nana Kwaten, baabi a na mepɛ sɛ nka mo gyina ne sɛ light bill na ɔmo de brɛ mo no ɛsoso dodo. Ɛwɔ sɛ ECG foɔ na mo ne ECG foɔ na atena ase, because wotumi sɛ asɛ ɔmo twa boɔ bi to ɛso ɛma ɛkɔdi baabi, because obi a ɔde one bulb, yɛsɛ wɔbɛtua 60 Ghana electricity. Ɛboɔ no den, nti mo yɛnka ɛboɔ no a wɔde gye mo no na yɛhwɛ anim si ebenya light no, ɔmo ntete electricity no so na nea wonim sɛ woyusu one bulb wotua 20 Ghana, 30 Ghana, wonim saa, because wontumi mma obi nkɔ use bulb baako. Obi a ɔuse fridge baako bi ne fie, ɔuse fridge na ebi a otua bɛyɛ 200, ɔbaako gye tia ɔsi 500 ada kegye tia electricity no. Yɛde green light bom wɔn deɛ mekyerɛw no ɛ moma yɛnka asɛm no na mempene mempene ne titi tirinti no ntumi nsolve problem no. Yɛ maame no mu hura ama ne okegye tia. Let's solve the issue at stake na yɛnhwɛ yɛn anim. Yɛn nyinaa deɛ ni bɛdi akyire sɛ Sampan sɛ ɔma start sɛ ɔmu tua a, contractor no wɔ heaven koraa akɔtwe ne bra na wɔmɛbɔ electricity no ayi no meters ne ma wɔn. Wɔn nso atena ase. Bureaucracy no so duma bi ɛdɔɔso, ɛna mɛyɛ ɛna memfa me nsa nhyɛ aseɛ. Ɛwɔ sɛ ɔmo tumi yɛ no, ɔmo ma mo meters no sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribiara bɛtɔ dwa. Nti mesrɛ mo, ka kyerɛ mo mpanimfoɔ no sɛ Asante mantam a media no yɛtaa mo akyi, na mmom anamɔ a motu no sɛsi a ne deɛ ɛmmoa na monkɔ na mo ne ɔmo na 20% no. Saa mmerɛ yi a woka sɛ obiara a ɔwɔ board no, mpanimfoɔ a yɛwɔ kɛdɛti a yɛwɔ magyadifoɔ no nyinaa, obiara tie wo. Asɛm a woka no ɛyɛ pɛpɛpɛpɛ. Yɛ discuss no Friday. Thank you very much. Eti montu saa anamɔ no wɛ. Mepɛ sɛ ɔkasa bɛwa, montena ase na montu saa anamɔ no. Yɛ maame no mu a ɔmo tie nyinaa, ɔmo ayɛ krado na mo ne ɔmo ntena ase na monka nkyerɛ ɔmo sɛ 20% no, obiara ntua pɛsoa pɛsoa pɛsoa, yɛmfa nkɔma wɔn na wɔn nso kanea ne ma yɛn. Na afei yɛn no, Nana Kwaten, mommra na mommyɛhu deɛ akɔsie. Sɛ sampan na ɛwɔ se yɛ so gya gu no so a, ɔyɛ aban no amusini, ɛwɔ so ɔhwɛ na deɛ mopɛ ɔyɛ ma mo. Pakyɛ, ɔte deɛ meka no sɛ managing director no so na ɔnyɛ adeɛ a, ɛwɔ sɛ board no yi ne firi hɔ na wɔn de obi a ɔno nso so bɛtumi atu anamɔ yie. Da bia Kejetia problems, managing director, managing director. Ɛyɛ a ɔno nso fɛ no a na wakɔhyɛ tokuro bi mu. Asɛm wei bɛɛ, ɛwɔ sɛ nkoa pia abɔnten kora issue statement. Managing director wɔ Kejetia, ɛwɔ sɛ nkoa pia abɔnten abɛkasa. PRO Kejetia abɛkasa. They are so quiet. The mayor, who is the board chairman, na also kasa. You, the managing director, day to day administration wo na ɛwɔ hɔ, why are you quiet? Nyame nhyira wo. Ɔpɛni, mu ni mu nkɔmɔ na adeɛ bɛsi bi a mo frɛ why. Yɛkɔtena se ne yɛde ho dwuma. Thank you very much. Yɛbɛsan ne mu akasa. Nyame nhyira mo paa. Okay, maame, mbie phone lines kakra na afei me nkɔ na me ne yɛwura Asai ɛntwetwe nkɔmmɔ. Mekɔtena ne nkyɛn, enti no me ne ne bɛyɛ one on one na matena ne nkyɛn ne atwetwe nkɔmmɔ. Eti bra ahoma no so wɔ Kejetia, deɛ ɛkɔ so yi, wo so deɛ na woka? Ebia nkɔmmɔ a yɛdie nyinaa wo ne yɛnyɛ adwene, ebia wo ne yɛyɛ adwene paa. Number no yɛ 0551 931 931, 0551 931 931. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛnhwɛ o call aba. Hello, good morning. Hello, Ɔmanhene, good morning. Bàtchɔ, hwan nie? Ɔmanhene, mepakyɛ, yɛfrɛ me Yaw. Mewɔ Kejetia hɔ nom abi. Ɔyɛ tie o. Ɔmanhene, you see, problem no, ɛnyɛ yɛfrɛ no sɛn, MD ɛne ne team no a mo ehwɛ dwa no so ɛna ɛyɛ problem. Sɛdeɛ Abigail kaeɛ no, the problem has always been that leadership na wɔn di anim ɛwɔ Kejetia hɔ nom. Ɔhun sɛ ɔma ayɛ incite yɛn ordinary guys na yɛwɔ Kejetia hɔ nom no against the management. Ɔmo use words bi te sɛ an mpanyinfoɔ no tete office hɔ, ɔmo tete ɔmo air condition mu, sɛ yɛn adwadifoɔ no, sɛbisɛbi, yɛn te borɔfo, yɛn kɔ school da. So when they come and then they say some of these things, incite yɛn a yɛwɔ dwom hɔnom na yɛfrɛ sɛ yɛn maame mu a, sɛbisɛbi, yɛ bi a ɔmo kana. Asɛ ɔmo mu mu ɔmo bu ma nim tia. Exact, but ɛnti saa. Ɔman, I am telling you this, ɛnti saa. Wonim sɛ ɔmo ayɛ ama sisi a MP ayɛ helpless, mine no ayɛ helpless. Ɔman, mi ní office hɔnom bi o, metɔn adeɛ ɛwɔ dwom hɔnom. I am giving you these names. Wopa ma wo investigate ma yɛn bɔ ama mo na mo ma mɛ ɛyi investigation hɔnom nkyɛn. Ɛyi Ruben, this guy Ruben, Nana Prɛmpɛ, that Patricia girl, ɛne Rabia, obi a ɔyɛ drug store wɔ hɔnom. Ɔman yɛn ma wo guys no ma na ɔmo checking free administration sɛ ayi ɔmo the last time a ɔmo tua sanitation ɛyɛ dabɛn. They don't pay. Ɔmo yɛ sanitation a yɛtua wɔ hɔnom, ɔmo ntua, ɔmo ntua light bill. These guys. Ɔmo meba meba o si ɔmo ɔmo yɛ leaders na ɔmo ntua light bill. They don't pay. Ah, yàbọ̀ àmà jẹ́ ubu o. Patricia ne ne dɔm ntua. Investigation wo Kejetia hɔ nom ma ɔmo. Nti na ɔyɛ Patricia bɛ ɔmo bɛ mo investigation, ɔmo pull ɔmo bills out na ɔmo so the last time these guys dey pay their sons. All right, maame phone si my brother. Hello, good morning. Hello, morning. Good morning, Ɔmanhene. Mepa kyɛw, hwan nie? Mepakyɛw, Akosua ni, mekasa firi Kejetia hɔ no area. Akosua, kasa. Ada mo werɛ firi Ghana Card anaa? Ghana Card foɔ no. Ɔmanhene. Yo, Ghana Card foɔ ayɛ dɛ? Ɔposti ne kunu dadaada 8 months, ɔmo ntua ɔmo pa. Woyɛ sɛ ɔse by Mepa kyɛw, yɛ nyɛ kawa asɛm wae. Yɛne abiri ka Kejetia asɛm a ɔse Ghana Card. Yɛapost kunu 8 months a me na mpost no. Yɛne abiri ka Kejetia asɛm na wobɛkyerɛ mu a wose Ghana Card. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛw, hwan nie? Ɔman yɛn frɛ ma pia. Afrɛ fi Kejetia. Mefrɛ fi Adumasa. Mepa kyɛw. Na Kejetia problem no, me nua baako yɛ adwuma wɔ hɔ. Na ɔman no, anokorɛ deɛ ɛyɛ baako. Sɛ ɔman nnipa no a ɛwɔ hɔ a ɛyɛ adwuma no nyinaa de ɔmo nsɛm abɛto n'anim si berɛ ɛwa no. Sɛ ɛyɛ sise sɛ wɔka sɛ mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ bi ntua bill. Sɛ wode obiara mita maa no a, sɛ wɔn wɔntwa no bill a ɔno deɛ ɛkɔtake. Nka ɛnsuo sɛ asomasi ntua bill na ɔno ne yɛnkɔtua ne deɛ na nea metua no deɛ ne ma yi ne deɛ. Ɛna adeɛ a ɛyɛ nteaseɛ no mompɛ sɛ mobɛyɛ ama nteaseɛ ayɛ adwuma. So momfa obiara mita mfa ma no. Moama wɔn time sɛ wɔmfa ntua, wɔn abɛtua. Wɔn hwɛɛ kwan a amma, na asan yɛ kaale. Ɛdeɛn ayi na mo nso monya firi adeɛ no mu a nti mompɛ sɛ mode obiara mita bɛma no? Ɛdeɛn Monyi nko mita ara na baako. ɛma obiara mita montumi mfa mma no ɔno so deɛ no. Hello, good morning. Hello, good morning, Oman. Pacho hwan nie? Yeah, Godfred nie, mefrɛ Fitafo. Okay. You see, Ghana yɛwɔ problem of leadership. Yɛwɔ problem of leadership. Every leader biara nya advantage bi a onya any ayi biara na ɔpɛ sɛ ɔtake advantage of it. Ɛnsɛ na wɔka wei sɛ nya na wɔkasa de afa ɛɛ eh, wei sɛ nat ne ada wei sɛ so sɛ wokɔ hɔnom a yɛwɔ about bɛɛ 16 associations. About that. Ɛde tia na ɛwɔ hɔnom no yɛ associations associations ne leadership bebrebe na ɛwɔ hɔnom no. Ɛno na ɛcreate that problem no. So wɔn pɛ sɛ wɔn solve this problem wɔ wei sɛ na management no MD na ɔwɔ hɔnom no wɔn hold no accountable. This issue has been for more than 8 years and nothing has been done. 8 to it. months. 8 months, and you are there as a leader. What kind of leadership is that? Ɛyɛ deɛ na guy bi kɛm ɛho asɛm sɛ sɛ ɔfrɛ sɛ yɛsɛ bi mu ntua saa ɛnɔɔma no, ɛyɛ those advantages no. So ɔmo go for ɔmo ways, ɔmo records a ɛkyerɛ sɛ leadership no ɛwɔ hɔnom no, ɔmo tua any dues a traders ni tua no wɔ hɔ no, ɔmo tua bi. Ɛda so, ɔman. Mr. Medasi. Hello, good morning. Hello, morning. Yeah. Bacho, fɛn mi Buakye na mepɛ sɛ mekasa kakra. Me nso yɛ adwuma wɔ ɛyɛ Okita inside hɔ. Buakye kasa. Bacho, the nso like the one kan sɛ Kejetia hɔ na yɛdifoɔ no ɔmo de ka. Ɔte ase, ɔmo de ka. Ɛwɔ sɛ ɔmo kɔ tua ka no. Ɛna obi ɛna obi a ɔyɛ kan sɛ obi a ɔyɛ adwuma wɔ wodi kanea na ɛyɛ adwuma. Na wo sɛ nkɔtua ka biara. Bɛyɛ dɛ na aban bɛ ɛyɛ ɛyɛ bɛsɔ kanea ma wo. Nti ɔsɛ ka na ɔmo de no, ɔmo mbɔbɔ wɔn na ɔmo kɔtua ka no. Ɔte ase, na ɛyi nso ɛyi MD no, ɔno nso ɔba ɛ ba ɛ ɔmɛka ahwee, ɔsɛ at least ɔba na ɔne mpanimfoɔ no wei de edi nkɔmɔ, ɔmɛka ahwee. Okay. The MD should say something. Hello, good morning. Good morning now. Me ba cho hwan die? Kofi ba Kejetia MP. Hey, Kofi Mami Tio. Yeah, wuli bibi. Yɛ started no. Ɛbɛn sɛ ma yɛ ti aseɛ sɛ yɛ nsu light, ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ solar o. Ɛti bi nti a stores na obi adi akɔtɔ yɛ. Ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ solar, me bɔ a. Ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ solar. Ɛmi committee na mi ka ho bi. Ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ solar. Ɛti solar no, ɛni ti na ɔmo obi adi akɔtɔ sɛ yɛ ba bɛfɛ ɛ a a adi meters no o. Sɛ ɔmo kɔ abirade akɔ abusuafo sɛ ɔmo kɔ abirade nyɛ light na o. Ɛyɛ solar na ɔmo ayɛ no. Solar na mi sɛ ɛti ka ɔman nka nka deɛ ɔwɔ Kejetia, meter baako pɛ. Meter baako pɛ na ɛkɔ hɔ no. Nti solar na mo ka sɛ ɔmo anim na ɔmo nie yɛ yɛ a ɔmo sa yɛ yɛ a solar na ayɛ adwuma a meter baako pɛ na eyi so no. Sɛ ɛbɛ sɛ kɛlɛ bɔs ne regional minister sɛ sɛ nyɛ kora ano ɔden, ɔmo ano ɔden sɛ ɔmo su ɛne so paa nyɛ yiye na mi yɛ mo wɔn sɛ ɔman sɔ management yɛ ɔmo dabe dabe yɛ dɛ na nkyɛn ɔmo atoto ɔmo ama fɔ deɛ na ɔmo yɛ sika no, ɔmo nkyɛn bɛɛ da ɔmo ɔmo fɔ ta dabe dabe ɔmo toto yɛ na kɛlɛ ni ɔmo fɔ ntua bɛɛ no na ti bɛɛ na wa 50 something ana ɔmo ayɛ dɛ. Adɛn, adɛn. Management yɛ ɔmo na yɛ sɛ ɛhɔ ɔmo. Kofi Mami fa nsi anomo na yɛn dane yɛn ho mmra sisi abada ansa na no 1, 2 minutes each. Ɔhene ha wontumi ɛsɛ ofi sɛ yɛka obi a ne ho aso a, ɔse Kodua ne ho nsoe na menim sɛ si a sɛ wontumi sɛ ɔna decide obi a ɔyɛ ready sɛ ɔbɛ contest yi. Ɔman ɛhɔn sɛ de bia ɛno na yɛ a meka sɛ Bawumia deɛ na ɛyɛ foregone conclusion a yɛ a na wo ne me ko no, yɛbusa sɛ Asantefoɔ wɔn mo de wɔn afikyerɛ ahaban, mo pɛ mo afikyerɛ ahaban anaa? Ka mo pɛ mo afikyerɛ ahaban anka kyerɛ ma wontumi nka asɛm no a wɔɔka no. Fine, wobɛwɔ wo choice sɛ wodi John Boadu. John Boadu akyi ba yɛnka no saa ɛnya wei no. Justin Kodua no so ɔdɔm di n'akyi, wɔn nso to aba, nti wo deɛ wayi w'anim a woyɛ sei no, wɔn nso n'akyiri taafoɔ no ɔmo nyɛ dɛn bia na Justin Kodua no ɔbɛlu dada baasa. Mo keka nsɛm bi sei a asɛ mo anwene adeɛ bi ɛna mo de ato hɔ. Na ɔwei ne sisi ɛ. Ɛno nso ne asɛm no. Ɔwei ne sisi a ɔyɛ general secretary. John Boadu no a wodeɛ wogye ne ho no a. wogye ne ho no, John Boadu no fine wɔyɛ strategic yɛ a ɛba amanyɔsɛm mu a obetumi ayɛ but ne ho nsɛm ankasa nso ɛdɔɔso ɛma ne ho yɛ nipa yi koraa dodoɔ no nto aba ne ho nsɛm a ɛdi n'akyi no ɛyɛ brass band dodo a wote bi a ɛnyɛ nti ɛno nso ɔma hwɛ Teacher ma wontumi yɛsrɛ no abusua baako ɛna mo pere adeɛ wo deɛ aduru hɔ a ne yɛde bi di wo no mimi sɛ So far wontee sɛ any executive wɔ Ashanti region abue n'ano Ashanti region ha wontee o other regions koraa no wonte from chairman bia no sɛ me deɛ me se montoma obi on national asɛ wo nko ara menim asɛ ɔne Kodua wɔ personal issue because me me deɛ mete yɛ ne sɛ na Chairman wontumi pɛ wayie regional ayi no ama n'akwalaa ɛna Kodua fi sɛ aberante bi yɛfrɛ no Seth no ɔno na ɔqualify ɛfiri saa da no kɔ no ɔna ɛbɛkyerɛ no dabi ɔsɛ nipa na ɔde ne brɛ no dabi o na nipa na ɔde ne brɛ me no na mehwɛ ɔmo mmienu na wei na qualify a wɔsɛ kyenkyen a Chairman wontumi tumi nfa no Seth na ɔyɛ wayie wɔ ha no no ɔnqualify ɔn saa kasa wei no first day ɔkasa a ɔbɛkae Joe Card nhyiaeɛ so wɔn nso bɛka kyɛn sɛ wɔn ne ne nhyia meeting bi anka nkyɛn sɛ ɔnkɔ declare ne support ma obi eti ɔnka sɛ ɔno mo ɔnkeka sɛ Ashanti region ɔyɛ wɔn bɛwura elections no mu no na wɔn asɛe wɔn bɛwie no na wɔn asɛe Ashanti region. Opposition deɛ wobɛkɔ a ɛmfa brass band nkɔ saa na asɛ deɛ ɔmo yɛ asɛ ɔmo de brass band ɛne pititi sansa pɛ sɛ ɔmo de kɔ opposition no ɛyɛ me nwanwa. Kwabra mi ti obi one minute. Ɔmo ahe just after sɛ NPP election no ɛbaa soɔ no yɛtena ha kaa saa asɛm wei sɛ atiefoɔ bɛka yɛ a just after their election ɛbaa soɔ Kumasi ha. Sɛ ɔmo ntwe ɔmo ho mfiri saa me support wei me taa wei akyi mu no. Wahu sɛ ɛyɛ leader and NPP as a political party no mo nim sɛ mo stronghold Wobɛte asɔfo maame tumi ka sɛ, Neɛ Bantama deɛ yɛabobɔ. Ae, yɛnhwɛ Bantama. Hwɛ Bantama. Bantama deɛ yɛabobɔ. Nti it tells you clearly sɛ Kumasi deɛ NPP party no n'afuruma, n'ahoɔden paa no ɛwɔ Kumasi. But wonim, adeɛ baako a of late ɛyɛ aha party no ne sɛ, mpanimfoɔ bi a occupy some positions bi no, wɔn wɔ trances no, yɛ a na ɛdivide party no, but wɔn nya nhunu yi. They know. Yes! Nti ɛwɔ sɛ wɔhwɛ no yie paa o. Wohu sɛ ɛyɛ adeɛ baako a nnipa bebree ka ho asɛm sɛ wontumi nyɛ sika a wɔwɔ a, nka election nka wɔnya. Nka wɔnya, biribiara kyerɛ sɛ nka wɔnya. Na biribiara kɔ ka no na nka clear sɛ wɔbɛfa aba no. Nti yɛsrɛ Tama wontumi. Yɛto aba no wie yɛ a na nka ɛwɔ sɛ ɔba fie ha na nka yɛne no di nkɔmmɔ one or two bi. Ɛne yɛte yɛ sɛ yɛse Nana Addo Dankwa Akufo Addo afrɛ no. But me mehuuiɛ no nso so no, me me kyɛ kyerɛ sɛ na ɛnyɛ Nana Addo. Na John Boadu. Uncle Jabi. Uncle Jabi. Ba nso ka kyerɛ sɛ ɛyɛ Nana Addo na ɛfrɛ woɔ. In the first place koraa no, wɔde ka deceive yɛn. Sɛ wontumi mesrɛ wo. Wɔhene ni. Ya na ɔde yɛ kɔ sunyan no. Ɛne asɛm ato. Akɔsɛ ɔbi tie o. Yo, ɔman meda ase wei yɛ tiawa. Ɔman, obiara di bi a ɛyɛ. Yɛte ha yi, sɛ woamma obi akwanya amma ɔno nso so anyɛ bi a, wonhunu deɛ ɛwɔ ne mu. Saa na NPP amanyɔkuo no akɔ akɔyɛ. Ɛɛ, wɔn a wɔdi aseɛ no a wɔn ba no, sɛ woamma obi akwanya sɛ ɔno nso nkɔ nkɔyɛ bi a, wonhunu deɛ ɛwɔ ne mu. Ebia na deɛ ɛwɔ ne mu no koraa no, wɔbɛtumi de ayɛ biribi ama amanyɔkuo no atumi apagya. Nanso mo ankasa mopɛ mo deɛ nti, sɛ ɛyɛ me ho nipa a na ɛbɛboa, Nipa asomasi na mene no ayɛ adwuma nti ɔno ara na ɛba a ɛbɛboa no nti ɛna ama amanyɔkuo no mu kyekyɛ. Yɛsrɛ Yehowa kyɛ ama wontumi. Wɔnsusu nkasa. Kasa bebrebe no ɛmfa amanyɔkuo no nkɔsi baabiara. Wɔn mma akwanya, wɔn ara na ɛka ɛyɛ, ka bi ma menka bi. Obiara nkyerɛ n'adwen. Na sɛ mekɔgyina wei akyi, mekɔgyina wei akyi, na wo koraa Oh, wobɛyɛ sɛ, koraa mpo deɛ, sɛnea ɛnyi w'anim. adwenkyerɛ deɛ bi a ɔno nso so ɔkyerɛ n'adwene de akyerɛ Dabi, sɛ wɔn leader deɛ yɛnyi ɔtaa, anim saa. ɔtaa wei akyi. Yɛnyi anim pii saa. Woyi w'anim pii a na ho yɛ ayɛ he. Ɛkɔba saa a, obiara hu w'agenda. Ebi koraa mpo na asɛm no a woreba abɛka no, na ɛnyɛ hɔ na ade refa, nanso woayi w'anim sɛ nipa asomasi na mepɛ nti, wobɛgyina hɔ a, yɛnim sɛ ɔno na abɛkasa ama no. Woreba abɛyɛ no PRO. Yɛsrɛ Ira Kyama, wontumi. Ayɛ yie. Wɔntwa so, na afei wɔnhwɛ deɛ ɛdi akyire no mu nyɛ. Alright, Yaw. Akonta, tiawa, Kyama wontumi eh, ɛden o. Ɛyɛ ɛko na ɔmo kɔ. Ɛyɛ dɛn a wobɛgyina baabi, but sɛ wanhwɛ yie a, Ne dɔm no a ɔde wɔn nam no bɛyɛ yɛ samasa wɔ n'anim na wɔakɔyɛ no samasa wɔ n'akyi. Okay. Nti wanhwɛ yie a. Ɛko no ɔmo kɔ no so ɔno na ɛde dɔm no ɛkɔ na ekuta Ashanti Region 47 constituencies, 14 constituency executives ne nyinaa, both elected ɛne appointed, na ɔde ɔmo kɔ national ɛko no akɔ akɔto aba. Wɔn ahwɛ yi a, dwɔnboadu no a wɔka no bebrebe no, yes, amasa no deɛ n'anim wɔn bɛyɛ ba wɔn kɔduru hɔ nom a, bɛyɛ no nwanwa sɛdeɛ nka ebi yɛ no wɔ Baba Yara Sports Stadium a ɔkɔtena park no so de ne nsa sum n'ano no busa sɛ, "Mepa na menie, mepa na menie." Akonta nkyɛn ba o, nkyɛn ba eti wuntumi wuntumi wɔnto no bo, wɔnto no bo, wɔntena ase. Na menim sɛ after elections no, nneɛma bebree wɔ hɔnom a so nneɛma bi a ɔyɛɛyɛ a ɛma a ɔbɛyɛ so unpopular, ɛma a nipa binom gyina sɛ daabi, ɔsɛ yɛyi ne firi hɔ na yɛde foforɔ ba no, ɛyɛ adɛ yi. I'm not seeing any change. Yie ɛdɔm na ɔde ɔmo kɔ no n'anim deɛ, sɛdeɛ na ɔkasa no, ebia menim constituency kura osi a ɔmo bɔ gye ne so, ɔmo bɔ gye ne so no, wanhwɛ yie a, n'anim hɔnom deɛ, ɔmo bɛbɔ agye ne so o. Okɔgyina adaka no mu no a wɔkɔ akɔtoɔ no sɛ ɔnti na ɔto sɛ yɛ a na wogyina hɔ bi a wobɛkyerɛ no, nti wɔnto no bo wotame deɛ ne mɛka no. Alright, medane me ho aba afɛ dwade ka na me ne yɛwura ɔsɛ agye atwetwe nkɔmmɔ. Stay with us na eti ɔno so ane so ade hunu a ɔwɔ ma NPP as he aspire to be the national chairman. We are coming, stay with us. Efiewura se de bio. Ɛ awura, hwɛ, ɔkasa yie na wontɔ plot da, wate? Nkama no ntoma ani amfa ama me so. Ɛ mmara foforɔ a aba ni, woyare one week na ho ntɔ wo a, ɛ mɛtu afiri fie ha. Ɛsiane mempɛ gone too soon bia wɔ fie ha. Enti sisi yɛyare a, yɛnyɛ deɛn? Monkɔ Grace Gift Herbal Clinic sɛ bekwata akyakya ne emu mpa ho a, yareɛ bia wobɛsɛ yɛ afiri so. Apart from Kumasi Ohwim ne Atwima Koforidua, wɔabɛbie branch kɛseɛ paa wɔ Achimota Petroleum Bungalow, Family Life School opposite hɔ a. Grace Gift Herbal Clinic a Dr Grace Boadu ɛda ano no deɛ, ɛyɛ nokorɛ, wɔabɛn paa. Awoɔ na wɔpɛ na sɛ wɔma waduro no woanhwɛ yi a, wobɛhu mmienu asɛ mmiɛnsa bom: prostate, ulcer, cancer, typhoid, stroke, diabetes ne hypertension nom nyinaa ɛyɛ ne mfikyire. Woyɛ bɛrima no a bɛrima no sua, Dr Grace Boadu no a ɛyi ato ne nsam de abibiduro asosɔ so ama emu apagya yɛ kɛse dududu na ɛduru size a wawɔ pa a na wastop no. Ɛneɛ mekɔ pagya me deɛ mu kakra. Wodi pagya, wodi pagya. Menim Grace Gift Herbal Clinic hɔ. Mo. Wɔn phone numbers yɛ 0246 518 003 anaa 0244 126 123. FDA agye edwedi nkrataa yi ato mu. Yabɔ yaba sompa nkɔmmɔ. Abusuafoɔ, mo ne me nyinaa bɛyɛ adwen sɛ ɛnyɛ nnipa nyinaa na sasɛm ha wɔ mu a wɔn wɔ akokoduro bɛtena radio so bɛka wɔn nom asɛm. Nanso asɛm no, sɛ yɛn nsa ka deɛ a, abadwafoɔ ne awɛfoɔ ntiefoɔ, yɛde anim deɛ bɛhyehyɛ adwene na obi nso ho atɔ no. Sompa nkɔmmɔ, yɛse awadeɛ biara ni wɔ asɛeɛ. Bible sɛ na ɔbarima no hu ɔbaa no, wɔse, "A, me honam mu honam nie, na me dompe mu dompe nie." Sɛ te saa deɛ a, adɛn ne ɛware wie a na yɛsi akyire? Ɔbaa ne wiem, barima ne wiem, deɛ ɛfrɛ no sɛ cheating no, yɛbɛhwɛ deɛ yɛde ba. Bible sɛ ɔbarima bɛgya n'agya hɔ, ɔde ho baakɔfam ne yere na ɔma yɛ honam korɔ. Na afei adɛn ɛne ɛwade wie a, ɔbaa ɛyɛ agyapadeɛ a ne kun nim, barima ɛyɛ agyapadeɛ a ne yere nim? Awadeɛ mu kwaseabuo ne nyinaa yɛbɛhwɛ. Sompa nkɔmmɔ, yɛdeɛ yɛse asɛm biara fa brɛ yɛn, yɛne yɛtiefoɔ ne abadwafoɔ no bɛdi ama wo. Enti hyia me, ɔhene ni ama korankye adazoa sɔfo maame premani, ɛwɔ Sompa 93.1 FM efiada wei anwummerɛ nɔnan kɔpem anwummerɛ nonsia. Yɛne yɛne ntini ne akukuru bɛtɛ yɛ a wɔnim awade sɛm mu, yɛbɛkyerɛkyerɛw na wawadeɛ no ɛbɛyɛ yie. Sompa nkɔmmɔ, yɛse awadeɛ bie ni hɔ a asɛeɛ na wawadeɛ bɛsɛe a ɛgyina wo so. Yɛde abɔ, yɛde aba. Sunyanefoɔ, atadwofoɔ, wɔ a ɛnɛ deɛ moate dɛ nnɛ deɛ mopɛ no ɛna aba mu ama mu yi. Yɛde agodie mu nsɛm, amanyɔsɛm, afisɛm, awareɛ mu nsɛm ɛne pii ɛna ɛbɔ mo akwan mu ɛwɔ Sompa 98.9 FM Sunyan. Bosome a yɛbɛsim yi ne da ɛtɔ so 4, ɛyɛ 4 July 2022, Sompa TV ɛne FM adwumayɛfoɔ a ɛwɔ Kumase nyinaa, ɔman hene Yawadu Boakye ɛna badwafoɔ, mmeranteɛ hene Yɛboa Fɛri Kɛtɛkyew, wɔno nso ne n'abadwafoɔ, yɛ a managing director Terra One Media Owura Collins Amopoku, DJ Tɔfiakwa ɛne adwumayɛfoɔ nkaeɛ nyinaa ɛgye twi ne yɛgye kyerɛ de abɛpiem wɔ Sunyan na yɛne Sompa adwumayɛfoɔ a ɛwɔ Sunyani, ɛyɛ Kwakye Asare Emmanuel, Asabii, ne adwumayɛfoɔ nkaeɛ yɛ a Owura Aboagye Boadi Yaw, ABY, da wɔn ano akɔhyia na Sompa 98.9 FM yɛabɛbia ano. Ɛno nti na yɛato nsa afrɛ nananom akyerɛnkonwa a ɛwɔ Bono, Bono East ne Ahafo mantam nyinaa. Yɛ Special Guest of Honour yɛ Madam Justina Owusu Banahene, Bono Regional Minister. Yɛse da no sampa yi a ɛbɛdwa. Wo nso bra bia yi na sompa deɛ ɛmma akatua pa. Okay, abusuafoɔ yɛma mo akwaaba. Sɛdeɛ medi kan de too mo anim no, ɛna anɔpa yi yɛwɔ yɛwura Osei Adjei wɔ yɛn nkyɛn. Na NPP foɔ ama kwan sɛ obi biara a ɔfiri sɛ ɔgyina brane na ɔno nso so bɛtumi ayɛ titenani ama wɔn ekuo no, ɔbɛtumi adan ne ho adi na wayɛ dɛn? Wabɛgyina. Yɛwura Osei Adjei firi Adwo so, wayɛ mmarahyɛbadwani wɔ hɔ mprɛnsa, meboa? Mprɛnsa. Ɔno ara nso so yɛ Deputy Foreign Affairs na ɔsan bɛyɛɛ Foreign Affairs Minister Ɔmanpanin John Agyekum Kufuor pɛn so. Ɛɛ wadi dwuma a ɛnɛ yi me ne wo kasa yi ɛyɛ Aluminium Integrated and then Development, development a wɔn ɛbɛhwɛ bauxite wɔ nyinahini nom ne bauxite ho nsɛnsɛm a ɛbɛtumi ama Ghana anya saa ɛɛ saa dwumadie no apagya na ɛde Ghana akɔ n'anim ɛfa bauxite ne aluminium ho a, ɔdi mu akotene paa, ɔyɛ Deputy CEO a ɔredi ne dwuma. Ɛho abɛhia sɛ ɔno nso gyina na mo a moyɛ Ɛsehene ne Atuahenefoɔ no, motie n'anom nsɛm na mmerɛ no so a moakae no ahunu sɛ ɛyɛ Dwoso dehyeɛ, Asante dehyeɛ, ɔno nso so gyina sɛ ɔyɛ chairman a ɔbɛboa. Yɛwura, Me mu akwaaba. Yɛ bro. Na mpom te sɛn? Nyame adaworoma. Nyame adaworoma ne ho mpaebɔ. Always fit and looking young. Saa na adeɛ no te o, Nyame Nyame ɔbɔɔ me saa, me maame ɔte ase, ɔdii bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ 94. Ei! Ah, nti me mekyea no, ɔwɔ hɔ sesei a. Wow! Aye, nti. 94 years. 94, ɔyɛ fit, ah, ɛwɔ hɔ. Okay. Yes. Deɛ na mɛma Ɛɛ waka sɛ mepɛ sɛ mebɛgyina ɛma yi wobɛka sɛ ɛɛ position ne ne mm. baabi a wode amanyɔsɛm ne amammuo koraa baabi a wakɔduro former foreign affairs former MP deɛ MPP chairman deɛ sɛ nkae bi a mm. waboro so koraa. Yo, mede wase ma mema w'atiefo akye na menka sɛ meda mo nso mo ase sɛ moafrɛ mo fidi kɛseɛ yi Moafrɛ me so sɛ me nso mmɛka m'adwene kakra. Na ansa na mɛkɔ no, eh, ɔmanhene, me maame na ɔtɔn adwene wɔ dwom, Kumasi dwom. Ansa na yɛbɛbubu na ayɛ Kumasi market foforɔ yi. Na ɛnnɛ sɛ mo a mebaeɛ a mebɛteɛ ne adeade no, eh, mete bi manka bi anyɛ. Eh, ne nyinaa boils down to sɛ leadership. Leadership. Ɛyɛ nwanwa sɛ MD no atena hɔ ma nsɛm wei aba sei. Ɛyɛ nwanwa sɛ board no nso so atena hɔ na nka wɔn reprimande anaasɛ wɔn nyi managing director no adi. Me deɛ that's what I would go for. Um, yɛde adeɛ no soa wo a na yɛgya wo. Uh, wontumi mma nkurɔfoɔ ho nkyere wɔn sɛdeɛ wɔn ho kyere wɔn no. Again nso wontumi mma electricity company foɔ nso so ho nkyere wɔn. That's right. Because ɛyi ne yɛn nyinaa yɛ aban. Aban koro yi ara sika a electricity foɔ mo antua no ɛsɛ sɛ aban kɔhwehwɛ no baabi in a form of taxes. Na yɛde ma wɔn. Nyɛ saa a, wɔn nso afidie no, wɔn bɛ break it down. Ɛbɛdum. Ɛbɛdum. Ɛno nti no, sɛ wohwɛ mu a, ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛde di agorɔ. So woahu? Saa association no a wɔn afɔm ne adeade no nyinaa no, ɛsɛ sɛ wɔn hu na wɔn te aseɛ sɛ wɔn yɛ responsible. Wo use adeɛ no, you have to pay for it. Wotua wie, obey before complain. Ɛno na ɛbɛboa ama ɔman yi atumi akɔ soro. Nti ne nyinaa boils down to leadership. Nti sɛ ɔka sɛ ɔde ba yɛ party anaasɛ amanyɔsɛm mu a, seesei no what we need is leadership. Leadership no a yɛhia no, kandifoɔ. Ɛno no nyinaa no yɛ structures no na woba abɛhwɛ. Structures no yɛ define ama wo by constitution of the party no, constitution no, nneɛma a wɔsɛ yɛnyɛ nyinaa wɔakyerɛkyerɛ mu. Sɛ wobɛyɛ leader no a, ɛsɛ sɛ ɛno na ade yɛ adwuma. Wohwɛ mu. na ade ayɛ adwuma. Yɛnhia kataso muamuaso, mɛyɛ sei, wode wo sɛ so wo bo, me ne me ne Agyeman, me mɛyɛ wo sei, ɛɛ mede rekɔ sei. No, you can't do that. Constitution no ankyerɛ saa. Yɛn party ne nsusuansoɔ kɛseɛ paa ne sɛ wobɛma obiara kwan na waka ɔno no deɛ ɔwɔ ne tiri mu biara akyerɛ wo. The basis no no, yɛn party nyɛ sika ɛna bi a sɛbe baeɛ ɛka sɛ ɛɛ sikasɛm ɛne yɛyɔ nti wo a wowɔ sika no ka bi kɛseɛ. Daabi. JB Danquah na ɔnni sika, Busia na ɔnni sika, Dombo na ɔnni sika. Wɔn nyinaa yɛ tikyafoɔ, JB nko ara na ɔyɛ sɛbe lawyer ni. So wahu? Nokorɛdie ne pɛpɛɛpɛyɔ, obi mpɛ sɛ obi bɛka obi kasaboa ahyɛ ne yam. Ɛno nti no na yɛ party baeɛ. Ɛno nti na yɛn nyinaa yɛ join party yi. Ɛno nti na sesei a Ɔdawroma Me nso manya dwene. Mebusabusa nkurɔfoɔ bebree wɔ yɛn party yi mu mpanimfoɔ no ne wɔn dwene ho deɛ party no rekorɔ no ansa na mebɛka sɛ mɛgyina because adeɛ no nyɛ me but ɛyɛ yɛn nyinaa. Sesei yɛn party no baabi ɛgyina no sɛ yɛ use structures no yɛamfa a new Kwan foforɔ so ne kwan dada no ara na yɛfa so a, adeɛ a ɛyɛ fɛ ɛbɛyɛ yɛn tan. Because sɛ wohwɛ mu a, eh, Ɔmampanin Kufuor time no, party yi yɛkyekyere no, adeɛ baako ara na ɛsɛ sɛ mema amanfoɔ nyinaa te aseɛ ne sɛ, yɛkyekyere party yi before Dankwa Busia no na meyɛ member na yɛde bɛyɛɛ NPP. Yɛde bɛyɛɛ NPP no, 1992 hɔ no na party no nya akɔnnɔ no, yɛde Rawlings fe so no, demonstration woyɛ koraa na yɛpu nsuo hyeɛ gu soɔ ne yɛboro woɔ no, ne nyinaa na medi mu bi. Nti menim sɛdeɛ party no si teɛ. Na ɛnnɛ mehwɛ deɛ party no nso ɛrekorɔ no a, ɛnyɛ party a sɛbe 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 yɛkum yɛn ho. Woka sɛ wohwɛ 92 ba na wobɛhwɛ ɛnnɛ na woka sɛ sɛdeɛ party no rekɔ nnɛ no a na wo yam hyehye wo a, deɛ na asi a ɛma wo yam hyehye wo sɛ yɛanhwɛ yie a, because woka sɛ mo se sɛ party no yɛanhwɛ yie a adeɛ fɛ bɛyɛ yɛ tan. Deɛ na esi sɛsi a? Deɛ esiɛ no ɛna me start kaeɛ no sɛ constitution a yɛde draw yɛ a yɛde kyekyere party no Seesei ara no, ɛm sɛ yɛrekɔ off kakra kakra. Ɛkwan a yɛde ato hɔ sɛ yɛnyɛ no, nneɛma a woyɛ leader a, even woyɛ leader koraa wɔ constituency a, woyɛ constituency leadership no, ɛno mpo koraa no, constitution no wɔ nneɛma bi a, excuse me, nneɛma bi a ɛsɛ sɛ woyɛ, ɛne nneɛma bi a ɛnsɛ sɛ woyɛ. So, seesei, ɛɛ, deɛ mekaa no no, 92 no, Ayi Da Rocha time na ɔyɛ chairman eh, ayi ɔfɛ sɛ Agyete you know Ala Agyete ɛne ni Odoe nom ɛne Odoe size ɛna ɔfrɛ sɛ um, Haruna Seku eh, Mark Manu. Mark Manu sana waba Jake Obi Cheblamte nom time no party no deɛ yɛɛ no ne sɛ yɛtɔn party no ma party yɛ akɔnnɔ ɛma obiara ani gyee ho. Ansa na Ghanafoɔ de ayi no hyɛ yɛ yɛ wɔfrɛ no sɛ amammuo no hyɛ yɛn nsa. 2000 ansa na yɛbɛkɔ parliament no saa time no na eh, na eh, menyɛ sorry me ma me nkɔrɛte baako na meyɛ Adwusu Dwabin MP. Adwusu Dwabin ɛnɛ ne akyɛm nokorɛ nokorɛ. Ɛkɔɔyɛ no na yɛ nipa 62 pɛ 62 Na NDC yɛ bɛyɛ 133, CPP because of Great Alliance ɛna ɛbɛkaa ho na yɛyɛ 66. Yɛtumi ne NDC foɔ de fee so, yɛtumi yɛ adwumaden, saa time no MDC foɔ wɔn na ɛkura sika, NDC foɔ wɔn na ɛkura security, NDC foɔ wɔn na ɛkura electoral commissioner, NDC foɔ na ɛkura biribiara nso so no the way a NDC, NPP foɔ yɛ kɔn yɛ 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 asetena mu ne yɛ abrabɔ mu Ɛde hope ɛde maa Ghanafoɔ. Ɛno nti na Ghanafoɔ to aba maa yɛn. 2000. President Kufuor baeɛ, wanyɛ ɛyi, ɔyere ne ho yɛ adwumaden ɛma yɛn nyinaa de ahokeka ɛbɔɔ no, ɛsɔɔ no mu ɛyɛe. Saa time no party no ne ngyinasoɔ nyinaa no ɛne grassroots. Eti grassroots foɔ no wɔn te deɛ yɛɛyɛ no ase. Eti wɔn support yɛn ne yɛato aba no de ama yɛn at the grassroots level. Ɛnyɛ regional level na yɛto aba. Ɛnyɛ national level na yɛto aba. Ne nyinaa yɛ grassroots. Na wohunu sɛ nnɛ ayɛ sɛ abutu. Ɛnnɛ grassroots no wɔn te hɔ no ayɛ sɛ ayi electoral machine. Mfie nan so a ne general secretary ne yɛatwerɛ letter brɛ wɔn sɛ monkɔ prepare na monto aba ma monto aba for police station foɔ. Ɛno yɛkɔ a na ayi paper no hyehyɛ obi bɔtɔm yɛse monkɔ online. Obi a ɔte akuraase a ɔte dɛ ɔyɛ n'ayi bi no online deɛ ɔno deɛ ɔbɛyɛ dɛ watumi akɔ online. Saa na ɔkaa sɛ ɔto aba maa yɛn sɛ yɛmmra mmɛyɔ. Ɛno na moakɔto na moakɔto ayi ɔfɛ sɛ constituency. Moto constituency wie a na mo aprepare sɛ mobɛto regional. Moto regional wie a yɛse monkɔ forward na monkɔto national. Moto national wie a na afei yɛse mo bi mmɛka ho frankatuni monkɔyi no. na wɔn akɔyi no, na afei yɛsɛ MP no nso so monsan mfa nkɔ kɔyi no, na wɔn akɔyi no, wɔn yi wie a na yɛato machine no mu na yɛapia kɔ so, gye sɛ 4 years. That's the treatment a ɛwɔ grassroots. Party no wɔn ni say in any form biara. Gye sɛ abatoɔ. Gye sɛ abatoɔ. To wɔn abɛyɛ election machines. Ahaa, me me deɛ no no, mesi tumi no abatoɔ no yɛwini no wɔ polling station anaasɛ yɛwini no wɔ that level, grassroots level. Ɛhɔ na wɔn yɛ adwumaden. Ɛnso so yɛnim wɔnom. Tumi no bɛhwɛ na wɔ regional level. Na regional na ɛyɛ sei, wɔn na determine sei ne ade ade na afei na regional nso so sɛbi na ne ti mu ayɛ kakrakaa. Wɔnhwɛ wɔn adwuma a wɔn pɛ a wɔn nyɛ bi nyɔ. Contractor bi koraa na ɔbɛyɛ kwan a wɔn ni sei. Adeɛ no nso so no wɔn yɛ ɛsi engage wɔnom because wɔn yɛ ba bɛ stakeholders, major stakeholders. Yɛhunu wɔnom party chairman onim hwee na wahunu hwee. Wobɛhwɛ no na yɛde ama obi, obi koraa no a na yɛde ama party ni bi mpo koraa o, wɔnyɛ kwan no. Na wɔn na yɛrebɔ wɔn tiri so. Manante mu, makɔ sirem, maba fam ha, makɔ ayi ɔfrɛ sɛ eh, New Adubiase nom ne ɛbɛnkɔ New Adubiase, makɔ ayi ɔfrɛ sɛ eh, Manso, Adubia nom ne ade ade Kɔhwɛ kwan kɔhwɛ a. kwan a wobisa mu a sɛ oh yɛde ma contractor wei ɔwɔ he na contractor no obi anyɛ yi abere a major stakeholders ɛsɛ sɛ nka wɔn hunu sɛ yɛde ama so bɛsi sɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛ hold no accountable. Adɛn, deɛ bɛn na ɛbaeɛ? Ghanafoɔ yɛmpɛ sɛ yɛbɛ hold yɛ yɛselves so ho. Na election kɔduru hɔ a, na wakɔ akɔ akɔfrɛ no sɛ kɔ na ɛkɔyɛ campaign na afei ma yɛn. Nti ɔma yɛn no deɛ meka sɛ adeɛ yɛahwɛ no yie na yɛ address fam hɔ no a, adeɛ yɛ fɛ bɛyɛ tan. Abɔ no nwɔtwe apa homit dunum ɛwɔ Sompa 93.1 live on television. We are live on Facebook. That is Sompa 93.1 and also on YouTube Sompa TV. Just subscribe and also share for others. Honorable yɛnhwɛ adeɛ. Sisi a mabɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a wotie a ebi mo se party ne aban, party na ɛwɔ aban. Na ebi nso se sɛ party bɛtumi agyina brane a ɛduru bi a ɛwɔ sɛ party no tumi te ne ho firi aban mu na structures a wokan ɛtumi yɛ adwuma. How do you do it? Sɛ kwanya aba sɛ wobɛyɛ panin sɛ wo na woyɛ titenani a, ɛbɛyɛ dɛn na partyfoɔ ahu sɛ ɔmo yɛ ɔmo adwuma? Aban yɛafa no wɔ aban adwuma mu, ɔyɛ adwuma, nanso so deɛ ɔwɔ aban position a yɛama no CEO no, he is also a contributing factor when it comes to maybe funds anaasɛ contribution in other form a ɛbɛma party no so agyina. Mpɛn pii no yɛ akɔyɛ sɛ aban gyina sei, party gyina sei, CEOs ne managing directors sɛ yɛde sika kɔma party, party foɔ nso sɛ sika mma, na ɛno nso so akɔyɛ asɛm kɛseɛ ɛda hɔ. Ɛmi dɛ sɛ ɔbisam saa question wei. Ɛyɛ nokorɛ paa, aban ɛna ɛwo, sorry, party na ɛwo aban. Ɛso na deɛ wohunu ne sɛ party no gyina ha ɛna aban nso so gyina ha. Ɛnyɛ correct, ɛnyɛ right. Because sɛbi wowo wo ba na ahwɛ no school na onyini na ɔware na ɔkɔtena bungalow na ɔne ne yere ɛte hɔ na wo papa no wanhwɛ no a, by all means no amanfoɔ bɛbisa sɛ pa akwadaa wei either sɛ wɔyɛ ɔnyɛ nipa papa, ɔyɛ kɔhwini, kɔhwini sɛ ɔpapa a wawo wɔ wo maame a wawo wɔ na ɔte baabi na ɔte bungalow na na ɔyere. Asante amammerɛ ɛnsi da, ɛnyɛ bibi, ɛnyɛ yie nso so da. Adɛn nti na party no wɔn na wɔayɛ adwumaden, grassroots no ne asɛm fifire ɛna wɔn atɔn wɔ ama Ghanafoɔ ɛso hunu kwan a wɔn bɛtumi a party bɛtumi afa soɔ na wɔatumi ama party Ghana ayɛ yie. Yɛato ama wo a, it doesn't mean sɛ wo ne ne ntɛm no ɛsɛ sɛ mframa fa ntɛm. Because sɛ wɔn nni hɔ a, wonni hɔ. CEO korɔ no, wonni hɔ. Because CEO no a yɛafa wɔ no, nyɛ sɛbesɛbe wo nko ara na wonim eyi a wɔ ha because sɛ woyɛ NPP ni nti na yɛfaa wɔ. Ɛno nti no, ɛnsɛ sɛ party no deɛ woka biribi kyerɛ obi sɛ me deɛ yɛde me baa ha sɛ mɛyɛ adwuma nti meba abɛyɛ adwuma nti menim obiara. Woyɛ saa a, ɛnyɛ. Ɛmma nipa korɔ no nso so nnya ahoɔden na ɔntena ne kurom na ɔno no ɔɔkɔ ayie, ɔɔfa ha, ɔɔsi ha na da biara no nkurɔfoɔ no ba ne ho first ansa na wɔn aba soɔ na wɔn nso so wɔnya biribi. Ɛnyɛ ne saa. Ɛfiri sɛ wɔn wɔyɛ Ghanani, partyfoɔ deɛ Ghanafoɔ. Ɛno nti sɛ biribi ba na sɛ ɔdeserve a, twe w'ani kɔhwɛ hɔ because ɛhɔ na wo no ɛyɛ wo ahoɔden. Sɛ woka sɛ daabi a, wɔsi yoo because dua bi asi hɔ na sɛ ne nhini no, sɛ wotwitwatwitwa ne nhini no a, dua no bɛbu. Ɛsɛ sɛ woma ne nhini no, woma no fertilizer anaasɛ woma no biribi sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛgyina. Partyfoɔ no ne soro hɔ no, ka party mpanimfoɔ ne dua no ne hahan. Government nso so yɛ dua no hahan. Sɛ dua hahan no tete gu fam, tete gu fam, tete gu fam a, yareɛ bi aba fam hɔ. Sɛ woanhwɛ no yie a, dua no nyinaa bɛbu na party no nni hɔ. Ɛno nti no deɛ mekyerɛ ne sɛ, sɛ me, Nyame yɛ m'adom na si ahene a wɔretie bi nnɛ, wɔto aba no ma me a, ɛsɛ sɛ party no ne government no, ɛnsɛ sɛ mframa fa mu because wo na wowɔ wo ba. Wo ba ne wo ɛsɛ sɛ monya nkabɔmu kɛseɛ. Deɛ ɛtɔ soɔ nso no, yɛ party no, ɛnsɛ sɛ yɛtena hɔ na yɛka sɛ bi a sɛbi obi nto no bɔtɔ mfa mmra mmɛboa bankorankora. Na mmom yɛn as membership no, nti meba, Nyame boa me na meba a, first yɛbɛ introduce ɛyi party register. Party register obi a ɔto abɛ, obi a ɔtua sika biara, ntua dues biara no, ɛsɛ sɛ yɛma no kwan na ɔnso so kyerɛ n'adwene, ɔto aba. Delegate system no ɛmmoa yɛn. Delegate ɛmmoa yɛn. Ɛno de ntɔkwa bebree ba. Mebaeɛ a na mote hɔ a moka mu. Woyɛ right. Because delegate no ɔno ɔkɔ a sɛbi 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 ɔkɔhwɛ ɔno ara ne ho na ɔde kɔto aba no o. Nyɛ sɛ ɔrepresente mo. Eti ɔtie mo mo views. Eti ɔbɛkɔ no sɛbi na ne bɔtɔ mu ayɛ ma na wabɛtena hɔ na wato aba ama aba no a ɔkɔ akɔtoɔ no sɛbi wato akyea no. So no, eti no ɛsɛ sɛ yɛnya register na obiara tua ne dues. Yɛn nyinaa tua dues a, yɛn nyinaa must have the responsibility. Saa wei no ɛkɔ akɔyɛ te sɛ ɛbɛyɛ eh, members with good standing. Members with good standing. A otua ne dues ne ade nti abatoɔ du a. Du a. Woyɛ polling station executive o, hwan o, ɔno nso so wɔ ɛse. Ɔwɔ se. Obetumi ato aba no bi. Ɔto aba no a elective polling station executives. Okay. So ɔho, ɔno na ɛbɛto aba no ayi polling station executives, obi atu bi. Ɛnyɛ sɛ bi a few people bi na ɛkɔ akɔtoɔ. Na panin bi atua sika ama wɔn na. Na panin bi akɔtua sika ama wɔn, no. Obiara nkɔkyerɛ n'adwene because mo adwene a mobɛkyerɛ no, ɛno na yɛbɛhunu Ghanafoɔ nyinaa adwene na yɛde ato aba. Abatoɔ a yɛkɔ akɔtoɔ no, NPP foɔ, ɛyɛ yɛwɔ mu akuo mmiɛnsa. Yɛwɔ NPP foɔ, yɛwɔ NDC foɔ, ɛna yɛwɔ don't know foɔ. NPP foɔ yɛ bɛyɛ maximum 40 percent ɛna yɛnya. Dubu ahen time yɛ start 37% ɛna yɛkɔ about 40% bi ɛna yɛ dɛ wopɔ wo mpo NPP ni de de wɔ yɛde ɛdɔɔso kyɛ ɛdɔɔso kyɛ NDC foɔ. NDC foɔ wɔ bɛɛ 32, 35%. Eti sɛ ɔfa no 35 koraa na afa NPP 40% a, woka bɔ mu a ɛyɛ 75%. Aka 25. Aka 25. 25 no na wɔn sɛbe ɔsɔre anɔpa a ɔkɔ ne dwom, ɔkɔ n'asɔre, wobisa no MP bi din koraa a ɔnim. Weinom no de asi ahenefoɔ no a ɛsɛ sɛ yɛma party yi akɔnnɔ. Na wɔn ani agye ho. Na wɔn ani agye ho na wɔn aba na wɔn de wɔn de abɛka yɛ deɛ ho na yɛde awini. Yɛn nko ara yɛka sɛ yɛnkɔto aba a ɔkyena yɛto a yɛn nko ara yɛntumi nwini 50 plus 1 a constitution sɛ yɛnyɛ no. Ɛno nti no deɛ ɛsɛ yɛyɛ no sɛ ɛsɛ sɛ yɛma party yi akɔnnɔ. Yɛma didasoɔ ba party no mu. Ɛno na obi reto aba a wahwɛ ho na waka sɛ ɔmkɔ akɔto aba. Na nyɛ sɛ bi a Yɛn NPP foɔ nko ara wobɔ dawuro na yɛn nyinaa yɛyɛ ɔfrɛ sɛ rally ne yɛkɔ ne yɛba a, no yɛnnya aba no. Gye sɛ yɛma party no yɛ akɔnnɔ ma obi a ɔte nkyɛn no nso bɛyɛ yie. Enti me deɛ Nyame boa na sɛ ɔyɛ m'adom na mekɔ a, saa nneɛma yi, grass roots, ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛtumi identify wɔn a sɛbe wɔn nni party biara mu no? Grass roots no na ɛbɛhu no, nyɛ national chairman. Because sɛ woma research no yɛ good wɔ fam hɔ no a, ɛbɛtumi identify fie biara mu, wei yɛ NPP foɔ, wei yɛ NDC foɔ, weinom deɛ yɛnnim baabi a wɔn wɔ, wɔn ne nnipa ɛsɛ sɛ yɛkɔ. Na NPP foɔ no, foot soldiers no kɔ hɔ kɔtwe wɔn firi hɔ de bɛka yɛyɛ ho. Na yɛtumi awɔ ani anya 50 plus one. Yɛnya 50 plus one a, ɛhɔ na ne yɛkɔdi nkunim. But seesei a gyinabea yɛgyina mu no, ɔhene, Ɛyɛ adeɛ bi a ɛte sɛ deɛ woredware nsuo, woakɔduru mfimfini. Wohwɛ w'akyiri a, ɛkwan no wa, wohwɛ w'anim a, ɛkwan no wa. Deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ara sɛ woka wo sisi so na wo change wo style no a wode redwareɛ no na ayɛ no kakra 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 na ɛkɔduru konkɔn so. Seesei programs a yɛayɛ as aban no, ɛyɛ very good. Ɛno na ɛpo, ɛno yɛ adeɛ a ɛpromote ɛɛ wɔfrɛ no sɛ the, the, the building of a nationhood. Ɛno na ɛ promote ama Ghana ayɛ yie. Ɛnyɛ election purposes na yɛde yɛ yie. Ghana term biara no politics no yɛ too much. Woanhwɛ a woanhwɛ no yie a wobɛ build for the next election. Wo build nation no. 2008 deɛ ti yɛ lose yɛ no ebi no no ne yɛ build the nation but yɛ werɛ firi sɛ Ghanafoɔ nso no wɔn pɛ building to the campaign. Mistake kakra a yɛyɛɛ na Ghanafoɔ punish yɛn 2008 wɔn punish yɛn nyɛ sɛ yɛanyɛ adwuma yɛyɛ adwuma papapapapa wote fie yɛse bra bɛgye facility na fa kɔ na fa kɔ yɛ bosea gas gas yɛde toa wo fie yɛde toa wo fie banks biebie bibia yɛyi so ɛma kɔ tumi nya sika di wɔn dwa ankorankoro dwa because Ghana ha no yɛnyɛ obi a Sɛbi sɛbi o, yɛ rely on aban bebree, ankorankoro na ɛyɛ wɔn adwuma, especially Asanteman mu ha. Ɛnɛ deɛ ɛyɛ asesa, ɛnɛ deɛ ɛyɛ ayɛ sɛ obiara ɛda aban. So ɔhu do, kane no ɔnya ne sika kakra na ɔyɛ n'adwuma, ɔkɔyɛ ne kookoo na wakɔ dɔ, ɔkɔ dɔ wie na ɔba a na waba Bantama na wabɛsi ne dan na ɔte hɔ, aban ɔgyegye ne taxes ano ano na ɔnye no ɔnkɔ ne baabi, ɔmpɛ sɛ ɔbɛ aban bɛ rane no. But ɛnɛ yi deɛ nneɛma no resesa. Yɛsesa nso a, na political party no nso anaasɛ NPP yɛ kuo no, ɛsɛ sɛ yɛnya mpanimfoɔ a wɔn te nsesa no a ɛsɛ sɛ ɛba. Dynamics no. Dynamics no. Ɛsɛ sɛ change no ba. Sɛ change wɔ hɔ yi ɛreba na sɛ wo resist no bebree a, ɛbɛbu wo ahwe fam. Ɛte sɛ force. But change yi ba a, na nso wo prepare wo ho to change. So NPP deɛ yɛduro no, yɛntumi mfa saa awia dada no ara nsa nkɔ forward. na yɛredware, yɛduru mfimfini de sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi adware a yɛbɛduru kokoɔ soɔ no, gye sɛ yɛasesa nneɛma bi, yɛnya ahoɔden bi sɛdeɛ yɛsi dware no no yɛde akɔ because yɛanyɛ ne saa a yɛaha Ghanafoɔ. Hmm. Because policies no a ɛnan no a Akufo-Addo aban de aba no, ɛnyɛ adeɛ a mfie nan ne yɛhunu sɛ aba so awie. Free education yɛde bɛyi, ɔman biara pɛ sɛ yɛyie a Wohia free education. Wohia educated population no, ɛsɛ sɛ ɛyɛ kakrakaa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bɛkɔ wɔn ano wɔn ano. Wopɛ sɛ ɔsɔlve unemployment a, ɛsɛ sɛ wonya education no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa asua adeɛ a, na ebinom afa ha, ebinom ayɛ ayifoɔ, carpenterfoɔ, ebi akɔyɛ masonfoɔ, ebi akɔyɛ lɔyafoɔ, ebi akɔyɛ asɔfoɔ. Sɛ yɛnya educated pool no nso a, wobɛhu sɛ deɛ ɛsi teɛ no, na kyerɛ sɛ ɛkɔyɛ biribi basaa. Ɛyɛ good program. Planting for food and jobs ɛyɛ good program ɛno ne food security sisi a Russia ne Ukraine ntɔkwa ɛbaa yi ɛ yɛn yɛdi paanoo paa kuro mu a ɛyi fɔ kuro mu a yɛdi paanoo paa sisi ayɛ war kɛseɛ paa ɛyi fɔ Egypt foɔ nom ne ɛhɛ Lebanese foɔ ne ade ade no wɔn pɛ paanoo wɔn di paanoo no sisi ɛyɛ ɛkɔm kɛseɛ na ɛbɛba again no yɛ ha sɛ planting for food and jobs anyɛ bie koraa no Transportation ama aduane boɔ no ayɛ den but aduane deɛ ebi wɔ hɔ. Yɛsi abae foforɔ bae mono koraa ɛba. Aba hɛn eti good program a ɛbɛboa nation yi. Afei nso moving forward no nso no industrialization which is one district one factory no ɛyɛ good ɛno na ɛbɛma unemployment no aba fam. So sɛ yɛkyerɛkyerɛ amanfoɔ mu yie again no the government and the party no ɛ ɛ ɛ ɛmu na gap no a na meka sɛ ɛnsɛ sɛ yɛyi no. Ɛsɛ sɛ ayifoɔ, partyfoɔ no nya nteaseɛ at the local level, nya nteaseɛ sɛ ayi ɔfrɛ sɛ one district one factory no koraa ɛne dɛn. Deɛ ɛka yɛ simple. Kuro bi wɔ hɔ a wonam hɔ atumi hu sɛ adwuma bi wɔ hɔ a wɔyɔ. Ɛso sɛbe bosea a wɔbɛnya de ayɔ ɛne sɛ yɛ create adeɛ no ama wɔn no. Mema example te sɛ Mfensi. Wokɔ Mfensi a wobɛhu sɛ blocks yi, bricks, burnt bricks no bebree ɛna wɔ hɔ. So I wonder sɛ adɛn nti na government no ɛncreate opportunity ma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa skills no ɛwɔ kurom hɔ no akwadaa koraa nim yɔ. Me kurom bɔ nwerɛ kente. Why don't do we not create a, a, a avenue ma wɔnom? Ghana government fa pen ne paper na ɔka sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ school bi a yɛresie bi a yɛnyi so burnt bricks a ka ho sɛ sika dodoɔ a ɛbɛba kuro no so. Adwuma dodoɔ a ɛbɛba hɔ. Why can we not do it? Why can we not do it? Adɛn nti na yɛnyɔ? What, what does it take? Burnt bricks yɛ ho asɛm yi, hospitals ɛwɔ Ghana nyinaa mom yɛntwa ho nhyia, schools ɛwɔ Ghana nyinaa mom yɛntwa ho nhyia for security reasons because ɛyi no ɛguro eti saa terrorists ne wɔn a ɛwɔ kurom a yɛnyɛ papa no nyinaa we have to start ɛsi adwene ho now. School biara yɛn fɛnse, school biara yɛn employ security person na ɔntena ho. Because ato America nɛ o. Bɛtumi ato. Bɛtumi ato Ghana. Wei nyinaa ne adesuadeɛ ne nneɛma a mahunu no wɔ mekɔyɛɛ foreign minister no, meyɛɛ party yi member no, yɛkyekyere party yi nyinaa na mehwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛkorɔ now no, ɛyɛ agye nsam. Yɛanhwɛ no yie a, Ghanafoɔ bɛ. Adeɛ baako a ɛwɔ mo party mu a mpɛn pii wɔn a the connoisseurs of politics aka sɛ Most often than not, government in power does not lose elections but they cede it for the opposition. NPP from national, wobɛhu ara sɛ yɛrekɔto aba na MP yɛse wei deɛ ɔyɛ chairman nipa, president sɛ ɔpɛ wei, ɛti wobɛhu sɛ imposition of candidates 2020 a ɛdi ɛdi mu nya paa ɛkɔ wie aseɛ 169 members you lost almost about 32 seats to 137 headquarters dodoɔ no ade soboɔ bɔ wɔn sɛ wɔn kɔ imposi na Mpanimfoɔ bi nso akɔ akɔfa adwene sɛ sesia yi deɛ eh, yɛn protect certain MPs. Woayɛ mmarahyɛbadwani dɛ nti ɛba abatoɔ yi a wonim. Wobɛyɛ titenani a, deɛ na wobɛyɛ afa saa deɛ no a ɛredi mo nya. Ɛdi mo nya mprɛ bebree but it looks as if sɛ monsua anaa monya asuahunu biara wɔ mu. Meda ase paa Ɔmanhene. M sɛ asɛm a mekaeɛ no nyinaa ne tɔfa no abɔ no no. One, Sɛ Nyame boa na mebɛyɛ chairman a, yɛde power no bɛkɔ grass roots. Kɔ a yɛde bɛkɔ hɔ no, grass roots foɔ no na ɛsɛ sɛ wɔn tumi ka sɛ MP wei ne yɛpɛ no. The grass roots o. Ɛnyɛ sɛ bi a delegate bi na yɛakɔteɛ ɛna wɔn kɔ akɔhyɛ baabi na wɔn akɔka sɛ wei deɛ pɛ no. Obi a watwerɛ wo din, wa register din biara no, ɔwɔ the right sɛ ɔbɛka sɛ MP wei ɛna yɛ feel sɛ yɛde no kɔ a ɛbɛyɛ yie. Ɛnyɛ small group of people okay. ɛsɛ sɛ wɔn yɛ. Eti power no yɛde bɛma grassroots. MP foɔ no de bɛ sorry ɛyi ɔfɛ sɛ constituency na anaasɛ grassroots no constituency ɛyɛ bɔ sɛn yɛ power na ɛwɔ constituency no ɛsɛ sɛ yɛde ma wɔn back. President wonni ɛyi sɛ ɔbɛtumi aka sɛ party no wei na mpɛ sɛ ɔbɛgyina ha na wei na monto aba mfama no. No, constitution no nkyerɛ saa. Constitution no se mfie nan biara no yɛmfrɛ amanfoɔ no a ɛwɔ fam hɔ no na yɛmmisa wɔn sɛ MP wei anaasɛ papa wei mopɛ no sɛ ɔnkɔ forward anaa? Saa na constitution no ka. Nti ɛsɛ sɛ yɛde constitution yɛ adwuma. Ɛnsɛ sɛ obi impose obi on anybody. Woyɛ saa no a, wokum party no sunsum. Because nipa no a ɔmbɛyɛ adwuma ma nipa korɔ no, ɔno ɔse wei na yɛpɛ, wo nso wose wei na me nso mɛtumi ne no ayɛ adwuma. Constitution no ɛnni baabiara sɛ president appoints MP. It's the people no a ɛwɔ fam hɔ no na ɛsɛ sɛ yɛyɛ MP. President wɔ appoint minister. Minister no koraa no, ne papa mu a, again no, party ɛna government no, they should work hand in hand. the party should have a say. Because yɛn na yɛnim nipa korɔ no a ɔwɔ hɔ no. Constituency foɔ na nim nipa korɔ no. Eti sɛ yɛ appointi MP anaa sorry yɛ appointi ɛyi a DC anaasɛ ɛyi a, wɔn na wɔn nim no. Minister mpo koraa minister koraa no, ɛsɛ sɛ yɛkɔ fam. The party chairman, the party executive must work with the president sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa adwene bɛkɔ hɔ because imagine sɛ president no a yɛato aba ma no no ɔte hɔ no, ɔte hɔ for us. Ɛna yɛn nso so no nso a ɛwɔ hɔ no a yɛto aba no nso so no, yɛte hɔ ma president. Ɛyi biara mfɛ ntɛm o. So ahunu? Ɛno nti no, wɔn a ɛwɔ fam no anaasɛ grassroots foɔ no koraa will have a say sɛ papa wei deɛ a wode no ba no, ɔyɛ yɛn party member, yɛnni no, ɔboa yɛn, nti woka sɛ wobɛma no ministerial ayi a, ɛkwan wɔ mu. Ɛhɛn, ɛno bɛtumi aboa ama confidence no a wode abɛbusa wɔn no, wɔn nso bɛ feel sɛ wɔn ka party no ho. Nti sɛ wɔn yɛ adwumaden, sɛ minister no yɛ mistake baabi koraa no yɛ yie a, they will defend the minister. But baabi fa baabi wɔ hɔ a deɛ ɛbɛ appointing no no they don't even know him. Ne sɛ bia the whole Ghana o. Ɔsɛ ofiri baabi. Ofiri baabi. Na ɔmo ɔmo Baabi koraa foɔ nhyɛ na dɛ ɔmo ne nim no. no. Yes they should know him. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛnya akokoɔduro ayɛ adwumaden de aboa ama policy bi a ɔde bɛba no ɛbɛtumi asɔ mu. So ɔho no, ɛno nso so yɛ factor a ɛsɛ sɛ eh, Nyame boa na eh, ɔde ɔyɛ m'adom na ɔde me kɔsi hɔ a, saa na ɛsɛ sɛ yɛ. Ɛsɛ sɛ you must be working with the people, ɛnyɛ chairman a wote soro hɔ na wafrɛ wo ho chairman na di eh, woyɛ chairman o chairman na anam hɔ. That is not the point that we are looking for. Yɛpɛ chairman a Ɔwɔ people's trust, people's confidence. Ɔno na obetumi abɔ ne nsa ano aka sɛ, ei, yaanom, monsɔre, yɛrekɔyɛ adwuma o, yɛrekɔyɛ. Ɛnyɛ chairman o, chairman. Ɛnyɛ chairman o, chairman ne ade ade no a ɛyɛ no. Chairman anaasɛ even the president koraa no, you are, kyerɛ sɛ you are elected to serve the people. Tina Kajeti adeɛ a woka yi na meka sɛ saa ɛyi managing director no wɔ hɔ no, they should sack him. No matter what, they should sack him. Bring a new face na ka kyerɛ no sɛ adeɛ no nyɛ sɛ bi electricity a wɔtua no ha nko ara na bra bɛtena ha na hwɛ wɔn asetena mu but innovate fa nneɛma foforɔ bi bra ɛbɛtumi aboa adwadifoɔ no ama wɔn nneɛma ayɛ akɔ fam. Yes, that's all. Na sɛ wɔbɛba na wɔn ho bɛkyere wɔn a wɔn antua a, yes wɔn they are at fault, they should pay. Meter no nso wɔn pɛ na sɛ wɔn nyɛ bi a, come out of the box. Ɛnnɛ elect ɛyi of sɛ technology adaworoma, wobɛtumi atena hɔ asɛte up something a every shop biara wɔ mu a wɔn bɛtumi wobɛtumi adetermine how much the consumption is. One meter koraa no a, just a simple computer bɛtumi ayɔ. So begin to think about it na board no nso momma wɔn kwan na wɔn nkɔtɔ saa machine no mfa mmɛsi hɔ na wɔn determine na ɛnyɛ fair, equitable. Because me nkɔfa ɛyi ɔfɛ sɛ deep freezer baako na me nkɔyɛ na me nkɔtua 60,000 na obi nso so nyɛ yi na obi nso koraa deɛ wɔntua hwee just because sɛ Ɔka board no ho. That is wrong. Mm. Mm. Ɛnkyɛ biara yɛde yɛn nkɔmmɔdie no bɛwe na maame mmusa wei breaking the eight. Mm. Ɛnyɛ yɛsi yɛn mfa no ntuhunu mmɔ baasere dɔn. Ɛnyɛ kasa kɛkɛ. Yes. Aban no ɛyɛ deɛ ɔbɛtumi. Mm. Ɛɛ wei ayi ne ti wei ayi ne ti me na mɛtumi abreaki eight I can do it. But partyfoɔ no wokɔ ɔporɔ no wo ne wɔn di nkɔmɔ a ayamhyehyeɛ ni wɔn mu with that slogan breaking the eight wɔn fi sɛ aban no ayɛ adwuma a ɛbɛtumi ama no breaking eight no. First question a mebusa wɔn no no sɛ sɛsei ara no yɛse breaking the eight ɛno ne party yɛn Adesuadehu anaa adeɛ a ɛda ani soɔ. Adesuadehu adeɛ ani soɔ you shouldn't depart from that good policy ɔde ama yɛn nti ɛsɛ sɛ it's up to us na ɛsɛ sɛ yɛ worki na yɛ succeed in that ɛyɛ. Deɛ a ɔma no yie ne sɛ. Ɛneɛ first of all ɛna meka yi mebusa wɔnom a Wɔn yam tumi hye wɔn. Obiara ka sɛ, Ɛ, ɛbɛyɛ den. Obi koraa deɛ, ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ, Ɛ, mom yɛnhwɛ nneɛma bi yie. So okay, yɛda mo ase sɛ moka weinom nyinaa. Mom yɛnhwɛ deɛ ntira a mofii sɛ ɛnyɛ yie no a. Then, nsɛm a wɔka no nyinaa no yɛ internal structure. Ɛno na ɛyɛ weak. And it is true. Ɛnyɛ abɔntene. Ɛnyɛ abɔntene. Abaa no deɛ na meka sɛ four programs a abaa no de aba no ɛyɛ good. We must educate people. We must have jobs which is ɛyi uh, offense sɛ one district one factory. We must have uh, food security. Planting for food and jobs. Food and jobs. Ɛna afei so one village one dam wɔde kɔ sire mu no ɛbɛboa wɔn because nsuo tu yɛ hɔ yɛ green wia bɔ a patataa ɛno nti sɛ yɛtumi collect nsuo no ma wɔn na wɔn de continue a ɛka esire mu nko ara bɛtumi afidi the whole Ghana mea export so asase no da hɔ ɛnso so kɔm deɛ so ɔne mekyerɛ no all these flagship programs abaa no yɛ no ɛyɛ good but when it comes to the internal no a yɛn ara yɛ structures no nneɛma bi a yɛyɛ mebaa yɛ wɔn aka nsɛm bebree ɛfa binom ho a bi a wɔn because as a regional chairman no I don't agree sɛ wobɛdi obi akyi because you have to be neutral let the people decide so wopɛ n'asɛm wo ne w'adamfo no no yɛn nyinaa obiara pɛ n'asɛm but you ɛte sɛ electoral commissioner you vote but you don't declare baabi a bɛtu a wabakɔ so ɛti sɛ woyɛ ayi a wo no don't wokɔ yi w'anim saa no a yi w'anim saa ɛno nti no ɛyɛ nneɛma bi a Nketenkete a, sɛdeɛ woreka no, obi wɔ hɔ a ɔpɛ w'asɛm paa, ɔbɛto ama nipa korɔ no. Obi wɔ hɔ nso a ɔmpɛ w'asɛm, ɔnto ma no. Ne kyerɛ sɛ woakɔ so nipa korɔ no. The best thing, let the people decide na wɔato baabi. Wɔn de ba a, na afei ayɛ yi. Da biara mekɔ baabi a meka kyerɛ wɔn sɛ, mpanimfoɔ, sɛ yɛanhwɛ yie na sɛ yɛambuilde party wei, na yɛkɔdidi panin wei akyi, Wei si di wei akyi, wei si di wei, ɛno na destroy yɛ no. So mɔmɔ yɛ sɛ si yɛ a mɔmɔ yɛ adwene nyinaa nkɔ sɛ yɛ build yɛ party. Deɛ eduru hɔ yɛbɛyi no no nipa dodoɔ bɛyi no no ɛno na ne nyame ayi no. Ne yɛdi n'akyi yɛde bow tie bɔ ne kɔn mu yɛtɔn no a wafi yɛne yɛ korɔ no. So na sɛ si yɛ ade kɔ gyina sɛ mimi wɔ wei akyi mi nso mu wɔ wei akyi da. By all means NPP fo adeɛ baako a ɛwɔ NPP mu a ɛyɛ hu no no NPP ni ne NPP ni wei gyina ha na wei gyina ha a wɔn nkasa o. Dabi dabi dabi. They, they don't see eye to eye. Nipa korɔ no nso a wɔn di n'akyi no nso ɔba abɛyɛ leader no so nyɛ wini a wɔn ayɛ against ne nyinaa whether you are competent or not. Ɔne obi ka. Ɔne obi ka. Nti wobɛhu sɛ wobɛkɔ aban bi mu ne a sideline a certain team. Certain team. Wei so baa no ɔno wa sideline na wɔn a wɔwɔ ha no fi sɛ moamba yɛn nti yɛn nso so yɛn mmerɛ nie yɛn nso yɛn mpene nti no yɛ ɔtwe wo san. Saa yes yɛn no mpanimfoɔ tɔ bi kɔ du baabi wɔ hɔ a wɔka kyerɛ sɛ o na mo adi mo deɛ awie mo ntena nkyɛn baabi. What is this? We are building a nation a ɛbɛma Ghanafoɔ nyinaa benefit. Yɛn building party for ourselves. Yɛ building for nkyirima to inherit. Sɛ ɔba no asɛ wayɛ ɛyi ɔsɛ Sofola interchange a yɛyɛ ma nkyirima nyɛ yɛn. Woba no wayɛ Suame interchange a yɛyɛ ma nkyirima nyɛ yɛn. Woyɛ Kumasi airport a woyɛ ama nkyirima sɛ wɔn bɛba na wɔn abenefit na kane no na yɛwɔ airport ketekete na afei kanea koraa bi nsi hɔ. Wo build for the future. So saa na ɛteɛ. Ɛno nti no sɛ ɛwɔ hɔ a yɛmmɔ mmɔden ara sɛ saa nneɛma no nyinaa bɛyi afiri hɔ. Yɛn group yɛ nka bɔ mu yɛmfa obiara mmra on board. Obi wɔ hɔ a ɔhene ba ɔhene ɛyi wokɔ na akɔhwɛ former MP a sɛdeɛ meka no 62 people pɛ ne true NDC 133 plus ne security plus electoral commission plus this plus that. Wokɔhunu NPP ni a 62 no mmarima no a yɛyere yɛn ho ne mmaa a yɛyere ho yɛ adwuma no a ɛnnɛ kɔhu wɔn asetena mu a awerɛho. Why? Because that time no wɔadi mu deɛ awie. Kɔtena nkyɛn. Yɛ kɔtena nkyɛn. Obi me ne wo kasa yi Boadi Mensah na ɔbɔ ase kaa na nnɛ ɔhyɛ fridge mu. Nipa bebree nim party ne nim Dr. Antwi ɔwɔ Atwoma Kwamoma ha na ɔka ho bi ɔno wafiri mu na ayie party mpanimfoɔ bi nkɔ hɔ. But ɛkɔyɛ yie bi a ɛfa wɔn ho kakra ne yɛ yie a wobɛhu na ayi Pajaro yi si so ne yɛbɔ nso apɔre pɔre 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 but nipa no a wɔn yɛ ebie no a wɔn na wɔn nti na party yi gyinaeɛ Party ama has party ayɛ forgotten akɔnɔ about its heroes. yɛ recognize wɔn ɛbɛyɛ ne nnɛ sɛ me meyɛ police station chairman a Mɛhwɛ deɛ esiiɛ maka sɛ Yes. sɛɛ me nso. So daakye Mawie yɛ nie. mawie yɛ ni daakye bɛto me ɛno nti na meka sɛ yɛmfa power no mmra fam hɔ ne yɛ recognize. de ama. W'asɛm a woka twa toɔ. Eh, delegates a wɔbɛto aba ama wo no, wɔn tie o, in a minute or two, deɛ na aka kyerɛ wɔn? Yoo, deɛ mɛka ara ne sɛ, seesei ara, sɛdeɛ monim no, Akwasi Osei Adjei, masom party from Dankwa Busia time ɛna mede aba abɛdu seesei. Madi foreign minister da, metena Adwusu Dwaben, me wɔn aba wɔn adaworoma, madi madi mfeɛ du-mmienu wɔ hɔ. Saa tɛm no ɛso yie paa, na yɛkyɛ mmienu amena yɛyɛ. Asetena pa a me ne wɔn tenaeɛ no, na mehwɛ sɛdeɛ nneɛma si rekɔ nnansa yi no, na me feel sɛ sɛ adesuadeɛ ne nteteɛ papa a Jusu Dwabenfoɔ de maa me, maa me kɔɔ abaa mu, President Kufuor nso so, Nadaroma, ɔ appointe me Minister, Trade, first, Deputy Trade, na Deputy Foreign Affairs, ɛna mekɔyɛɛ Foreign Foreign Minister no a, manya experience bebree. Ɛnnɛ yɛrekasa yi, German President, ah, Steinmeier, ɔno saa tɛm meyɛ Foreign Minister na ɔyɛ Foreign Minister, ɔno na ɛwɔ hɔ. Eh, connections bebree wɔ hɔ a ɛbɛtumi aboa, nyɛ ayi, ɔfrɛ sɛ ɔman bɛboa ɔman yi, nyɛ sɛbe eh, me me ho na ebi a ɛbɛboa me, na mmom ɛbɛtumi aboa ɔman yi ama ɔman yi akɔ anim. Chairman, NPP chairman, ɛnyɛ sɛbe adeɛ bi a yɛde totototo fam. Ɛyɛ chairman a wo ne president no bɛdi nkutaho na wakyerɛ no nneɛma bi a ɛnha, ɛbɛha yɛn a, ɛbɛma yɛn nkurɔfoɔ nto aba ma yɛn. So ɔho, ɛti ɛsɛ sɛ wotumi ne no tena aseɛ. Me nso Nyame adaworoma, me ne no ayɛ adwuma mfeɛ bɛyɛ nnum ne akyire ne no atena dan baako mu ayɛ adwuma. Me na na meyɛ ne deputy. Ɛti mekɔ ne dan mu a, mɛtumi akɔ ne no, mensuro, mɛtumi ne no atena ase aka sɛ, ɛbi a, president, policy wei ne policy wei ne policy wei ɛbɛ affect party no eti mesrɛ wo sesa papa wei papa wei papa wei ne ne nneɛma a ɔreyɛ no ɛmmoa yɛn eti mesrɛ wo adaworoma hwɛ no bio na afei hwɛ sɛ ɔbɛtena ase koraa no a yɛnna no ase na ɔntena ase na party no mfa ne ntoma pa bi mfra because breaking the eight no Amanfoɔ, ɛnyɛ asɛm ketewa ɛsɛ sɛ yɛde tena hɔ. Sɛdeɛ wokaa no no, president biara anaasɛ party biara wo na wo lose election, opposition, na opposition foɔ aba abɛfa. Yɛwɔ adeɛ oye wɔ hɔ a yɛbɛtumi abɔ ho ban na yɛn lose election no. Nti mokɔ a, Adahoma monkaa me na mommɔ mpaeɛ mma me. Ne baabi a meduruiɛ no nso mennuru hɔ na menkasa nkyerɛ wɔn na wɔn nso nsɔ mu. na me mmra mɛyɛ party chairman sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ama yɛ break the 80. Honourable Osei Gyei is aspiring to be NPP National Chairman. N'ano asɛm na mateɛ no ɛwɔ Sompa 93.1. Yɛda ne yɛn ho aba. Honourable, yɛda ase. Na menka ho. Menka ho. Yɛda ne yɛn ho aba sisi a na yɛde dwumadie no aka no atoa mo so. Yɛde aba oo, yɛde aba. Sunyanifoɔ, Atadwifoɔ wa, ɛnɛ deɛ moate dɛ nnɛ. Deɛ mopɛ no na aba mu ama mo yi. Yɛde agodie mu nsɛm, amanyɔsɛm, afisɛm, awareɛ mu nsɛm, ɛne pii na ɛbɔ mo akwan mu wɔ Sompa 98.9 FM Sunnwan. Bosome a yɛbɛsim yi ne da ɛtɔ so nan, ɛyɛ fourth July 2022. Sompa TV ne FM adwumayɛfoɔ a ɛwɔ Kumasi nyinaa, Ɔmanhene Yaw Adu Boakye ne n'abadwafoɔ, Mmeranteɛ Hene Yeboah Ferry Kɛtɛkyew, wɔn nso ne n'abadwafoɔ, yɛ a Managing Director, Terra One Media, Owura Collins Amupoku, DJ Tɔfi Akwa ne adwumayɛfoɔ nkaeɛ nyinaa regye Twi ne agye kyerɛ de abɛpue mu wɔ Sunnwan. Na yɛne Sompa adwumayɛfoɔ a ɛwɔ Sunnwan, ɛyɛ Kwakye Asare Emmanuel, Asabii, ne adwumayɛfoɔ nkaeɛ yɛ a Owura Aboagye Boadi Yaw, ABY, da wɔn ano akɔhyia na Sompa 98.9 FM yɛabɛbie ano. Ɛno nti na yɛato nsa afrɛ Nananom Akyerɛnkonwa a ɛwɔ Bono, Bono East ne Ahafo mantam mu nyinaa. Yɛ Special Guest of Honour yɛ Madam Justina Owusu Banahene, Bono Regional Minister. Yɛse da no sampa yi a ɛbɛdwa. Wo nso bra bi ɛ, na sompa deɛ ɛmma akatua pa. Abusuafoɔ, yɛma mo nyinaa akwaaba. Na Honourable Sir Jay na mote sɛ ne twe nkɔmmɔ no, ɔmo race no ɛna fam koraa. Na saa mmerɛ yi deɛ, wɔfe na wote sɛ o. Me ho yɛ na mebo na afu mu. Adɛn? Ah, sɛ mo se mo rekɔ Sunnwan ama m'ano ano ano ano, me meduru hwanhwan mpo o. Owura no ɔbɔɔ me amaneɛ no, wankyerɛ mu, nti me deɛ menim so ɔse nnɛ, ɛna me so oo, na yɛn nso yɛyɛ Sokɔnsa Hepo yi deɛ, mentena ha ntwɛn ma mo nkɔ ma setie biara, metua mo pɛ a moyɛɛ, nti ka mafa no ɔde koraa a merekɔ Sunnwan. Na so. Su, oh, oh, nyɛ mo ara na mokaa sɛ Dwoada, ɛnɛ, Na ɛnɛ yɛ Dwoada, da bɛn? ɛnɛ na ɔtweɛ. Fourth, ɔfa fourth. Na sɛ fourth nyɛ nɛ. Sɛ nka ɛsɛ sɛ owura no de date no ka ho. Wamfa anka ho. So Ti nka akɔ Sunyani. Ah, mɛduru ɛ dua ya nkwanta. So ehu no. Ɛne sɛ masan bɛyi o. Nyɛ sɛ mesii mu ntɛm anka mɛyɛ date. Ka yɛ date, na ho te sɛn? Onyankopɔn adom. Wo ho ayɛ fɛ. Na wo koraa deɛ deɛ ɛdo twam. Adɛn? Ah, ɛnɛ w'ahoɔfɛ wo sene tete hɔ nso pɛta. Me political suit. Ah, wei ne yɛfrɛ no kɔdete no. Aha, political suit paa. Wei, wei, wei yɛ modern one. So ahu no. Aye. Yɛ apam bi ma ho. Mate mɛpɛ bi ama wo. Adwu bi kete. Bra pani. Na ho te sɛ. Nyame adom me ho Ɔfa deɛ edi n'akyi aho. Na ɔfa political suit yi. Bisa no ma me sɛ obetumi ahyɛ deɛ. Ei! Ah, na adɛn mentumi nhyɛ sɛ die nti hwɛ no anyam kasatia. Ɔkɔhyɛ a, ɔkɔhyɛ a ɔne mmeranteɛ no bɛ ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛsi akan o. Yɛsɛ menya akɔkora. Na ɔkɔ no ɔyɛ akɔkora. Mete hɔ yi yɛsɛ. Ɔne ɔne ɛyi ɔne ɛyi Libya mo bɛ ɛbɛ si ɛyi o. Ɔn deɛ nka n'asɛm. Libya deɛ sɛ nyɛ ɔno a mete hɔ yi m'ani firi ade firi sɛ ɔdɔm akoma bɔ adeɛ menim sɛ sɛ yɛyɛ ade in advance. Nipa da sɛ ni wotumi yɛ ade to hɔ. Ɔyare wotu ɔyare da hɔ. So ɔn. Ɔfa otie o Libya otie o. Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Service. Grace Gift Herbal Clinic. Yɛn deɛ ɛda TV no soɔ no, yɛ a Maame Grace Buadu ne nɔma nyinaa nso na ɛgu hɔ no. Na wɔman yie. Ɛɛ yɛ a na yɛba w'ade so so anaasɛ TV yi so a, yɛtena ase ara yɛ ɛɛ deɛ moka no analysis so no. Na watwe atwaa mu no, ɔhaw a ɛbaa Grace Gifford yɛ akakye paa no, ɛno na dɔkota yi si hɔ sɛ monkɔka ho asɛm na yadeɛ wei baa ha dodo. Na mpo sɛ mpoma bi wɔ hɔ a, pomasibere bi wɔ hɔ a, yɛkyɛ tiefoɔ bi. Na naawɔtwe atwaa mu no, yadeɛ a ɛbaa Grace Gift akakye paa yɛ eh, yadeɛ a adɔkotafoɔ de afa mfidie mu ara na yɛnhunu ne yadeban. Mfidie ahwehwɛ mu ara yɛnhu ne yadeban. Ɛba saa a, deɛ wɔn ka ne sɛ yɛ sokoretwoa, nti kɔ fie na kɔpɛ mpaebɔ bi kɔ. Ɛno, mɛgya ama dwo bi. Ɛna Deɛ ɛtia abien yɛ mmamuwa nkumaa a wɔwɔ wɔn mfie so a wɔn ho sisi wɔn ho so, mfie 25, 26 kɔ na 28 a wɔn ho adwodwoɔ. Wɔkɔ sini anim a, Ɛho adwodwoɔ sɛ bɛrima no mmɔ nɔma. Mo nso so koraa deɛ, mo na nka moyɛ young boy deɛ 25 deɛ ɔsɛ wotumi esi pisi ta ɛwoso ma no yɛ yie. Baa na ɛba Grace Gift Akɛkye nti, dɔkota se Yadeɛ akɛseɛ a ɛda no so a ɔrehwɛ no, saa mmeranteɛ saa de wei bɛka ne ho a, ɛbɛha no. Nti ɛnnɛ, menkyerɛ wɔn aduro na menka nkyerɛ wɔn sɛ wɔn nkɔyɔ wɔn a wɔmma hɔ biom. Na ɛɛ, firi bɔ ntuu. Wɔse nkwankwaa ne ha adwene dodo. So wahu? Enti wɔsa stroke, diabetes, kroseti ne ho nneɛma no, ɛno na nipa no ɛde no kɔ wuo mu. Na ɔntumi nte bi nwe deɛ a, menkyerɛ wo aduro wɔ afidie kɛseɛ yi so na kɔ yɔ ɛmɛha n'adwene. Ɛɛ senkoro mɛɛma dua no wɔ hɔ no nyɛ obiara na ɛbɛtumi abɛgye esire mu dua sempremo no yɛ a maa no ato ne dini gye na gye we na we me no nyɛ obiara na ebi a ɔbɛnya kwan ba hɔ nti wosɔde anɔpa na sɛ woyɛ practice wie a bɛɛma Garlic. Garlic. Ɛhɛn, mmarima nyinaa mu ntie, mmamu wɔ ano. Garlic, yi nkurokuro nketenkete no mmiɛnsa mhm. anaasɛ nan. Mhm. Mesrɛ wo, garlic, yɛmfa sekan nka. So wonim a ɛnɛ Grace Giffete ne ɛboa ama ne mfa ase hwane. Mm. Garlic. Jamanfoɔ de sekan kɔyɛ wasɛe no. Ɛbɛgye wo ho, ɛnyɛ adwuma. Ɛkuta honhom mu nneɛma bi yɛ nnipa nim. Fa nsa hwa ne ho. Mesrɛ wo, mɛmfa ngu brada mu. Fa gu apɔtɔwia mu na fa ta potɔ. Blender. Fa ta potɔ. Woyɛ ama no fe a, bɔ no kurukuru tete na bɔ no kurukurukurukuru na fa nsuo dedɛɛ dedɛɛ deɛ obuofu oburoni frɛ no ɛwɔ mo mɔta no na tu te wiem mene sɛdeɛ womene presɛ no gona Wayɛ practice anɔpa wie no mfifire fi wo no o, mene na nom suahia no kakraa gu so na wo deɛ na hwɛ adeɛ. Sɛ wotumi yɛ no da biara a, woanhwɛ a wobɛha adwene. Nti wo deɛ woanyɛ koraa nyɛ nansa wɔ naawɔtwe no na firi hɔ kɔ no hwɛ adeɛ. Hwɛ wo si n'anim kɔ, garlic yi ara, hwɛ wo si n'anim kɔ. Sɛ ɛnsesa a, nti ɔse memfa nkyɛ mmarima nyinaa fidii na mommɛha no na ɔsa soroku ne deɛ aka. Nti monye no nɔmba na sɛ ebia wopɛ mu nkyerɛmu foforɔ biara nso afrɛ no. Ɔno ara ne nɔma na mede redi nkan, Dɔkota Glacy. Sɛlo faaf fɔɔ tɛlɛ. 0543. Tele tu. 32. Sɛlo sɛlo. 00. Tele sɛlo. 30. Sɛlo faaf fɔɔ tɛlɛ. 0543. Tele tu. 32. Sɛlo sɛlo. 00. Tele sɛlo. 30. Anaa sɛlo 242. 0242. 72. 72. 52. 52. 74. 74. Sɛlo 242. 0242. 72. 72. 52. 52. 74. 74. Saa nso na ɔsɛ mmaa no nso, ɔsrɛ mo, gadeke yɛmfa nkye nam ho. Gadeke nka dwa, mpagya, yɛde gyeene kye nam ho, yɛnoa gyeene, yɛnoa gadeke, yɛdi no mono. Enti woyɛ wo kunu aduane wie na wɔrebɛdidie no, twi gadeke no si nkyɛn na wate bi ato nkwan anom. Ɛno na ɛbɛyɛ adwuma. Nti mmaa no nso nhyɛ no nso. Mo, yɛtena mo so na petere petere saw a, adeɛ kye a na moatwe mo ano abea so nso, mo ara na moreku yɛn. Nti monhwɛ na monsua. Yɛnkɔgoro kete. Ma yɛnkɔ a, Adwumi. Ɔmanhene, me nua bɛrima meda ase paa, Nyame nhyira wo. Me dɔfo pa a wohwɛ me anɔpɛ na wotie me. Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services a yɛsa yɛn ho mmara ne sɛ Home of Quality Health Care, apɔmuden papa paa fie no, yɛgu so ara wɔ wo kwan ano a yɛrekamfo de ama wo sɛ bɔ mmɔden na bra. Yare a wode akyinakyinakyinakyina a wonnya ano aduro sɛdeɛ wɔfa dii ka kaeɛ no, obi wɔ hɔnom a ɔse mede me yareɛ akyini ara, ɛnnɛ yɛaka akyerɛ me sɛ menkɔ fie. Na worekɔ fie no worekɔyɛ dɛn? Ne yɛde kɔ fie kɔwu, kɔwu no, ne yɛde asɔ so de ama wo. Me dɔfo pa a woretie me anaasɛ wohwɛ me ɛnnɛ anɔpa yi no, sɛ saa ɔhaw no na woafa mu, dɔkta aka akyerɛ wo sɛ kɔ fie na kɔwu, ɛsiane sɛ yɛ screen wo, yɛayɛ lab bi a ɛkɔ ɔhene ba ahe biara no, wɔnhu yareɛ no a, W'anidasoɔ baako pɛ, wo last hope yɛ Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services a Dɔkta Dɔkta Grace Boadu da ano. Na deɛ nti a nnɛ yɛsa no mmrane na yɛsesa ne din frɛ no sɛ Dɔkta One Touch no ne sɛ, wɔn nko ara n'asoɛeɛ na saa ɔhaw wei wode bɛduru hɔnom a, wɔbɛtumi de ahaban aditɛte yare korɔ no. Ɔmanhene, yareɛ no a nnipa no de akyini no a yɛayɛ lab ɛkɔ ɔhene mfidie ntumi nhu yare korɔ no na wɔn ntumi nhu saa. Ɛmfa ano aduro, ano pomasiberɛ nka no no, Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services. Sɛ wobɛduru hɔnom a, yɛde ahaban na ɛbɛ detect yare korɔ no na yɛahu sɛ ɛyɛ ɔhaw wei, adeɛ wei, yareɛ wei na ɛha wo. Yɛnya de yareɛ no nso, yɛnya hu yareɛ na ahaban no detect deɛ a, na kyerɛ sɛ ahaban no ankasa nso na ɛreba abɛsa wo yareɛ. Na obi bɛbisa sɛ kwan bɛn so, wobɛyɛ dɛn na wode ahaban adetɛkte ahu sɛ me yareɛ ni? Ɛsiane sɛ laboratory ayi nyinaa, labs nyinaa antumi anhu deɛ a, ɛnneɛ ahaban deɛ wɔnam he? Ahaban yɛ adeɛ a ɛyɛ so powerful, sunsum wɔ mu, ɛkita tumi a ɛtumi kyerɛ sɛ yareɛ wei, ahaban wei, yareɛ no nie na ɛbɛtumi asa. Na yɛn nipadua no nso, Yɛfrɛ biribi sensor a yɛka no sɛ ɛno ne atenka a ɛwɔ nipadua no mu. Enti the moment a ahaban no ɛbɛka nipadua no pɛ, na kyerɛ sɛ immune system no asɔ mu agye a ɛkyerɛ sɛ ɔno nso ɔbɛtumi asan yareɛ no ama no akɔ. Ɛno nti na sɛ obi yare stroke a, na yɛde ahaban no gu hɔ na yɛde no gyina so a na avibrate no. Saa nso na obi wɔ hɔnom a ahaban no yɛde ma no na ɔnom a, ɔman hene obi wɔ hɔnom a, Ɔno ankasa wɔ fie, wɔtumi yɛ abibiduro, ɔnim bi ɔnom. But the moment a ɔbɛnom aduro no, na akɔyi yareɛ no ama yareɛ no ayɛ so serious ɔgye ne ho annye. Ɛno ɛrekyerɛ wo sɛ wo sensor no agye ahaban no a ɛbɛtumi asa yareɛ no atu yareɛ no ase a ɛrekyerɛ wo sɛ yareɛ no hyɛ hɔ. Enti sɛ ahaban no ankɔtwe yareɛ no ampue a, ka yareɛ no, ɛbɛku wo. Nanso so yɛyɛ Abibifoɔ yi, wobɛhu sɛ yareɛ no nya, ahaban no nya kɔyi yareɛ no ba na ɛyɛ so serious pɛ, ɛhɔ ara yare, aha, aduro no wɔnnom Wɔse bio. mende aduro yi kaa ho koraa Wɔse na afei yadeɛ yi na ayɛ akɔyi yareɛ kɛseɛ no aba, ɛna mennom bio, na ɛnso so wagyae. ɛhɛn, Enti yɛnyɛ no sɛ nnɛ saa. obi rehwɛ me na ɔretie me, na sɛ saa na ɛkɔ so a, sɛ the moment a ahaban no bɛkɔ akɔtwe yareɛ no aba serious no, na ɛwɔ sɛ ɔhu sɛ ɛ, ɛ, ano aduro na akɔka no no, nti sɛ anyi amfiri hɔ a ɛbɛku wo, ɛno nti na akɔka no ama no aba no. Enti ɛwɔ sɛ ɔkɔ so ara na wonom. Enti kwan a yɛfa so tumi de ahaban detect yareɛ ma yɛhu sɛ yareɛ no ni, na ahaban no nso bɛtumi asa no, the moment a ahaban no bɛ detect pɛ no, the possibility sɛ w'ahoɔden no bɛkɔ soro no ɛyɛ high, ɛbɛtu yareɛ no ase. Sɛ ahaban no anhu yareɛ no a, Na ɛyɛ sɛ w'apɔmuden no ɛwɔ he fa? Ɛno nti na Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services yɛto nsa afrɛ wo sɛ ɔdɔfo a wode yareɛ no akyi no ara woanante a yayaayaaya yɛsi ɛnhunu yareɛ no, wonya duru Grace Gift Herbal Clinic a, ɛyɛ ahaban no ara. Ɛna ano me nua bɛrima bi, me papa bi ɔse, ei mo deɛ mo, ɛm sɛ mehwɛ a daabi, mɛ mɛ mɛwurawura mo dan no ntokuro biara mu, ɔse owura fisio hɔ, wɔkɔ deda machine no so, ɔse ɔhwɛ yɛ a wɔnhu hwee. Owie ɔse mɛkɔ washroom na wakɔ wura Ɔkaa hɔ sɛ wahu mode hwee. biribi atrɛ. Biribi hyɛ baabi. Ɛnam sɛ Nnuro no na Doctor n'ani Grace yɛ den. Boadu Nyame de anisoadehunu no ama no nti ɔda a ne da yɛ sum mu no ɛna ɔde hu nhaban no. Nyame twa ahaban de kyerɛ no sɛ ahaban wei fa sa yareɛ wei na ɔdi so no nso na ɔyɛ a na kyerɛ sɛ apɔmuden no ayɛ adwuma. Da biara meka sɛ Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services yɛ manage yareɛ ɛne yɛn sosɔ yareɛ no so ne yɛn mmerɛ no ase na mmom yɛsa yareɛ no tu aseɛ. Sɛ ahaban, Nyame a ɔbɔɔ soro ne asase, so agyae ahaban bɔ a ɔkaa sɛ yɛnni aduaba na yɛmfa n'ahaban no nsa yareɛ no, so agyae bɔ deɛ a, ɛneɛ na apɔmuden nso yɛntumi nsa yareɛ ntu aseɛ ɛsiane sɛ ɔse yɛnni aduaba na yɛmfa n'ahaban no nsa yareɛ. Ɛno nti na Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services, obi de ne yareɛ ba Obi de ne haw ba a, wɔnsan nso mfa nkɔ, na mmom wɔsoa gya no nyinaa to fie hɔnom. Wɔbɛpue no, na sɛ poma na ɛkita no a, na wɔato atwene. Ɛno nti, mo a moanante abrɛ no, mommra, na moba a, mo apɔmuden no, ɛbɛsisi ne ho so ama mo ho atɔ mo. Nti ɛɛ dɔkota no wɔkyerɛ mu sɛ yadeɛ a ɔntumi nsa no wɔka nokorɛ na wɔde to dwa. Grace Giffith yɛsa yadeɛ biara gye sɛ Oburoni se ɛsepete kwata dɛ prɔse yɛnhwɛ. Ana afei 15 years of blindness anifere adi mfie du num yɛnhwɛ. Akyakya buroni frɛ no kafosus yɛnhwɛ. Ana afei silence emum yɛnhwɛ. Deɛ etwa toɔ koraa yɛ brother fool. Yesu bɛsaa yadeɛ nyinaa wante baabi a so ɔsɛ gyimi nti wagyimi a Grace Gift mfa ma wo. Wode weinom to nkyɛn a yadeɛ bi a aka biara wotumi de ba. Gye dɔkota nɔmba. Fa nɔmba no to dwa ebegya emu. Sɛlo 543. 0543. 32. 32. Sɛlo sɛlo. 00. Tele sɛlo. 30. Sɛlo 543. 0543. 32. 32. Sɛlo sɛlo. 00. Tele sɛlo. 30. Sɛ wopɛ no ɔsɛe kuro mu ha nso deɛ a, ɛneɛ frɛ no fa wei so. Sɛlo 242. 0242. 72. 72. 52. 52. 74. 74. Sɛlo 242. 0242. 72. 72. 52. 52. 74. 74. Nkran yɛ New Atwemɔta Petroleum. Yɛne Family Love International Sukuu na ɛhwɛ ne mu. Okay. Ɛna see kuro mu so deɛ yɛayɛ no koro. Ohwim Sukuu nkwantanaa so. Ade kɛse kwan no so. Nyame nka mo ho. Amen, ɔnka Na mo so. ɔmmoa mo na biribiara nkɔ yie. Okay. Abɔ nɔnkron pɛpɛpɛpɛpɛpɛ sɛdeɛ bɛsi aka no no. Eh, lawyer, na ho te sɛn? Lawyer George Opong, presiding member, Kwabre East, biribiara bɔkɔɔ. Adom no. Na m'akwan no still a ɛte sɛn? Akwan no deɛ, deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Ɛnsesae? Ɛnsesae. Ɛɛm, yɛgu so ara. Na sɛn sɛ wɔn de anwea bi bɛgu so ma akwan no, afei deɛ baabi a na Oh, wɔnte ɛme- mmɔnka no. Dɛn, emu, ɛkwan mu deɛ he? Oh. Main road no anaa? Ah, main road no. Ɛyɛ Kuma, Ɛm sɛ na- Kumasi Mampong road. Ae. Oh, so far, ɛno deɛ ɛyɛ assembly no ara na yɛyɛ. Mo ara na mo Yɛyɛ yɛɛ? ara na yɛ take initiative. Oh, okay. Ɛna- Yɛsɛ ɛmaa traffic no easy kakra. Yeah, ɛ- aboa Na yɛ paa. asan Yɛwɔ- start yɛwɔ tutu. quarry fund bi. You see, Wohu sɛ, sɛ wode wo nsa ka asphalt no pɛ na ɛyɛ loose a, Na sɛ ɛne wohyehyɛ asɛe mu a, koraa. sɛdeɛ ɛteɛ biara na sɛdeɛ nsuo no nso ba mmɔɔ no, sɛ nsuo no tɔ kɛseɛ a, na ayɛ kwan no nso, aboɔ biara yɛde yɛ kwan biara nso firi hɔ. Ɛna kwan no nso so, aboɔ so na yɛde yɛ kwan. Yes, ɛne ɛna trucks no yɛ That's heavy, the irony. Heavy trucks. Kofi Job, whatever, all the contractors. Shops, one, one, shops and obiara bɛsa ɛde ɛna kɔ. wɔn de ba nso a 20 cubic, 30 cubic, 40 cubic. Ti ɛba yɛ heavy trucks na ahwɛ nsuo yɛ eto yi. Yes, Na saa wɔsan yɛ. sɛɛ mo kwan no Nti, koraa. yɛ- ebi wɔ hɔ a week yɛtumi yɛ no twice. Na mo asa asɛe no. And it is draining. Ayɛ na wɔn nso wɔn yɛ no mo ne wɔn nka na wɔn ntua biribi. Na ekurom ha sɛ ɔwɔ right of way otwa road worthy ne sɛ aban kwan na ɛnam hɔ ɔnam so bi a. Oh sɛ ebi a mo approach wɔn a by negotiation Kofi Job Joe Shop ɛɛ baako bi Ɛkwan yi sɛ wɔn yɛ aka yi. Nti kwan yi sɛ yɛ yi a. Na cars, wɔn car no tumi di bɛyɛ 3 hours ɛwɔ saa kwan yi mu no. Wɔn ahunu. Wɔn ahunu da. Gallo, ne bɔm te sɛn? Adom bɛyɛ na ɔbɔ mu adi anɔpa yi deɛ, kyɛ sɛ ahoɔden nko a Ɛyɛ yɛsom gyae Ghana. Ka yɛte yɛ a na woka kyerɛ obiara sɛ wode nɔboa mu mu bɛbrɛ me. Ɔmanhene, deɛ woka deɛ ɛyɛ George, na woni ha. Na nnɔboa mu mu bɛ ne Ɔman tete hene. hɔ nnɔboa mu mu na woka anaasɛ? Ɛyɛ nɛ mmaboa mu sila ɔmo yɛ mo. Na mu yɛ ɔmo yɛ wɔ he? Oh, so planting for food. Nti wopɛ sɛ wokyɛ sɛ kyɛ sɛ deɛ agric minister ka no, ɔboa sɛ Oh, nɔboa I'm mu saying wɔ sɛ nnɔboa mu mu no ɛwɔ he? Mo ma yɛn hunu. Ɛnam sɛ mɛbrɛ wo Na bi. mo yɛ ana mo nko Dada ama bia ɔyɛ aso bɛbrɛ bi bi ɛmae. Nokwasɛm a ɛwɔ mu Oh, ne sɛ, saa deɛ na na mo yɛ wote wei deɛ, anaa no na na wote wei meka deɛ, one ɛwia district me. one district one factory asɛm yi ɔnsɛ na wobisa sɛ ɛwɔ yi wobɛyɛ factory Na- na na- na- yɛaka sɛ na- yɛayɛ na- na- factory, wokɔ dwa so a wohu product of the factory. Nokwasɛm ne sɛ, nokwasɛm nie, me kurom hene Nana yɛ akyerɛ ɔtɔ so 3, ɔsɛ ɔno abɔ ne tiri mu pɔ sɛ bag baako twɛn memfa mɛsi mu fie a. Ɛwɔ yi. But ɛnnɛ deɛ, ɛyɛ mɛwura fire. Da biara wowura fie adan. Gallo, wadi mfie sɛ ada biara wowura fie ade. Mede ka kumaa bi na ɛnam. Ɛsɛ wada. Eti ɛma ɛboa mɛwura fire na ɔtwe ɛsɛ nnɛ anaasɛ deɛ ɔtwe ɛbɛsi bu no mɛba ne mɛma so. Nana yɛ akyerɛ ano pɛ mma wakye sɛ na osi hyɛ no bɔ na ɛna yɛtwe ma aboɔ so no nti Ɛsɛ mɛfa yɛ apɛ ma me nsa nka ne memfa ma no. All right, let me do this quick birthday. Bernard Opoku, ɛnɛ your birthday, security, Sompa building yi mu, ahomakye biara me ba, wɔn na ehyia me kamakama. Bernard Opoku, happy birthday to you, Bernard Opoku, security, Sompa FM building. Ɛnɛ ɛyɛ wɔ awoda, ɛma otiri nkwa paa. Okay, George, quickly, yɛnhwɛ adeɛ. Menim sɛ definitely since you are part of assembly nom ne ade, an issue like Kejetia, yɛntumi ma ne nslip without you commenting. Only Gallo nyinaa. Then we also look at the issue of police force so reporter abɛto dwa a wɔde abɛto dwa. Then one issue a ɛwɔ Ghana ha sisi a Ghanafoɔ anim aho so ɛyɛ nea mmarahyɛbadwafoɔ akɔdan n'adie ahyɛ a yɛsɛ yɛfrɛ no plea bargaining. Yɛka sɛ plea bargaining ɛyɛ dɛn? Sɛ aban abɔ ɔsoboɔ na ɔbɔ ɔsoboɔ no, wɔse ebi a wɔde dwirim na sika bi sei afa wɔn nsam, yɛka ebi a $5 million causing financial loss to the state, na wo no ansa na asɛm no bɛkɔ akɔpiem court koraa no anaa yɛabobɔbɔ animu preliminary proceedings ne ade no, wagye ato mu sɛ ahan sika wei ɛyɛ nokorɛ na mmom monyɛ dɛ mɛtumi atua, na ɛno no na nka ɛde kɔgyina court a ebia ɛde wobɛtum mfie 10, na aban no ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ o prosecutor no se nka mede wobɛtum mfie 10, nanso woatua sika no nti no ebia yɛbɛhwɛ sɛ ebia court no asɛm koraa yɛnya nkɔdi anaa yɛbɛ akɔdi na mmom sentence yɛbɛte so. Ghanafoɔ bebree se they are not interested sɛ yɛde nipa no tum kɛkɛ, na mmom nipa a wɔde ɔman no sika no, ɛwɔ sɛ yɛtumi gye sika no. De adeɛ baako a nipa bebree hwɛ Nana Dankwa Akufo Addo anim paa sɛ ɔbɛyɛ ama ɔman no ɛyɛ sɛ wɔn a wɔde sika no, yɛbɛgye sika no ne asa atwe wɔn aso. Anɔpɛ yɛbɛhwɛ plea bargaining no ne ahwɛ ho nsunsuasoɔ. George Ɔpɔn, maame ntie o, edi kan Kejetia, menim sɛ watie kɔmɔ akɔ soɔ no. Very well, na menkyia Yɛhwɛ anim sɛ Kwaku Asafo Agye ba bɛka yɛn nsa ne adi Very well, menkyia me Kwaberefoɔ nyinaa, Kwabere Eastfoɔ nyinaa, na menkyia executives ne the able coordinators. Na yɛkɔ yɛn anim no, nokwasɛm ni, sɛ wohwɛ nkɔmmɔ a ɛkɔ so wɔ Kejetia a, it's nothing but leadership failure. Sɛ yɛfa wo sɛ panin berɛ a bɛhwɛ yɛn biribiara so wɔ Ghana ha, it is becoming one too many. Ɛsɛ shirking our leadership responsibility and hiding behind aban party politics ne ade no is becoming one too many. Yɛwɔ ɔman yi mu a, ɔman no obiara yɛbɛfa wo sɛ bra bɛsom ɔman no ɛwɔ any department or unit in our society no, yɛde asodie bi na ato so. That's right. Ɛna ɛyɛ sɛ woyɛ adeɛ a yɛde ama wo no, the ultimate ne sɛ wobɛyɛ ama nipa ho atɔ no. Na sɛdeɛ wobɛtooyɛ no, either sɛ wontumi mfa bi nka ho a, you maintain the status quo. Ti yɛayɛ edifice, aban abɔ ka yɛ edifice te sɛ Kejetia. Wo deɛ wo dwumadie ara ne sɛ bra bɛhwɛ so na hwɛ sɛ nnipa a ɛtim no obiara nya ahotɔ na biribiara nso da ne kwan mu pɛpɛɛpɛ. Na nnipa no ahotɔ a wɔbɛnya no ɛnyɛ you know sacrosanct, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ɛte bokorɔ so. Ɛyɛ sɛ deɛ aban kyɛfa a ɛwɔ mu, deɛ adwumakuo bi kyɛfa a ɛwɔ mu, nnipa a ɛwɔ mu kyɛfa a ɛwɔ mu ne ade no, ebiara nso wɔhwɛ sɛ ɛbɛyɛ interlace ama obiara ayɛ ne deɛ fɛfɛɛfɛ. Here is the case a yɛka electricity which is the most I would say sɛ important aspect of of Kejetia. Kejetia edwa no ankasa na esi hɔ no sɛ ɛbɛkɔ so a anyinam ahoɔden no ɛne ne farebae ne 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 fapem kɛseɛ paa. Adwuma bi a bɛyɛ biara in Ghana here without electricity will not survive because we are in a modern era ɛne yɛmfa bobo ɛne kanea ɛmfa nyɛ hwee. Biribiara yɛ electricity is powered by electricity because sɛ wowɔ hɔ wobɛtɔn nneɛma wobɛteki stock na ɛyɛ digital computer laptop biribiara wɔn a ɛyi tire wɔn a ɛyɛ salon wɔn a your stores anything that you do is powered by the electricity na woatumi atena hɔ for all this while with the claim sɛ yɛwɔ only one meter for Kejetia. Na leadership ɛwɔ hɔ se ɔmo ntua. How is it possible? Na sɛ me mete me fie I can decide sɛ mentua light but the consequences thereof ɛne sɛn? Wontua a deɛ a fine sɛ yɛ you see mesɔre anɔpa na me decide sɛ mentɔ aduane nni a obiara nka hwee nkyerɛ me obiara nyɛ me hwee it's my choice. Kɔm bɛde wo ama That is wowu the a point deɛ the wasɛm. consequences no. Cause nyɛ obiara na That ɛfɔ is the so. point. But wei deɛ obi na obi na ɛyɛ ho adwuma ɛyɛ obi deɛ. Ɛyɛ obi dea. Nti wokɔɔyɛ no obi dea sɛ ne ne obi dea ɛna wo company no nso kae hu sɛ company no nso Electricity Company of Ghana no wɔn nso nne wɔn ho. Ɔnyɛ Father Christmas. Yes ɛna ɔne Ɔnkyekyɛ ne ho kanea. he buys the power from the VRA. And Asogli and other places. Other power eh, eh, producers na ɔno atumi akyekyɛ mu nketewa de ama yɛn na yɛyɛ yusu ama obiara anya bi de ayɛ n'adwuma. Nti Ghana ha obiara decide sɛ ne leadership so ɔntua light bill a, Nti ɔmo ntua. m'abusua panin so ɔntua nti yɛntua, wei nso so so ɔntua nti yɛntua, eh, eh, chief executive so yɛntua light bill nti yɛn nso so assembly no yɛn nso yɛntua. How are the ECG going to purchase the power from the power producers and distribute same? Ɛkwan bɛn na wɔbɛfa so ayɛ saa adwuma no? And you are sitting down in the comfort of your air conditions telling us sɛ me wei leadership bi so wɔn ntua and now ti power nti wote hɔ yɛ dɛn? Sɛ Ɛyɛ the union manager. leaders and whoever is there no so wɔn ntua wo no wote hɔ yɛ dɛn? What is your Sɛ wɔn kaa business sɛ wɔn ntua in no being for there? 8 months a one year What deɛ have na you wayɛ. done? What have you done about it? Wobaeɛ no wɔn install meters. I, I read in the story bi a wɔn de either Krobo land or so. Wɔn de military ɛna ɛ ɛ Ah, because their MP is making it look sɛ asɛ yɛ taataa ne nkurɔfoɔ. You see. Wobɛkae Krobo Dumase some years back. So wobɛkae that story a. Ɔmo ne ECG because politicians yɛ akɔbɔ bɔ meters a na ɛni ɔmo grid mu. Eti na very good. Ɛne nyinaa ɛda wɔ hɔ. Eti na ɔmo ntua free o ɛna ECG kɔɔ sɛ ɔmo nkɔ akɔyɛ sɛ de bɛyɛ ɔmo bɛtua to the main grid no ɛna da ne ntɔkwa ma ɔmo boro wɔn ɛsɛ asɛe ɔmo offices. Offices. So this time around the ECG bosses and the board will not sit there and allow them to go and be beaten again. Yes. Ɔnfa ɔnfa. So they came with military and the MP is making it look as if say or the military tata on nkurɔfoɔ. Nti time a ɔmo bo ECG foɔ no no oni hɔ na ɔnyɛ MP. And that is what we that do is- to that is ourselves. what I'm saying sɛ in every leadership position in this country obi ahyɛ ne responsibility a. Na wakɔhyɛ aban akyi. Na wakɔhyɛ politics party akyi. Na wakɔhyɛ party akyi and this is becoming one too many. We should name and shame. We, if we are building a nation, we should make everybody takes his own responsibility for his inactions and actions. Sɛ wote hɔ nom yɛ ama adwuma at the end of the day as MD of the Kejetia market, wo na kɔfa baa bibia the buck stop at leadership. Nti wo no sɛ ɛkɔ yie a yɛbɔ waba so, ankɔ yie a you should take the bullet. Nti sɛ watena hɔ ama yɛnhwɛ ha ma akɔduru deɛ aduru yi ne nnɛ na ɔmo bɛka kyerɛ yɛ sɛ meter no yɛ baako pɛ na ɔmo no union leaders no sɛ ɔmo ntua ne ade ade no ɔmo ntua how. Adeɛ a yɛretɔn, sɛ wo nso wopɛ bi a, wontua. Hwan store mu na yɛbɛtumi awura wɔ Kejetia nam sɛ adeɛ wei mese mepɛ bi, mayi bi, mese mentua? Whose store can we do that? Then why do we have to allow them to also take electricity which belongs to another entity and company? No wɔn de ɔso wɔntua. How is it possible? Ka mebɔ wura Kejetia a mahu sɛ anɔpa yi mehia ebi a curve eh, two eh, 100 feet, 100 inches curve. 70 inch LED TV curve na ma na si hɔ na matam. Me hia me me pɛ bi. Wo sika wɔ ya me se me ni sika me de kɔ. Na matam na me de kɔ. Kabo ɛbɛ bo hɔ no. Na wokura bɛbɔ adwenem sɛ ɔbɛkɔ. That is so. So if it comes to somebody's mind sɛ meyɛ adwuma me use light me ntua a, that is the analogy I want to paint. Wo saa nipa no a wo wama nkurɔfoɔ leadership se sɛ maama yɛ meter nti yɛntua no. How, how is our thinking? And and why are they not having the meters in the first place? That is up to another you, question. the MD who is managing the whole edifice, together with the, the board chairman who is the mayor. That is the plus the coordinating council and the council no? and all that. Adɛn nti na wɔn meter yɛ one pɛ. Why? Because it is the meter that is going to gauge how much I've consumed. That's right. Nti sɛ meter ni ni hɔ nom a, ɛkwa sika sɛn na wɔbɛgye me no? And how is that money justified? So in this chain of this brouhaha no, anybody in the line of business no, sɛ any civilized nation, you should be made to step aside. Nanso yɛ kurom ha deɛ, there is nothing. There was one mayor at I think Hanover also. Ɔkɔ party. Party no ɔkɔɛ no na amanfoɔ gye wɔn ani ara na gya. Wine, wine, yɛ wine yɛ take wine, 2 glasses of wine. Not knowing there were police around. Ti wɔn no hwɛ na wagye n'ani awie. They were watching. Sɛ ɔno a na ɛbɛ drive. Ana obi na ɛbɛ drive. Or driver. And this woman sat in her car because 2 glasses of wine. I mean, in the normal case, where did we have 2 glasses? It is nothing really. But they say don't drink and drive. Ɔtena ne car anymore, 2 car. I don't win. Mayor, mayor, yes sir, mayor of the state, and yes sir, it be assembly. Hanover, Canada, Germany, Germany, Germany. Ghana, omo a pulling over, ring, pulling over. Edi ade kyerɛ no so a. Oh, you were at the party, you took this drink and you are driving. And massa, yen so mu yen ye mu yen so mu yen ye mu. The next morning, the woman resigned. Resigned. So akono nsa. Atwika. Atwika. Aha. I'm a police pulling over. Ah, obo Na udu anya no ansa galo beka kyerɛ sɛ. Aha, Me na me obo assembly ma ono obuam. Ma wuni mi ana. Emu a mudi nyina. Emu a mudi wo. Nyina e ni produce. Asante ni emu nyina e me na produce. Na wo wuni mi ana. Na omo kura be sa aka sɛ ah honorable. Honorable. Honorable asa ne de watwa kakra o. Honorable ya na wato, ya na wato. Honorable koko. Me colleagues bi one Friday omo akɔ akɔgye omo ani Christmas. Ah, omo black label yi da kaa mu, omo ayɛ fine. Black label na ɛda kaa mu na omo awe am na ka half. Please, is omo Odu fala. bɛri a, eh masa, na mo kɔ hen, oh, yɛ de Christmas yɛ kɔgye yɛ ni kakra boys boys. Ɔsɛ, ah, na ɛdeɛn na ɛda mu no. So we de, okay, mo fa ma yɛ ni nso yɛ ntoa so ha. Na omo aboro twom te kaa no mu no. Wagye half of the black label. Omo so de hwɛ akyire. Black label no so omo so de hwɛ bɛri a hɔ. Nti mo ntoa so. No. You see, the point here I'm driving at is that people take responsibility so seriously. But ɛnyɛ ha. Ɛnyɛ yɛ kuro yi mu. And it is because overly partisan nature of our country. A bibia yɛ de bɛyɛ politics. Ne nipa na yɛ de yɛ sika tua ne ka na yɛ sɛ ɔyɛ Afa ne ho adi. No, afa ne ho adi. Trotra. Onim sɛ ɛdɛn ankorɔfoɔ bɛko ama no. Yes. Yɛ kan wo de ɔpa sesi a ma yɛ kan yɛ kan me fie ha no ma obi bɛ fa phone afrɛ sɛ wonim sɛ MD no MPP ni. Somebody will call me. By all means possible obi bɛ frɛ me. Joy But MPP. It is the time a I say we call a spade a spade. If the king is naked, you name him that a king, you are naked in this aspect. Wo nnipa a yɛde adwuma ama wo a yɛtua ka bosome a yɛde yɛ tax, yɛde yɛ resources na at the end of the day you sit down for this brouhaha to happen ɛnɛ abɛyɛ topic of the day ama ɛnɛ dwo ebi adwuma a nka ɛsɛ yɛyɛ for the day no ɛnɛ no yɛ yɛnni opportunity Me to ma do werɛhoɔ wɔ mu koraa ne sɛ wonim sɛ obiara mfa n'adwene nkɔɔ no so ɛna Sampan but Sampan too is the board chair but the board chair gives direction and the day to day administration is you the MD. So if you have given direction so, and the MD is not performing, what, what do you do? The board to fire the MD? For eight months, we see a group leadership abɛka kyerɛ wo sɛ tie mi o ɔmo bɛtua eh, sanitation bɔɔla ɔmo bɛtua security ɔmo bɛtua water ɛnyɛ sɛ bill ne ma o bill ne ba ba ɔmo no se Until sɛ wɔn bɛnya meter wɔn ntua na wɔn abɛka akyerɛ wo na wo so ate aseɛ na bosome so a wakɔgye sanitation agye water agye security na wagya bills na aka na electricity na ato hɔ. Na who is to pay that electricity bill? Hey! I mean sampan me dɛ um, yɛn nua panin no no sɛdeɛ Wasi asom party NPP wɔ Asanteman mu na Nyame ahyɛ no animuonyam no, n'adwuma a ɔyɛ no for now no it is becoming too slow for my liking. Sɛ Sampan wa starte adwuma a ɔmyɛ hu. I'm telling you, I won't mince words here. Sampan a starte adwuma a ɔmyɛ hunu because Ashanti region sɛ bɛ Ɛbɛyɛ okay a, ɛyɛ KMA o. Ɛyɛ KMA. Ɔman hene hwɛ firi Manhyia through the way all the way to Pampa so baabi a Otumfoɔ ɛreba adum a ɔfa no. Ɛmaa te ɛkwan mu ɛrenoa pisie tɔn. You should not be entertaining these things. Apisie tɔn so Otumfoɔ sɛ ɔhene sɔre efiri fie so wɔ ba abɛsena kɔ adum a. Ɛnyɛ sɛ ɔnoa firi fie na ɛba. Oh, mese mmaa te kwan no mu, wɔn redi dwa, wɔn renoa wɔn apesie tɔn, wɔn, I mean, when are we going to start this, the, I mean, sɛ sampa a wastarte adwuma wɔn yɛhu, keeti adeɛ yi, we can probably spare you, but ɛno koraa ɛnyɛ spareable. You are the board chair, and if you are the board chair, you are the policy direction maker. Nti sɛ onipa no Wama no instructions ne so aflout all so they were waiting until when to pay those because bills. Sampan went with the ECG and they had a, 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 a payment plan. For that. So it was the MD who was supposed to implement the payment plan. So if he is not. So for eight months, no. Now no muntiano. And their report on the brand board. And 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 what decision did you take? You take? The decision that we have we have to take no you see eh, kurom ahwehwɛ ne yɛ adɔɔso hmm. we need you need people who come and you know start be starting cracking you see uh, uh, no will be a, probably another subject for discussion one day ekuro yi mu no now no it's becoming like say we need one Donald Trump. I'm telling you. Mm. People who will do things out of order, out of ordinary. Out of ordinary rather, not order. And out of ordinary. Yes. Out of the ordinary. They, yes. There's somebody who changed the status quo. Who, who cracked the whip ah, in a more vigorous manner. Because yɛte Kumasi na sɛbe yɛ ya kyerɛ kwan sɛ wokɔ a fa pavement so na kɔ. Ɛno ne me me order as a citizen. Obi tontɔn adeɛ wɔ ne store mehia bi a menwura mu nkɔtɔ adeɛ. Na yɛnyɛ car kwan na car nso mfa so na akɔneaba die nyɛ smooth. And people defy this order, simple order. Na obi asoa ayi mpaboa abɛgu car kwan mu ɛretɔn. Obi renoa n'apɛsie retɔn. Obi ɛ ɛ atete ne bɔɔdeɛ agu kwan no so. Car ɛreba a, agye sɛ you manoeuvre your way in such a manner Na sɛ wonim na saa de kɔpem no. ɛkɔfa biribi so anaa ɛyi ɛno nso woanya asɛm. And we are looking on, this is going on. Sampa a wastarte adwuma wɔn yɛhu. Ah. Wastarte nso ɔnka da ɔbɛ starte nkyerɛ yɛn. Okay, a quick one, I'll come to you. Gallo. I, Kwaku Asafo-Adjei, na ho te sɛ? Oh, Nyame adom. Biribi abɔkɔ. Okay. Gallo ma me ntie o. Ah, ɔma hene anɔpa yi mekyia ɛyɛ me Dwaben man, eh, Nana ɛyɛ Dwaben man hene. Eh, me wura de anɔpa yi madi kan ma no pia o, sɛntene sɛ Asanteman wura, sɛ ɔba no wankyea no anaa sɛ wonya nte nsi kwan mu nti anɔpa yi me wura mema wo pia o. Wonim sɛ Dwaben yɛ tiri yɛ paa sɛntene sɛ Yɛwɔ ɔman hene a ɔno na san so yɛ council of state chair nti we are highly blessed Nyame nhyira yɛ papa. Saa nso na me werɛ ntumi mfi Me papa Kokofo man hene na Adaworoma na yɛwɔ baabi teɛ. Anɔpa yi deɛ eh, me CPP abusuakuo kɛseɛ, anɔpa yi mekyea obi biara. Me nua Salam ne abusua no nyinaa mekyea mo. Ɔmanhene, yɛreka ɛyɛ um, Kagyetia asɛm. Sɛnea me nua asi aka no na ɛyɛ, wakyerɛkyerɛ mu ara na baabi a na mepɛ sɛ ɔka ara na mɛka, meteeɛ sɛ sɛ Kagyetia kakraka ɛwɔ hɔ yi, mita yɛ baako pɛ. Ɔmanhene, yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Sɛ wote mpo family house na ɛkɔba sɛ ɛdankora bɛyɛ du sɛ dunum, mo nyinaa mokura mita baako a, ɛyɛ a momma yɛnhwɛ ɛho apinisie ne ho ɛho ateepoe ahodoɔ a nkorɔfoɔ die. Ɛkyerɛ wo sɛ sɛ wohwɛ dwa kakraka wei na sɛ ɛyɛ ampa sɛdeɛ yɛsi tete no no sɛ mita no yɛ baako pɛ a. Ɛyɛ mpa wo se yɛ tete. That's that is what it is. M'ani nkɔhunu yɛ o. Dabi ba sɛ yɛn ne ɛde ani hu no yɛka kyerɛ wo sɛ saa na teɛ. Ɛneɛ na ɔmanhene wadaroba wo wanya akan deɛ magye atom. Akoa bi na ɛka sɛ, ah, ɔnam nti asɛm a woka, ɔmanhene kaa saa bi. Nam sɛ ɔka ɛwɔ washing bay bi wɔ Kɔnɔngo. Ɔse, wogye di sɛ ɔmanhene na ɛka? Nam sɛ, anɔpa wo na ɛka sɛ wɔ radio so, wopɛ ma memfrɛ no ma wo. Ɔse, ɔmanhene aka deɛ ne ɛno ano no. Nti ɔmanhene, wo aka deɛ a magye atom. Nti sɛ wohwɛ Kejetia sɛdeɛ ɛda afidi kɛseɛ yi so yi, na sɛ Kejetia kunkum fam mita baako. That alone no, ɛyɛ sɛ yɛma yɛhunu sɛ management a ɛwɔ hɔ no ɛyɛ failure. Ɔmo feli totally. Wei hwɛ, you don't have to curve it and you don't have to krɔkrɔlize it. Wei ɛni krɔkrɔkrɔ bia o. Ɛyɛ straight forward. Sɛ wote fie na abusua fie mpo nipa kumaa ɛde haw wei ba deɛ a, ɛnneɛ kegye tia kakraka. Momma yɛn nso so nwunu wɔn a ɛntua bill no ɛwɔ hɔ no. Ɛnyɛ wɔn wɔn making and you ask me why. Because obi retɔn fridge, obi retɔn TV, obi retɔn wei, obi retɔn sɛɛ, obi retɔn sɛɛ. What it means ne sɛ, at the end of the day no, saa meter baako a ɛrefa saa ka wei nyinaa, bill no koraa, wɔbɛkyɛ no sɛn na ayɛ yie? Anuanom, momma yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho, na yɛmmisa management no. Me na nka mepɛ sɛ anka anɔpa wei mofrɛ ɛyɛ Yewura Sampan ne n'apamfo na Oh, wɔkyerɛ yɛ, yɛn me ne sɛ no adi nkɔmmɔ wɔn ara bisa, si. wɔn bisa, wɔn nkyerɛ deɛ nti a Kejetia, wobi, wotumi bisa no sɛ deɛ nti a Kejetia mita no yɛ baako pɛ. Asɛm no nyinaa ne sɛ, yɛfrɛɛ consultant, Yewura Adanso, ɛna ɔse, mmerɛ a wɔyɛɛ dwumadie no wieɛ no, na mita ho akwaatwe wɔ Kejetia. Na Ɔmo yɛɛ central ɛna ɔmo san yɛɛ du ɔmo yɛɛ no dual nti ɔmo deɛ ɔmo yɛ de maa ɔmo sɛ sɛ obi pɛ sɛ onya ɔno ara ne mita a akwanya wɔ hɔ nti ɔmo nhia rewiring sɛ wotie mi a ɔmo awie ɔmo awie biribiara one central meter covering all but sɛ me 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 individual no me se me pɛ me meter a ɛno ara sɛ meter no ba a. Electrician no de ayɛ dɛn abɔ hɔ. Enti na ɛyɛ management no na ɛwɔ sɛ wɔn tu saa anamɔn no. But ɔn sɛ the initial design no was for solar. Enti ɛmaa adwadifoɔ no ba nyinaa na wɔn nim sɛ wɔn bɛ use solar. When they got there they realized sɛ there was no meter enti was the best. But wɔn hu sɛ Ɛna time a ɔmo nso delay yɛ bɛkɔ yɛnkɔ yɛnkɔ no na aban no akɔgye UK facility a UK aban no nso ama ɔmo a time frame bi a sɛ ɔmo antu ankɔ a ɔmo bɛyɛ dɛn? Ɔmo bɛ sika no aban no sa nti na ɛwɔ sɛ aban no nso so ne regional minister Ananmusini no ɛka bom nti wobɛhu sɛ wɔn tuo no bɛyɛɛ very very quick a yɛtu wɔn koraa na ebi nya awɛ ɛna ɛkɔyɛ yɛkyɛ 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 nti wɔn kɔ secure wieɛ no bills no a na ɛba no when it is central no a wode hwɛ fie koraa sɛ wɔn use 1 meter ɛbɛ dɔɔso nti they realize sɛ they were charging them exorbitantly sika a obi bɛba bi a ɛsɛ wɔ light bill yɛ 60 Ghana na ebi oyi so bulb baako ɛna wɔn start complain sɛ nea wɔn pɛ meter. It's been 2 years. Wɔn deɛ mekyerɛ no Sampan n'asɛm no sɛ ɔbaayɛ no contractor na wɔn sɛ wɔn asan no ɔkɔhwɛ mu no nipa naa contractor ne yɛde contract gyina ma no wɔn hwɛ na wɔn hu no ɔhɔ na contractor no soma obi sɛ nipa korɔ no mbɔ mmesi n'anan mu ɛna ɔse administratively is wrong. Eti wa abrogate contract no, wa open tender for a new people. Ɔsɛ as he speaks, ɛno na fiade ɔne ɛka no, nipa mmiɛnsa ɛna aba a wɔn hwɛ wɔn quotations ne ade na wɔn ama wɔn opportunity. So something is being done about it, but it is way too slow as George ɛka no. Ɛna maamefoɔ no nso so leadership na ɛwɔ hɔ no kɛkɛ sɛ yɛbɛtua ɛyi water, yɛbɛtua security, yɛbɛtua sanitation, na mmom electricity ni deɛ, kɔpem sɛ mo mɛma yɛ meter no, yɛntua. Then the MD, you allow this to go on every month. Wokɔgye water, ɛgye sanitation, ɛgye security, na wode bill na ɛyɛ electricity na ato hɔ twɛn. How? Ɔmahene, mate deɛ wɔka no nyinaa sɛ ɔmahene ɛbaa bɛsi fam a, asɛm tietie wɔ mu ne sɛ, ɔmahene, ɛdeɛ nti ɛna afidie a mote mu ha yi, mpaatwɔ, mo wɔ general manager, mo wɔ producers ɛwɔ ha, mo wɔ wɔn a ɛhwɛ news, wɔn a ɛhwɛ, I mean, ebi entertainment ne deɛ kɛkɛ ka ho nyinaa. That's right. Mpaatwɔ, the reason for putting all these things in place ne sɛ obiara bɛdi ne mmara so na otumi de Wɔyɛ brɛ ɛyɛ n'adwuma. Adwuma, mipatwɔ, so yɛnyɛ obi a ɔbɛma n'agyi time a me nua Safo agye start sɛ wɔteetee mu ha sɛsi a, woanhwɛ ne yɛbɛma n'akwanya sɛ agye sɛ bɛyɛ 12, ɛna saa so na me nso mehyɛ aseɛ sɛ metietie mu a, ebia na wakɔma me bɛyɛ dɔnko saa na me nua so lawyer ɔrebɛto hɔ bɔkɔɔ gye sɛ na onum. Ɛneɛ na yɛnka ne sɛ ɛberɛ a ɛda yɛn nyinaa yɛnim bɔkɔɔ no, wobɛhwɛ bɛhwɛ bɛhwɛ no na yɛyɛ dwumadie no akɔfa obi berɛ ne sa nti, ɛna berɛ no yɛkyekyɛ mu kakra kakra kakra. Ɛno nti na anadwo ne awia wɔ hɔ. Ɔbɔ adeɛ, ɔbɔ adeɛ koraa na ayɛ no saa na ɛduru anadwo a ɛsum mu no, woakɔda berɛ wode adwodwo wo ho na adeɛ kye a, woabɛto adwuma pa so. What I want to arrive at ne sɛ sɛ nti a Kejetia hɔ yɛwɔ managers, yɛwɔ hwanhwan, yɛwɔ supervisor, yɛwɔ hwanhwan ne deɛ kekeka no, board chair ne ne sɛ yɛbɛtoto nneɛma na ma no atɔ akwan mu. That's right. And governance ɛyɛ perpetual. Eti sɛ kɔba sɛ woba na wobɛdi adeɛ a, nea ɛwɔ hɔ ɛyɛ ka ɛne nea ɛwɔ hɔ yɛ mfasoɔ nyinaa ɛbɛtɔ wo kukum sɛ panyan. So you hold sit as a man na watumi asteer adeɛ no ma no ayɛ yie. Sɛ if this is the way a asɛm no teɛ deɛ a, ɛnna Kejetia no ɛhyɛn no a wɔn tim a yɛde wɔn kɔ no, ɛhyɛn no abɔdam, ɛhyɛn no yɛde nsa gum aboro sɛ pam ɛtɔ hɔ a, wɔn nyinaa bɛwu. Adi ti na yɛka ne saa. Look at the strength of Kejetia na sɛ meter baako a aba, I don't think say they are dodging, I mean, paying of utility, because if they are trying to dodge Sɛ it, they, ɔbaa na ɔmo tua. They wouldn't have decided to pay. Ɔbaa na ɔmo tua o. Yɛfrɛ no sɛn? Sɛ ɛba no sɛ a, ɛyɛ domestic, but esan sɛ ɛyɛ one meter centralized na ɛ enipa Ɛbɔ mu a, bebree, it will become a commercial Yes, rate. it become a commercial rate nti Etu yi ɔmo bɔ tua. baako a, o tua more than Yes, necessary. that is why they want their own ayi. Oh, enti ɛya na mo ka solar ɛne deɛ keka ka ho nyinaa, me nua, ɛne nti ɛna fie biara ne abusua biara wɔ naano ni no yɛde woto biribiara no sɛ kannifo a, that is why you show up ama nkurɔfoɔ bɛhu sɛ indeed woyɛ capable and you have the brain to handle issues. Ɛne sɛn adeɛ no a ɛda hɔ sɛsia no a yɛka ho asɛm no, whether solar, not solar, meter ne deɛ ɛkeka ho nyinaa, me nua bɛrima, we need to get them what they need so that they pay money to this circle a ɛbɛboa. Hwɛ, ɔman hene, ɔman wei nokorɛ asan o. Ɛne nti yɛn nyinaa yɛ brɛ n'ano yi a ɛyam sɛ bɛyɛ nansanie accident bi si ɛwɔ Kɔnɔngo baabi a yɛfrɛ no Three mu hɔ no. Ɔman hene, within bɛyɛ one hour no na traffic no atwam odua mpɔ keka kɔ Boankra. Eti bi tiwɔ dii hwɛ dɛm sɛ, ei, this side nko adeɛ nie. Wei ne yɛsi yɛyi toll no afiri hɔ no, ɛna yɛn nyinaa yɛtie mu dendenden sɛ ɔman yi sika nim. Ɛne saa na tie deɛ a na yɛn mpanyinfoɔ are deceiving us. There are so many ways ɛyɛ sɛ ɔmo nye sika ɛde ma yɛn ne yɛde bɔ ɔman yi ho bra. Ɛno deɛ obiara nhwɛ hɔ. Ɔkɔ a ɔkɔ ɔduru ɛɛ yɛfɛn sɛn, Kubase ha yi a, anaa de sɛn Kubase ɛnɛ ne deɛ no ɛni hɔ o. Wɔkɔ ɛyɛ anyina mu no mfimfini hɔ deɛ bi a ɛwɔ hɔ no n'ano yɛ na aban bɔ hɔ kɛse yi o, esi hɔ saa. So our leaders are trying to dodge responsibility and want to do the cheapest way of doing politics a yɛbɛ peace nkurɔfoɔ ma nkurɔfoɔ akɛse o. Wei deɛ ayɛ ade paa, me nua ɔman hene, me nua Sampan a menim no, menim sɛ Sampan watena politics mu akyɛ, wɔte ne nkyɛn mu ne ne nkyɛn mu ne n'ase ne ne soro. Ɔntu anammɔn radically na ɔmake sure sɛ indeed, whether water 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 whatever, ɔmo nya meters na anim anim yia na sika no kɔ aban hɔ. Thank you very much. As me as me a me a. In this life don't see people the way they are because as me now as as me as as me as uh, as me as me me as me as now as me as me me as me am now and me as me am me as me uh, I am that I am now in this life don't see people the way they are because as me now as as me as as me as uh, as me as me me as me as now as me as me me as me am now and me as me am me as me uh, I am that I am now. Asafo Adjei, me as I am, ma me ntie anɔpa yi. Ɔman eh, ma me nfa akonnwa yi so nkyia wo ne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mm. na me nkyɛn ni. Ataadeɛ no yɛ mfɛ paa. Ɛda ase ɔman hene. Hey, Asafo Adjei. Na ɔman hene wonim asɛm wei ɛnyɛ asɛm a ɛwɔ sɛ yɛwadawada ho nokorɛ mhm. ne da hɔ a na yɛaka. Mhm. Number one, wei ne deɛ ɛdi kan a yɛte sɛ adwadifoɔ maa na ɔmo okegye tia ne complaining about meter. Eh, meter. No. Clearly no, the current regime a ɔmo kɔ bie Kejetia market no ano no, me me m'adwene mu no, me hunu sɛ ɔmo hyɛ da putii in place saa central meter no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo bɛtumi abɔ adwadifoɔ no korɔ no. We all know what goes on at the KMA. Ɔmo ahene you and I we know kwan a amanfoɔ fa so pɛ mfasoɔ bɔne de hyɛ ɔmo bɔtɔ mu because it beats logic and imagination sɛ over sɛ how many stores? 7,200. Close to 10,000 stores ne nyinaa wɔ one meter. Asɛm nti na sɛ ɛda hɔ a ne yɛaka ne plain. Mm. Apart from korɔ no wobɔ adwene sɛ wopɛ kwan bi so a wobɛwie adwadifoɔ no sika no. What will make you think this way? Hmm. Sɛdeɛ wankasa ɔkaeɛ no, originally na wɔ sɛ wɔn use solar. Enti nka o price mark eh, stores no a, wobɛ factor in the maintenance cost of the, the solar. Solar no. Ɛne panels no regular maintenance a wobɛyɛ. But wɔn hu sɛ solar no deɛ wɔn nya hwee nyɛ dɛn ɛmfiri mu because saa sika no will have to go to the assembly no direct. Ɛno no a yɛnya hwee mfiri mu no deɛ ɛne yɛmfa one meter ne yɛnka sɛ seesei mu nyinaa one meter nti ɛbaa yɛse ɛbaa ebi a 200,000 anaa 300,000 yɛkyɛ ama mo. Na wei wobɛyɛ dɛ koraa akyɛ wobɛyɛ dɛ akyɛ obi obi wɔ koraa fridge ni ne store. Obi use fridge, obi use air condition. Ɛ na nkwasifo yi deɛ na wɔn use. Na nkwasifo yi deɛ na wɔn use. Ɛnso so ɛyɛ ɛba ne sɛ wɔn kyɛ no flat. Yes. Yes. Mm. To bu ɔno Ɛnyɛ reasonable. You know, it doesn't make sense. Ɛnyɛ reasonable. Ɛhɔ na ɛma me me ka sɛ sɛ adwadifoɔ maa no sɛ wɔn ntua a wɔn ntua. Mabɔ wɔn korɔ no akyɛ. Because ti na mbusa sɛ first time a yɛka meter wei ho asɛm no last 2 years na ne yɛka ho asɛm. Last 2 years of they been complaining. Mo ma meter o, mo ma yɛ meter o, mo ma mo bu yɛ o, mo yɛ sei. Ama ɛna adidi mu abɛduru baabi a ɔma threaten sɛ seesei no dono afono te gare yɛ ntua bio. Mo anfa meter no amma because ɔmo ahu sɛ ayɛ mpanimfoɔ no dɛ. Ɔmo yɛ dede koraa yɛ mfii ɔmo, ɔmo de bill no bɛba ɔmo bɛtua, yɛde kɔ a ɔmo bɛtua. Ɛna seesei ayɛ te sɛ deɛ adwumayɛfoɔ ate atua te sɛ deɛ wɔn akɔ strike no the same thing na wɔn yɛ wɔn yɛ biribi ɛna ɛnɛ yɛka ho asɛm wɔ ha no ti yɛbɛyɛ dɛ akɔtua bills na aba no wobɛhu obi na adwuma a ɔyɛ ne salary V8 a ɔdam nyɛ asɛm ketewa na wabusa sɛ ɔnya sika no wɛn a wɔn ayene yɛnim assembly members wɔn asisisi mansions wɔn ayene wonim ah kɛmɛ wɔ asɛ yɛnim deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ. Yɛnim deɛ ɛkɔ so paa ne sika a ɛkɔ amanfoɔ bɔtɔm ne adeɛ and this issue no ɛnyɛ Sampan asɛm even though Sampan nso so wɔ responsibility because waba a ɛwɔ sɛ ɔso wobɛtu ho anamɔn, two wrongs don't make a right. KJ tie yi a wohu ne saa no aseɛ hɔ nyinaa na ɛwɔ sɛ ɛhɔ nyinaa ɛyɛ empty lorry park. Yes, yɛahyehyɛ ne nyinaa. It was authored authored by Honourable Osei Bantwi. Me ne Nana Senya, me, me ne Nana Senya, when we lost power, a me nyaa ne nteɛ sɛ ɔmo ahyɛ aseɛ de aseɛ hɔ ɔyɛ stores. Me se me ne Nana Senya, yɛ breachii protocol kɔɔ baabi a ɔmo yɛ project no ma me kɔ kyerɛɛ no sɛ so wahu deɛ ɔmo yɛ. I had copies of agreements a ɔmo ne transport unions no yɛɛ, me da so wɔ bi. A wɔn hyɛ wɔn bɔ sɛ aseɛ hɔ nyinaa yɛ lorry park. Ɔman no you know that is the original design. Ɛ pɛsɛmenkominya ne sika pɛ bɔne nti wɔn de hɔ ayɛ stores ama ɛnɛ KJTF flooded. Traffic koraa wonya baabi na Ɔn sɛ ɛhɔ yɛ water log o. Nso the plan was that ɔsɛ aseɛ hɔ nyinaa yɛ empty sɛdeɛ ɛbɛyɛ nsuo tɔ a ɛbɛ Ɛtumi flow. ɛbɛtumi aflow. Ɛna greediness greediness nti wɔn akɔnvɛte aseɛ no de ayɛ stores. Akyɛ afa. akyɛ afa ɛna ne nsuo tɔ a enya enya ne kwan enya ne kwan and situation a yɛte mu ni ɔman hene nti meme deɛ deɛ meme ka ne sɛ adwa meter sɛ KMC KMC ɔman hene KMC so ɔpɛ ɔpɛ meters a ɛbɛ take ne sɛn KMA state institution say ɔpɛ meters sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi atua bills no on time a ɛbɛ take ne how many days nti deɛ ɛkɔ so no nyinaa ɛyɛ deliberate na sɛ obi nya ɛbɔne a anka MD no a ɔte hɔ no adwadifoɔ no sɛ wɔn ntua na adɛn na waka n'ano atum sɛ MD no nim sɛ adeɛ no a ɔreyɛ no ɛyɛ papa, ɛnam mmara kwan so a, adɛn na adwadifoɔ no sɛ wɔn ntua no, ɔno nso aka n'ano atum na ɛba na ɔde ato hɔ? Woahu sɛ me maame bi a ɔfrɛ me seesei ara se, sɛ wɔn tumi maa banks ne other institutions a ɛwɔ hɔ ebiara meter a, adɛn na wɔn deɛ wɔn yɛ wɔn centralized? Sɛ wɔn nim sɛ yɛ maame mo nkɔɔ sukuu, yɛbɛbu wɔn afa so bebrebee nim mmara no sɛdeɛ ɛsi teɛ. Oh, because banks ɛwɔ hɔ nyina obiara wɔ meter. Oh, na maamefoɔ no nso mo nso mo ka ho bi da bia na four more four more wɔfrɛ four more ɛna ɛna me nna bɛ te maame ka bi nkyerɛ wɔn maame ka bi nkyerɛ wɔn yɛ ka bi bia mo ntie ɔn brɛ a mo brɛ no ɛyi so ɔn. Ɛyi ɛ o bɔs yɛ sɛ ɛsɛ edu nkɛtɛ ase sɛ mo na mo se four more. Eti esi a two more koraa na mo si. Mo ma mo ani nna hɔ. The way a mo so mo to aba no. Aka three more ne four more. Ɔsi mo si mo pɛ four more. Afei na awofra aka Afei akyerɛ one ɔman more hene. baa yɛ mpo na mo su yi. Esi a two more. Ɛna eduru three more a mo bɛ dware. Ɔman hene, ɛyɛ awerɛhosɛm o. Oh my Ɛyɛ goodness. awerɛhosɛm. Enti me deɛ ɔman hene, asɛm wei me mɛtwa ne tia. Asɛm wei, deɛ ɛwom nyinaa na maka no, ɛyɛ korɔno na yɛbɔ adwadifoɔ maa no. Korɔno na Ti yɛbɔ ɛna ma wɔn. ɔmo so ani abe. Ɛna ama Yɛaka wɔn so no da ani biara abere. sɛ Atwameneboɔ wɔ electricity no ho no yɛ too much. Ɔsɛ they are not complaining about sanitation water and eh, yɛka no sɛ security but ɔmo de bills ne ba da Ɔman biara hwɛ o. ECG hɔ Wohwɛ. ECG hɔ deɛ na ɛwɔ hɔ nko obiara kɔ hɔ a na wanya sika sɛ etam deɛ na ɛwɔ hɔ Ɛ, asɛm no bi wɔ hɔ a ho Ghana no ɛsere Ghana no edu baabi a wo conclude sɛ nti ɛbɛyɛ yie because you see bill no bi wɔ hɔ koraa ɔmo de ba a ɛyɛ absurd Ɛyɛ Ghana nko ara na council wopɛ a dundum light nyinaa me nna wo dɛm for one month yɛde bill bɛbrɛ wo no na yɛde around the same figure na yɛde brɛ wo no Ghana nko ara na wɔn use light a bill bɛba wopɛ sɛ ohun sɛ ECG foɔ no yɛ corrupt a me sɛ ɔman no wopɛ a building wei mo nhyɛ da num biribi for one month bill bɛba. Ɛbɛba nso so na ɛne deɛ use yɛ no nyinaa yɛ ayɛ pɛ pɛpɛɛpɛ because ɛno yɛ meter charge. Yes, what they do is that Ɔmo bɛ ɔmo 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 wokɔ gye meter no na ɔmo hwɛ nnoɔma no ɛwɔ hɔ a first bill no a ɛbɛba no deɛ aka no nyinaa yɛ estimated ayi na ɔmo de brɛ wo I am telling you sɛ ɛnyɛ saa a sɛ ɛnyɛ saa a adɛn na madundum me light a menya bill. Because wo it is difficult sɛ Ɛyɛ medu me. Ɛnyɛ saa na Ɛsɛ ɛno na saa na meka ɔka yi. hwɛ m'asɛm ni o. Wo wadum DSTV atu kwan akɔ aba bosome ya brɛ wo bill da. Dabi. So adi nti na medu me ayi Ɛno na tu kwan a ɛkyerɛ mɛba. corruption na ɛwom Ɛwɔ no. sɛ bill Corruption na ɛbɛba ɛwom no no. DSTV sɛ wadum no bɛyɛ 2 months nsɔɛ ɛbɛyɛ dɛ na ɔma ka sɛ ɔma Ɛso ɔtua ka. Ghana nko adeɛ ɛbɛ bi ɛtie yi. Prepaid Woyi so koraa wanyi so prepaid. bill no bɛba. Woyi so wanyi so ɛbɛba. Ɛno na ama wobɛhu sɛ amanfoɔ mmeranteɛ ɛyɛ adwuma wɔ ECG no ɔmo sisi dan akɛseɛ ɛtɔ cars akɛseɛ ɔmo wie a ɔmo abɛka akyerɛ sɛ ɔmo sɔfa losses. Losses bɛn? Losses bɛn? Ɛyɛ ɛyɛ systemic systemic corruption. Ɔmo ayɛ no you know obi a ɔbɛkɔ akɔyɛ MD wɔ ECG biara you know he becomes a billionaire because ɔmo ara na enyini aban no ɔmo ara na enyini aban no saa sika bebrebe hwɛ. Yɛka a yɛka even though ɛmaa no wɔ case ne adeɛ but some of the bills ebi a wɔn de bɛkɔ KJT ɛyi ɛɛ market hɔ no wobɛhwɛ sika paa a yɛatwa sɛ ɛyɛ ayi wobɛhu sɛ it beats your imagination. Yeah, that's true. Okay, let's move on and then look at the issue this one that has to do with apolisifoɔ yɛ a ɛbɛtɔ dwa. Mefrɛ DCE no, na n'asɛm a ɔka no sɛ wei mfiri the official corona no hɔ to his office. Ɛyɛ what is going on on the social media. Ɛna mekaa sɛ oh, na sɛ adeɛ wei no ɛɛ ɛyɛ polisifoɔ ɛbaa sɛ ɛyɛ notice bi na police ɛka sɛ logo anaa badge mmɔ so a nka yɛ different. Because when you look at it, it is police report on the corona sɛ aberanteɛ no a wɔn kɔɔ demonstration no demonstration no na wɔn si n'ati kɔ na ɛbɔɔ fam. Na wɔn yɛ yɛ nso mogya nwunu ne hɔ no wɔ brain tumor. Nti ɛno na ɛma a ɛyɛ dɛ yi. Mepakyɛw can I have the thing on the screen? Mahene. Yes, thank you very much. Oh, say the cause of death to severe a severe head injury following a fall with underlying brain tumor. This is an unnatural manner of death. Two, the coroner, district magistrate court, Tuobodom. This is coming from the police. Very well. Pathology report. Well, police for na ɛka, but me ne papa na ɔka sɛ ɛnyɛ direct from the coroner no hɔ to his office no ɛbɛyɛ adwene to some extent. Because in our criminal jurisprudence, yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no expert evidence. Nti expert witness no, sɛ ɔde ne adeɛ bi wɔ hɔ na it goes beyond ordinary understanding and ordinary course of a year doing things a, you look for expert for evidence. Na yɛ Evidence Act no e provide sɛ you only wodi adanse a, you speak to the fact and not opinion, but there are two exceptions a ɛno deɛ yɛtumi ka sɛ ɛno deɛ wobɛtumi ama ne opinion. Ebi ɛne expert evidence a yɛmfa no sɛ deɛ papa yi ayɛ, the coroner no. Na expert no, sɛ woyɛ na wode ɛba a, ɛnyɛ sacrosanct, and even the court is not bound to take expert evidence upon cross examination and the opinion of the judge. Obetumi aka sɛ evidence wey has been battered by the cross examination so much so that you cannot use it. I cannot rely on as it a basis. But he will show reasons why I reject expert evidence. Nti ɛnyɛ cast in iron. Na me problem, I had wanted an education on the fall. Is it scientific fall? Ɛyɛ anaasɛ ɛyɛ yɛ normal borɔfo fall yi? Fall. Asɛm a na yɛ Ɔte hwee. Ahwe aseɛ. Aye. Head injury. Sɛ head injury deɛ, ɔte hwee a na You see- ɔti bɔ fam. You see, head injury can not only be by fall. Obi de abaabo ati kɔ abenya de. Head injury. So how was the coroner be able to ascertain the fact that this head injury was as a result of fall? How is it possible? You were not there. The matter has come. If the coroner is telling me it is head injury, I will take it because he has the expertise to To know say, decide this is a whether head this is injury, injury or not. Leading to a death. A tumor, I will agree. That is fine. But as a head injury, no. If you tell me it was as a result of fall, ah, Sɛ nipa no te hwee yɛ no na ne ti kɔ bɔ how fam. Did you know he fell and had a head injury? Was it not possible so obetumi de aba abɔ ne tirim? Was it not possible so obetumi aka ne tiri abɔ dan mu? Was it not possible sɛ obetumi anya car crash na wanya head injury? So why was it for? How was the expert able to arrive at the conclusion that this was for? I mean, when you are expert in this matters, ah, na sɛ wo ba abɛyɛ biribi a, ka hu sɛ your integrity and your reputation is at stake. You cannot come and tell us, aberante a ɔda police custody. Ɛnyɛ ɔno kora, in the course of a demonstration no. Yeah. That's Akɔdwo ayi no. There are The too many initial things about it. Issues that came was say boys no say police for abɔ boy no tuo. In the course of the ensuing tension no, ɛna ebi mu say dɛbi nye tu ne bɔɔl no. Ebi mu kura say ɛna ebi a ɛmoba na ɔmo toto no bi. But deɛ aba yi kyerɛ sɛ sɛ enye tuo na bɔɔl no. Granted sɛ enye tuo na bɔɔl na. Na emom- bɔɔl na perforation ebi hu how a. Ɔte hwee. Sɛ ɔka sɛ head injury na ɛso hɔ a, mene ne ni asɛm biara because yɛtoto boɔ no, obi betumi ato boɔ ama na abɔ otirim ama onya head injury. Oye de ɔsɛ Wonya fall, internal ɔte hwee. Wonya internal brain ɛyɛ a injury a Brain injury a. Wonya Anaa head internal injury a. Bleeding a ebetumi akɔ so tumor, which is no doubt about that. Though we are not expert in science, we can, common sense can tell you say ɛno nso so yɛ possible, but to emphatically say was as a result of fall is where I have issue with the expert. Because wetin mi aka kyerɛ mi sɛ nipa no wanya head injury. Meforo dua na mete hwe a, mɛtumi anya head injury. Obi to boɔ bɔ me tiri mu a, mɛtumi anya head injury. Obi de abaa bɔ me tiri mu a, mɛtumi anya head injury. Obi ka me tiri bɔ dan a, mɛtumi anya head injury. So how was he able to arrive at the reason sɛ ɔfɔɔlee? Na ɔfɔɔleeɛ no, by which gravity ɛna watumi hwee aseɛ maa ne tiri kɔbɔɔ hɔ na ɔnam taase so anaa what really happened? Obi a wɔnam abɔnten yɛ demonstration deɛ na aka kyerɛ me sɛ wanya head injury na it was as a result of fall. Ɔno ne fall no what was. And there was no stampede. I mean so there was no stampede. Honestly honestly um, I have my reservation and doubt about the authenticity of the and report. the genuity of this report. Report no ka kyerɛ m sɛ wanya head injury, wanya uh, subsequent to it wanya brain tumor, ɛno nti wakɔ akɔwu a um, uh, that us to have this conclusive you know, statement that it was as a result of fall no, tells me that you are venturing into an arena where you have not been invited. Ɔkɔ baabi a yɛmfrɛ no. Yeah, because ɛhɔ nom no, ɛdeɛn na ɛbɛma watumi ascertain that fact? Menim any scientific basis a ɛbɛtumi akyerɛ sɛ saa tire wei yɛ ɛbɔɔ hɔ no, ɛyɛ abaa na ɛbɔɔ mu anaa maybe per the damage of the scar no, wobɛtumi aka sɛ ɛyɛ hard hit object or something. You can make that assertion. But to emphatically say sɛ ɛte sɛ me mɛtumi aka kyerɛ wo sɛ head injury wei abaa na yɛde bɔɔ na abaa no ɛyɛ bi a wawa Wawa anaa amiri anaa anaa yi. anaa sapele anaa I mean, odum. how which scientific basis would you have to arrive on that? How is it possible? Ɛno no deɛ wobɛtumi aka sɛ So hard wohu no sɛ there is a hard cover object. up anaa? Well, from the facts as yɛnim ɛne report wɔde aba ɛne ne emphatic statement with this four aspect no makes me think sɛ somebody will want to do something to help somebody. Okay. I'll let you also come in on the police and then polisifoɔ de eh, Arise Ghana gyina court on the issue sɛ wɔn kaa sɛ nka wɔn sesa time a wɔn de bɛhyɛ demonstration ase wɔn nso sɛ wɔn nsa wɔn ntumi nsesa no nti no na nka wɔsɛ demonstration no bɛso ba nne a me ne wo kasa yi court ebua sɛ time no wɔn nkɔ sesa no anaasɛ ma wɔn nsesa no anaasɛ wɔn nhia sɛ wɔn bɛ start time one time wei so wɔn aka na polisifoɔ ɛso ate deɛ ɔso wɔn ma wɔn kwan emu fi sɛ polisifoɔ no use communist inferior tactics bi pɛ sɛ wɔn stop wɔn demonstration no saa nso so ɛna emu nso fi sɛ daabi mmerɛ aso sɛ polisifoɔ so gyae ma Ghanafoɔ ɛdɛm sɛ mmerɛ aso sɛ wɔn a wɔn kɔyɛ demonstration so wɔn nyae titi tiri ntisɛm no maame ntie o tiawa on the issue na me mmerɛ asafo agye hɔ then we look at the last issue. Ɔmanhene, wɔfa bɛtena ha na ɔrekeka ne nsɛm no, ɔse yɛn nuabaa Grace wɔ nnuro ahodoɔ bebree na ɔsa yadeɛ bebree na baako bi deɛ ɔse ɔntumi nsa. Ɔse ɛno yɛfrɛ no Bredefo. Jimmy. Ɔse Jimmy deɛ ɔnni ano aduro. Na Adeɛ baako a mede reka wɔ adeɛ no ho sɛ adeɛ a Grace ɛnsa nni ho aduro yɛ nkontompo. Wohu? Hwɛ, yɛte hɔ a, yɛ a ne yɛn werɛ fi sɛ ɔbra nyinaa akyi, atemmuda wɔ hɔ de ma yɛn. No master the position a wo hold nnɛ, no matter akwanya a wowɔ nnɛ, power bi a ɛkura wo ne deɛ wobɛtumi ayɛ wo ho biara nti, sɛbe yɛn mu bi bɛka yɛn ano atom ayɛ adane patemono a Yɛntumi mmue yɛn ano. Dabi, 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 owura bi bɛbisa wo asɛm. Ɔho, wɔfa kuo na ɛkae, ɔse, asɛm a ɛnni adanseɛ, wotwa bi a, na ɔde ayɛ adanseɛ ma no ayɛ yie. Madawroma, moaba yɛahu sɛ science ma yɛhu nneɛma bebrebee, but yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Sɛ obi nam ara na ɔte hweeɛ, ae, obi bɛtumi ate ahwe tiles so at ne age sei sei sei, wawu, ɔkɔ. But ɔ, ɛkame ayɛ sɛ ɔman yi mu bere bi biara polisifoɔ ne temanmufoɔ bɛnya haw bi biara no, polisifoɔ no deɛ wɔn nni fɔ da. Da biara yɛ temanmufoɔ no na ɛdi fɔ ne mfomsoɔ nti. Nti polisifoɔ deɛ wɔn nyɛ mfomsoɔ. Yɛwɔ ha yi o, ɛna ɛɛ um, uh, Mankranso kwan so, is it Manso Nkwanta kwan so no, polisifoɔ kɔ tuutu a tuutu bɔne ɛkum nkurɔfoɔ. Ɛnɛ atwa tew, asɛm bi adi baabiara. Sɛ no koraa, wɔn de wɔn de atuo bɛgu hɔ sɛ Boys no yɛ armed robbers. Kɔsii sɛ nkurɔfoɔ dɔ soo no ara kɔhuu deɛ ɛtua mu no, wɔanya biribi to cover up. Kyerɛ sɛ, asɛ wɔhu sɛ yɛn deɛ sɛbe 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 o nananom mfa nkyɛ me anɔpa wei, wɔn aboa gyimifoɔ bi ano na yɛatete wɔn na wɔn deɛ wɔnim nyansa kyɛn yɛn nti no, da biara wɔn nko ara na ɛdi bem. Ɛyɛ o. Sɛ yɛn yɛntumi ammie yɛn ano a, da bi owura bi bɛbisa wɔn. They should be careful. Wo deɛ wohwɛ deɛ ɔde bɛto so yi na wohwɛ no brɛoo ɛbɛsi tiri a, ɛkame ayɛ saa sɛ mowɔ baabi na anifirafoɔ nko ara sɛbe anifirafoɔ mfa nkyɛm anɔpa wei anaasɛ nnipa bi a ɛntumi nkan hwee na apolisifoɔ nko ara ɛne dɔktafoɔ bi a wɔyɛ pathologistfoɔ no nko ara na ɛtumi kan, wɔn nko na ɛtumi hu no nti wɔde abɛto hɔ. Wawie, wei a ɛbɛtɔ hɔ no, whoever committed whatever, ɔyɛ free. Krataa no a satisfy biribia, ɔyɛ free. Aberanteɛ a yɛbɔɔ no tuo yi, sɛ wawu o sɛ dɛn yi, a ne pa ne ne wɔfa yɛ eh, MP, eh, wɔn faa no firi Nkoranzɛn a wɔn ne no kɔɔ yi, polisifoɔ so wɔn yɛ nhwehwɛmu, yɛgu so a coroner's inquest nya mmae ne ade. Asɛm wei yɛ ho, deɛ deɛ ana yɛ mmea no sɛ, ɛyɛ nhwehwɛmu no ɛyɛ deɛ bɛ nhwehwɛmu a. You are in police custody. Yɛafa wo afiri police custody. Woankɔduru baabi a yɛde wo kɔ no. Yɛde wo duru Techiman no, yɛde wo akɔ uh, Holy Family Hospital. Ɛyɛ body ɛna ɛde aba. So between Nkoranza and Techiman no, what happened? Wei ade. Oh. Wei ade a wɔsɛ yɛ. Ɛdeɛ na ɛsi yɛ. Aberanteɛ no awu. Na police report aba sɛ previous day no armed robbery case sii na the boy was deemed to be part of the armed robbers na wɔn dwaneeɛ no eti the police mounted a swoop and in the course of the ensuing swoop no etuo kaa no hey. Obi de hyɛ awu kwa. Ah! Na ɔmo wia mo aka Me a mewɔ ha yi ɔho. Mete ase siɛ yi. Oh Asafo Agyei mete ase siɛ yi. Mo paa ma polisini bi nyɛ mistake nto tuo mmɔ me. Ɔmo de atuo bɛto me nkyɛn aka kyerɛ me ɔmanhene sɛ sɛɛ mete hɔ koraa na meyɛ korɔmfoɔ. Me. Ɛno na ɔmanhene meka no sɛ. Adɛn? Ɛya, ɛya o. Wei nyinaa nkosi aseɛ no, ɛkɔsi sɛ dabi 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 no, me deɛ meka o, mese dabi dabi dabi, owura bi bɛbisa wo ho asɛm. Owura bi bɛbisa, hwɛ, Nkramofoɔ wɔ gyidie bi sɛ, ɔno deɛ wode no ka anaasɛ wosisi no kwan biara so, ɔnni biribiara ka, sisi no na kɔ. Na mmom da bi bɛso, atemmu da Nyame bɛgye n'adeɛ ama no. That is wɔn gyidie. I'm telling you. If that is it, na nyame bi wɔ baabi, na yɛn nyinaa nam asase yi so, nkuro de abosomfoɔ nyinaa gye tom sɛ atemmuda bi wɔ baabi a, asogyafoɔ, apolisifoɔ, eh, mpanyinfoɔ ahodoɔ a wɔn de tumi yɛ deɛ ɛyɛ sɛ wɔn yɛ no, wɔn nhwɛ no yie. Because Onyame bɔɔ yɛn no, ɔbɔɔ nsa wei, anyɛ pɛ da. What it means ne sɛ eventually there will be some other people who will learn more and know more than others. And that deɛ Onyame aboa wo a wahu no asua no ɛna wode bɔ nipa bi ho ban. Ɛno na ɛno nti ɛyɛ sɛ woyɛ IGP, na wei yɛ police commander, na wei yɛ minister, wei yɛ wei, na yɛn nyinaa yɛaka ne nyinaa abom, na obi abɛtena na ɔde asom ama yɛn nyinaa yɛn ho atɔ yɛn. But if you continue to dribble people this way and make sure sɛ sɛbe mo mo di mo nsɛm hunu ne nsɛm fi a ɛte sɛ yi deɛ a, na mo cover up with book, mo cover up with statement ahodoɔ just because the people cannot read, just because there's no other means a nipa no bɛfa so, eti yɛse funu di fɔ, efunu di fɔ, funu di fɔ, atemmuda deɛ funu nni fɔ. Alright. Na eti every blessed day na yɛbɛkye obi a anaa police um, negligence anaa police ni mfomsoɔ ɛkyɛ sɛ nipa no yɛ rob armed robber. Ɛyɛ because mekae saa atuo yi ɔho wobɛhu ara no etuo no a wɔde bɛgu hɔ no ebire bi mansofoɔ deɛ sei etuo no a yɛde gu hɔ no wɔde gu hɔ a na meka wɔ TV so sɛ ah na ɛnyɛ tuo yi ara na wɔkye Nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ sɛ wɔn de ammunitions election time aba no ɛnyɛ saa tuo no a so the moment a m'adwene baa soɔ no a obiara bɛgye to mu sɛ etuo a na ebire bi yɛse yɛbɛyɛ election 2016 a Kofi Boakyem kɔkyee tuo no ɛnti armed robbers no etuo no a Obi a wɔse yɛnya gun exchange a polisifoɔ no car baako koraa ni hɔ a etuo yɛ dɛn? Gun exchange yɛ sɛ ɛden a nka yɛbɛnya scratch anaa meboa? Ah, mma wɔn nyɛ saa. Owura IGP Dampare, yɛbɛsrɛ no ma ebinom afa no sɛ ebia Asafo Agyei mempɛ Owura Dampare asɛm, ɛnyɛ saa. Na Ghana Police seesei service with integrity no, menyɛ sure sɛ ɛno ho adwuma na wɔyɛ. Ɔn sɛ Owura Gallo ka asɛm bi, ɛkame ayɛ sɛ policefoɔ kum obi a na wɔn afa wɔn ho adi, they get away with it. Ti ama abɛduru mpɛmpɛnso a ɔman no yɛ a yɛte akoro bi anyɛ safe. Mind you, JB Danquah na ɔda ne dɛm. ɛna obi de sekan kɔ wɔɔ no. CCTV camera a capture nipa no a ɔbaa hɔ no, car a ɔde baeɛ, car no registration number a sɛ nipa no koraa na wontumi identify no in the video a, wokɔ DVLA na wo queue car no number ɛhyɛ system no mu a, it will tell you the owner of the car. Besi nnɛ yɛntumi get it to the bottom of a whole MP, sitting member of parliament ɔda ne dɛm a yɛakuku no. Ti ɛkyerɛ sɛ meme ne wo koraa deɛ yɛnyɛ safe. A lawmaker koraa yɛku no afa yɛn ho adi a yɛyɛ deɛ yɛka deɛ. Hwɛ ɔman hene woka eh, police foɔ kuro na ayi report ɔmo de abɛ na na mehwɛ picture no abranteɛ no. Eh, abranteɛ no picture. Ah, abranteɛ no picture. Ah, wei. Wei wobɛka akyerɛ me me sɛ ɔte hwee ɛna ne ti bɔɔ hɔ ɛna onya eh, brain tumor. Ah, yɛ anam ka sɛ yɛgyimigyimi anaa? Ɛyɛ a na wɔn ka sɛ yɛ gyimi gyimi ana this is the picture. Abranteɛ no picture I think you ɛmo wɔ hɔ a wɔn kɔ wɔn kɔ online wɔn benya na wɔn fa nto so na ahwɛfoɔ wɔn hwɛ ɛso mpa hu sɛ sɛ ɔn you see bɔɔl no yɛ nim bɔ a yɛ nim hwɛ. Abranteɛ no picture no mo mpɛ ma me Nkranza time a wɔn yɛ ɛyi no mogya a etu no ne yɛn hwɛ sɛ sɛ nipa ti kɔ tumi bɔ fam ma. Ɔman yɛn bɔɔl no na yɛ nim bɔ a wɔn bɔɔl no na yɛ nim bɔ a yɛ nim hwɛ. Sɛ sɛ wate aseɛ? Adeɛ no, sɛ me menyɛ expert a meyɛ postmortem ne autopsy a, ɛnkyerɛ sɛ wo bɛka asɛm biara na Na yɛdi ebi agye yɛ ne agye agye atum yɛdi wɔ agye asa. atum. You are clearly no, boy no da hɔ no, wotumi sɛ yɛabɔ ne tuo ɛna ɔda hɔ na wabilidi, owu on the spot. Saa boy no owu on the spot. Yes. Owu on the spot ɛna I think seven others were uh, seriously injured a na wɔn nso wɔ hospital. Sɛ wate aseɛ? Enti mo pɛ sɛ mo yɛ ara na mo cover obi na obi nya ne tiri didim. Ɛyɛ awerɛhosɛm. And you see saa adeɛ no, saa adeɛ no, ɛnyɛ Ghana police nko ara na ɛwɔ o. Yɛnya pay attention as ɔman. Ɛna ama obi afa ne ho adi even in the hospitals. Medical doctors na wɔn kum amanfoɔ. Medical negligence. Wɔn kum amanfoɔ daa Medical ɔman. negligence. Me na meka kyerɛ. Yes. Mese Mampɔ hospital some time ago. Yɛde Monica's girls student baako aba asthmatic asthma akye no ontumi nhome. Ɔte wheel chair mu na ɛyi ɛyi medical assistant no busa no health insurance. Lawyer ɔn sɛ wayɛ shock. Ɛma me me kura na me gyina hɔ a mehwɛ obi no me ne ɛyɛ ntɔkwa me ne medical assistant ɛyɛ ntɔkwa heated ayi. Na me sɛ sɛ yɛ a na mo kum amanfoɔ ma no. Nipa no ɔwɔ parent ɔyɛ border ɛna waba school ɔyɛ asthmatic wanya attack. No no. Ma no nyɛ stable ma no nyɛ stable ɔyɛ stable wie a deɛ wopɛ sɛ wo ne ne ka bia sikasɛm bia bɛtumi ne no aka. Ah woyɛ hwan woyɛ hwan ɔman no wo nso wonim ne suban. Look at this. Ɔsɛ ɔhu nipa a ɔyɛ ansa na watɛne to them. Oh, And that is how. Our... Me man spare no man spare no me ne no. Me ɔka no maka me keka m'adwene kyerɛ no na me frɛ m'adamfo BNI director bi. Ɔmo gyina hɔ na BNI foɔ kaa bɛ bɛwura hɔ. Afei na hɔ ayɛ din obiara ɛpɛ baabi afa. Baabi a yɛwɔ as ɔman no no. Na ɔman hene yɛbusa sɛ ɛyɛ dɛn koraa na abranteɛ yi demonstration yi baeɛ a ɔwui. Hwɛ kwan a ɔmo faa so ɔmo akum abranteɛ no wɔ Kintampo hɔ a ɛde demonstration wei baeɛ a abranteɛ wei so Nkoranza hɔ a demonstration no ɛnam mu a wei so awu. Hwɛ, ɛrekame ayɛ sɛ within the Ghana police now no, there is a criminal cartel operating within the Ghana Police Service. Me ɛnyɛ me nwanwa sɛ some senior top officers ɛna ɛhyɛ saa nneɛma wei mu akyi. Look at how eh, whole bullion van police ni kɔgade bullion van odidi wakra ne colleague sɛ mekɔ gade mede car no ekɔ aba na ne colleagues within the police service Chamagalo akyɛsi no wɔ ne destination abɔ ne tuo wɔ ne tirim. Yɛkyee mmeranteɛ no a wɔyɛeɛ no a na owura ACP Kofi eh, Kwesi Forio sɛ hwan ɛde statement aba sɛ na yɛde wɔn policefoɔ tu no so kɔhwehwɛ other suspects ɛna shootout baeɛ na saa policefoɔ no a wɔyɛ suspects no yɛabɔ wɔn tuo enti no evidence no ahye seesei wobɛda investigate. Wobɛda investigate na Kwasi Forie bɛhwɛ Ghanafoɔ anim abɛka asɛm wei akyerɛ sɛ yɛbɛgye adi, yɛgyimigyimi nti yɛagye adi. Yɛagye adi ɛne ɛte ha. Abranteɛ da ne dɛm wɔ Nkoranza 2am o sɛ 3am mode unregistered vehicle akɔfa no. Maame no dii mo akyi ara de mo kɔɔ Nkoranza Police Station hɔ. Ma wɔn twerɛ n'ano asɛm. Ɛma mo twerɛ aberanteɛ no ano asɛm maa maame no sɛ ɛyɛ ahomakye nti merekɔ na anɔpa mede barima bɛdi m'akyi aba. Ɔbaeɛ a aberanteɛ no nni hɔ. Na policefoɔ ho, wɔn nya aboterɛ nti na yɛ a bebree awieɛ nyɛ no. Wonim sɛ yɛ yɛkyɛɛ ɛɛ no ɛɛ Bono Ahafo no mu three regions no. Seesei Nkoranza hyɛ Techiman ase ɛnyɛ Sunyani bio. That's right. But the police lied. Wɔn hwehwɛ akwadaa no. Oh yɛde no kɔ Sunyani. Wode no kɔpɛ deɛ wɔ Sunyani. Because the regional capital is now Techiman. Wɔn kɔ Sunyani a ɔni hɔ. Yɛde no kɔ Kintampo yɛkɔ Kintampo ɔni hɔ. Yɛde wɔn se Accra MP no frɛ Accra wɔn se ɔni hɔ. Only sɛ yɛse wɔn wɔ hɔ ara na Owura Dampare se kɔ ɔne maame no kɔ kasae a ɛde asɛm a ne ba no awu. Ɛyɛ dɛn na ne ba no wuiɛ a wɔn bɛfaa no a wɔn de de kɔ Techiman no kwan mu na wɔn ne armed robbers foforɔ kɔ hyiae na shoot out kuro yi ara wɔn borɔfo no deɛ shoot out shoot out baeɛ Ɛna in the process no abranteɛ no awu. Now you see ɔmo ahene nyanko ɔyɛ no ɔmo feel sɛ ɔmo nim nyansa but in the, in the process they expose themselves. Wonim sɛ wonim sɛ ɔmo ahene ta shoot out ba sɛ wonam kwan mu na armed robbers hyia the first target will be the vehicle. Yeah. Ɛna ɔmo adi kan shoot at vehicle no a na ɛyɛ inge eh, involved in the shoot out na ɔmo nfa mmra na yɛhu vehicle no bullets a ewurawura mu. Na ma me Ɔmo se ayɛ apart from ɛno. Didn't I say sɛ ayifoɔ deɛ yi ɛɛ asoase deɛ yi shoot out Car na nso mma bɛsi not dɛ. one Yes. scratch Lawyer on so the wate on the car wate bi da. Hwɛ lawyer under normal circumstance yɛkye obi sɛ wadi bɔne a Yɛde no hyɛ policefoɔ car mu a, policeni baako tea, baako tea na criminal no anaasɛ nipa no a yɛasɔ ne mu no hyɛ mfimfini. In cuffs. Ɛyɛɛ dɛn na yɛtoo tuo a ɛtumi kum aberanteɛ no wɔ car no mu a ɛtuo anka policeni biara? Ɛkum deɛ ɔwɔ ɔte middle. Ae, Deɛ ɔwɔ but nkyɛn anka deɛ no. ɔwɔ nkyɛn no anka no. Anka car no nso. Daabi, anka Dabi o, driver, Asomdwoe, anka you are obiara. missing it o, tie. The police report initially a wɔde baeɛ no, I wish I had the report. Please to get it. We always have these archives. Police report on Mucho in say a day about 4 or 5 days armed robbery case esi ɛwɔ kwan no so. Tie mi o, armed robbery case si wɔ kwan no so. Na robbery case ni si yɛ no, ɛna ɔmo ɛset up police unit bi, ɔmo sɛ yɛfrɛ ɔmo FPU, ɛna ɔmo kɔ yɛ invest ɔmo ɛstart investigation, ɛna ɔmo nya hint sɛ saa aberanteɛ no a ɔwɔ hɔ no ɔka armed robbers no ho. Tie mi o, police report o, na armed robbers no ɔka ho no nti ɔmo chase wɔn akɔpɛ wɔn no, police engage them ɛna ɔmo kun no. Eti nyɛ sɛ bi a ɔmo akɔfa no de ne kɔ o. Ah, so na ɛhyɛ sɛ ɛno so koraa nso ɛnyɛ nokorɛ because maame no ɛsɛ mo Because maame no se mo bɛfa no wɔ fie. Ɛma records a show sɛ mo de ne kɔ Nkoranza police station ɛma ɔkɔtwerɛ ne statement, nti the first narrative no was a total lie. You can't cover. Sɛ wate ase, it was a total lie. Nti ɔman hene baabi a yɛwɔ as ɔman, baabi a yɛwɔ as ɔman, ɛyɛ awerɛhosɛm. Hwɛ saa mmeranteɛ a na wokan nipa seven yɛbɔ ɔmo tuo wɔ saa so asefoɔ boys no, yɛbɔ ɔmo tuo kaa sɛ ɔmo yɛ armed robbers. And the report that came sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔnyɛ nokorɛ. Polisifoɔ no ɔmo bɔ Who ɔmo was tuo no held responsible? Nobody. Nobody. And that's the As I speak now, ɔmo a ɔmo bɔ ɔmo tuo, ɔmo bɔ ɔmo tuo no, aban kotua compensation ne kata Yes, so. restitution. You see, the issue is this: when you restitute, when you protect police, when you protect the military, for ɔmo ayɛ bɔne na because ɔmo fi sɛ the image of the police ɛyɛ at stake ta, you are not protecting o, you are rather dwindling the image because ɛnɛ sɛ mikohyia police ni a na ɔba mi fie a yɛwɔ ɔmo a ɔmo hyɛ police ataadeɛ kɔ robbery mi bɔ a eti mi wɔn na police ni bɛbɔ mi pono anadwo koraa sɛ biribi si abɔnten a mi mpie o because mi nim sɛ ɔyɛ police ni anaasɛ ɔnyɛ police ni unless mi police ni a mi ni no deɛ mi ni no ogyina mi kwan so koraa ahwɛ a mi nyina because ebi a mi yɛ mistake ɔbɛku me. Ɔman hene. And this is where they are taking to her. We have genuine police officers doing their work with civility, with professionalism. But mpanimfoɔ no a bi police ni bi yɛ bɔnne a na ɔmo fi sɛ by protecting them ɛna ɛmɛma ɔmo moral no. It is wrong. Ɔhɔ no so wa miss point no. Ɛnyɛ by protecting bullion van no. Deɛ na na ɔmo kɔ yɛ, they were engaged in robbery. Saa sika a na ɛwɔ van no mu no, for all you know, ɛnyɛ sika ketewa. If they had they even succeeded because taking the robbery the was money away. successful. Nti sɛ ɛnyɛ sɛ obi benefited from saa robbery na, why would the system protect those people? Na ɛyɛ dɛn koraa na yɛkyee accused persons no? Yɛabɔ ne tuo aku no. Wate aseɛ? Nti deɛ asɛm na abɛka. Eti bullion van no sika no wɔ Sika no wɔ Wate aseɛ? Ɛna policefoɔ tuu no a na wɔyɛ suspects no, deɛn na ɛbaa mu a wɔn nso so awu all of a sudden a saa investigation no yɛakate no short? Enti me, deɛ mepɛ sɛ metwe w'adwene si so ne sɛ, ɛnyɛ mpanimfoɔ no na ɛpɛ sɛ wɔn save a certain face of the Ghana Police Service, na mmom there's, there, there, there seem to be a criminal cartel within the Ghana Police Service. Because ɛnyɛ ayɛ one too many, ɛnɛ policefoɔ de uniform akɔbɔ korɔ no wɔ ha, ɔkyena highway robbery wɔ ha. Seesei deɛ ɛsii bullion van no mu ama yɛn nyinaa ahu sɛ eh, top officials bi ɛna ebi a wɔn na wɔn kyɛ booty no. Hwɛ young man yi a Police guy a ne yɔnko polisifoɔ kyee no a ɔde ayi wii redwane yi. Wofi sɛ panin bi nni mu a aberanteɛ wei bɛnya akokoduro. Ɛm sɛ ne yɛ sɛ ɔde kɔ Aflao hɔ baabi. Oh, ɛyɛ too much. Wate aseɛ, ɔmahene. Yɛ police a yɛnim wɔn no nyɛ ni o. Hwɛ, ɔmahene yɛ security no ankasa sisi even though they are very competent but nnoɔma bi a ɛwom no ɛresɛe. Hwɛ Major Maxwell Mahama, people were caught live video. a yɛde ebi repa matches, ebi de petrol gu ne so, obi de boɔ bɔ ne tirim. Video, video, video. Yeah. Lawyer, how many years on? How many years on? Eti obi te akyire koraa obetumi asuspect sɛ ebia na aberanteɛ no koraa no aminim no the way a ɔrise koraa na ɛyɛ obi ya ɛna ebi a ko a yɛko no koraa ɛyɛ wɔn dɛ. Because video evidence people are captured ebi pa matches ebi de kerosene gu no so ebi de adeɛ bɔ ne tirim lawyer meboa ka kyerɛ me sɛ meboa how many years on papa no ne papa yɛse ɔte hɔ a da bia no ɔsu sɛ nka ebi koraa perpetrators no yɛtumi agyeli wɔn ana yɛde mmara di wɔn abi a n'akoma bɛtɔ ne yam kakra but ɛkɔba ne sei a na sɛ ɔkyena bi no obi civilian ne sogyani bi yɛ biribi a na ɔhwɛ na sɛ w'asɛm ɛda you, you have to fight back. Woka sɛ Major Maxwell Mahama yɛ sɛ ɔno nso bɛ fight back atoto ɔmo tuo anka ɛde papa bɛba but ɛnɛ wawu wa sacrifice ne nkwa yɛsan so de asɛm no eguru atoprɛ. That has been the issue I can say sɛ people don't get justice when uh, yɛde asɛm di wɔn a the justice ɛwɔ sɛ ɔman no pɛ ma wɔn no ɛyera. Hwɛ kaka hwɛ kaka adwira yɛn nyinaa yɛ hu eh, video yɛn nyinaa yɛ hu video no ɔmo akɔba kaka wuo no ɛnɛ yɛsɛ ɔno ani nua mpo ne kun no asɛm no hwete hwete sam yɛn ti ho asɛm bio. Mm, Sɛ Ghana deɛ nyame ani wodi agorɔ a obi bɛku wo kwa o. Na wɔn ayɛ ne ɛma yi nkwadaa mmiɛnsa yi a na wɔn wɔ western region yi a yɛ so wɔn ayera yi then ɛɛ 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 Tiwa. gender minister Cynthia Morrison ɔ ɛ ɔna ne yɛ frɛ no Cynthia no gender gender minister. Yeah, yeah, I think Morrison. Mewura fi ne din no Morrison, yeah. on joy ɛbɛ kaa sɛ Wa wa yɛ video call ahu nkɔlaa no. Ah ɔsɛ ɔne nkɔlaa no koraa di nkɔmɔ. Ɛyɛ me dɛ. Video call ɔse wɔ video call nkɔlaa. Ah oh ɔsɛ ɔno na owie yɛ ɔno na ewie yɛ ma tiwa tiwa so bɛ ka sɛ o ɔma hu nkɔlaa no ɔma hu nkɔlaa no ɔma hu nkɔlaa no nti ɔmo nya abotra na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo. Ɔno se wayɛ video call ahu nkɔlaa no owusu bɛmpa se onim baabi a nkɔlaa no wɔ tiwa se nkɔlaa no te ase ɔmo nwui. Na afei eduru baabi a wɔasan abɛtwa U-turn sɛ nkwadaa no awu, wɔaporo nti yɛakɔtu Yɛakɔyi nkasɛɛ bi wɔn wɔ nkasɛɛ baabi. koraa. Ama ɛnnɛ, wontie, wontie, ɛnnɛ yɛahu sɛ Sunnwan yɛakye obi a watwitwa nnipa nam hyɛ fridge mu. Wɔtwitwa nnipa nam hyɛ fridge mu o. Ah, that- Enti ɔman hene that food connect the dots, connect the dots. Ɔman hene connect, na yɛ sɛ ebi koraa nkurɔfoɔ bi kum nnipa ma nnipa bi kɔtɔ human parts no a ɛno nso so ɛrekɔ so wɔ Ghana ha a Ɔmo wɔ aprosifoɔ awudifoɔ bi a ɔmo bɔ ɔmo ho ban. Mese nkɔlaa no nyɛ me na meka ɛ, waa wo so wahwɛ bi. Then gender minister so waye ɔne ɔmo ayɛ video call. Ti wa se nkɔlaa no te ase. Owusu Bɛmpa so onim baabi a nkɔlaa no wɔ. Afei ɔm afei deɛ police foɔ no se ɔmo akɔtu bones bi a nkɔlaa no aporɔ dadaada. Enti nkɔlaa no awu. Abusuafoɔ nto ɔmo adwenem. Ankyɛ na yɛakye obi wɔ Sunyani a watwitwa nipa, watwitwa nipa hu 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 ɛde ahyɛ freezer. Enti lawyer connect the dots connect the dots. Hold it there for me. Uh, kɛyɛ tia concern foɔ sɛ mo tie mi a mo ntie mi yie. Ɛɛ duru mmerɛ a ho yɛn nyinaa yɛte mɛn mu ha no bɛrima bi ankyɛn bɛrima bi obiara nyɛ bɛrima nkyɛn bɛrima bi. Awuraa no a yɛne ne di nkɔmɔ a yɛsɛ yɛfrɛ no Madam Abigail no, ɔkyerɛɛ n'adwene. Nea ɛteɛ ne sɛ mowɔ Kejetia hɔ mo threaten no sɛ Asɛ they are threatening lives asɛ adɛn na ɔbɛ ɔne sompa bɛkasa. Na wo a wowɔ hɔ no woyɛ leader woyɛ hwan? Ɛnyɛ nnipa na ɛto aba maa wo sɛ bɛdi wɔn anim, na ɔno ɔnka nnipa no ho. Moannyae nsɛmhunu no a modi no wɔ Kejetia hɔnom no a, ɔho. Mo deɛ mo pa a, momma maame no ne ho koraa nti. I will take all the leaders at that place on, na mobɛhwɛ adeɛ. Abigail no, mo pa a, momma ne ho koraa nti, anaa biribi nto no. Ɛdeɛ nsɛmhunu no no, yɛte a yɛka bi ma mo no, ɛno deɛ ɛnyɛ mo dɛ. Na obi a ɔno no ɔwɔ ne shop yɛafrɛ no ɔno fii sɛ leadership no anama a motuo sɛ yɛntua kanea no ɔne mo nyɛ adwene a na mokɔ hurahura no. This is what my producer just wrote to me. Eh, Madam Abigail, ɛte sɛn? Ɛyɛ o, Papa. Eh, why na ɛfrɛ wo a ɔhurahura wo no? Ɛɛ ɛɛ I I menim edin no but mɛtumi de number no ama mo. Ah wɔse dɛn? Wɔse yɛ ne dɛn? Menim nipa kɔ ɔse deɛ me meyɛ no menim nsunsuansoɔ a ɛde bɛba. Hyɛ! Nti menhyɛ me ho yie na deɛ meyɛ no menim nsunsuansoɔ ma mama mo kɔ Nana Hemaa koraa afrɛ wɔn mo kasa nti menim nsunsuansoɔ a ɛde bɛba. Ɛ ɛ Abigail tie me tie me saa asɛm no a waka kyerɛ wo no ɛte sɛ obi ka kyerɛ sɛ twɛn na wobɛhu sɛ nipa korɔ no ɔnim a ɔho kɔ police station hɔ anɔpɛ yi a police na ɛwɔ hɔ no kɔ report no bɔ ne din sɛ obi atrɛten wo sɛ ɔnim na sɛ biribi yɛ wɔ ɔho ɔbɛbɔ ne nsɛm ama yɛ sompa ha ɔbɛbɔ ne nsɛm. Mensuro adeɛ no a meyɛ no because ɛyɛ nokorɛ na meka. Ah! What do you mean? Why do you pick a phone to warn somebody? Mpanimfoɔ no kɔ so na wɔn mɛkyerɛ yɛn mu. Wɔn mɛkyerɛ yɛn mu paa because ɛkɔ so no yɛn ti aseɛ. Light bill no aba no force no nyinaa firi yɛn mpaninfoɔ no ɛmfiri obiara. Sɛ ɛno na ɔka a ɔmo nte n'ase no. Yɛn mpaninfoɔ no na ama saa yɛ problem no nyinaa aba. Nti ɔmo mmisa wɔn na deɛ ɔmo ka akyerɛ ɔmo nka nkyerɛ yɛn nyɛ sɛ. Ah what is the meaning of this? Na wo deɛ wotumi kyerɛ w'adwene na obi kyerɛ n'adwene a wotwa ɔsrɛ kyerɛ sɛ deɛ ɔkeka onim nsuansoɔ a ɛbɛba. Nsunsuansoɔ bɛn na ɛbɛba? Abigail wo deɛ gye w'ahome let me tell whoever ɛwɔ hɔ sɛ wonim na ado nsa ka maame wei ara ho this matter will not wonnya wo ho tɔtrɔtɔ da I'm telling you saa na ayi ayi kwabere afigya kwabere south aberanteɛ yɛ ɔmo buru no yi asɛm no akɔ court asɛm no wɔ court no ɛna ebi mu nam akyire hurahura abusuafoɔ no to the extent sɛ assembly ne ka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ wɔn nua baako, tie me o, wɔn abusuani baako ka contractors a wɔyɛ Agenda 111 no ho. Enti sɛ wɔn anyi asɛm no amma fie a, contractor no a adwuma no a wɔde ama wɔn nua no no, wɔbɛgye afiri ne nsam. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso no, nananom, mebɔ o, mebɔ o, nananom atra nkonnwa, wɔn nnim deɛ Agenda 111 tie nti no, assembly no bi Assembly mpanimfoɔ no bi use Agenda 111 no sɛ, tie o, sɛ sɛ wɔn ankɔyi asɛm no amma a, wɔn nso ntoa Agenda 111 no so. Ɛna nananom binom nso so nam akyire frɛfrɛ abusuafoɔ no sɛ wɔn nya asɛm no. Moabu obi ba sɛ moku no. Woahu sɛ, nimdeɛ o. Enti ɛyɛ wɔn sɛ Agenda 111 no, gyama DC na ɛyɛ. The family should get a lawyer. Na wɔn wɔn. Maka kyerɛ family ni sɛ, wɔn frɛ me no, David frɛ me sɛ get a lawyer. You get a lawyer when you get conviction. Oh ignorance ignorance in this nation ɛyɛ too much sɛ people take advantage ɛna ɔmo sisi nkurɔfoɔ saa ɛna ɔmo fi sɛ wowɔ baabi na ɔkasa no ano dendenden na wodi atɛm na woni nsɔ adeɛ a ɛkyɛ sɛ wonim ade. This is what we have lived our life. It is sad. Ɛyɛ vicious cycle na ɛtim. Ɛnto ma na woyɛ saa de no put a stop to it koraa. Ayi ayi yɛse. Don't try me. Ɔboase last week ya. Woka sɛ yɛ din saa nti mobɛtumi afa mo adi adi nsɛmhunu saa o. Ayi atɔ moto rider so na oh timbaka locks no chain na te ayi atɔ moto rider so tɔ na mfimfini saa hɔ a nananananana timba car nam kurom awia nam ha anɔpa ɔbahene how many times ne nka saa asɛm wei. Oh. Da biara ɛne yɛn na ɛdi traffic mu. Yɛn ti kurom anadwo so ɛyɛ forklift kɔ tam Ɛno anadwo ɛ ɛyi so day time ɔde nam kwan mu de. Ekum nipa da biara ɛ. Da biara ɛnam Santase runabout da biara. Ɛhɔ ɛyi anto Ɛyi anku nipa. We are aware. Mese wo ti wo anytime ti saa car no deɛ me sɛ me ba na me hu sɛ ɛba a ɛna sɛ mɛ branche anaasɛ mɛkɔ nkyɛn koraa na me san monitor o ɛyɛ me ma te ma car ntwa me ho abere a me monitor o. Ɔman hene wakɔ aburokyerɛ wo sɛ ti ma car nam kwan so Wobɛda akɔ hunu saa ade no saa da. Na ɛhɔ nom yɛ ti ba locks sɛ ɛhɔ na dodoɔ no kɔ ba me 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 nhunu bi da me hu Woatena Germany bi wahu bi da. Me nhunu sɛ lock Ɔmo koraa ɔmo hyɛ da pae na ɔmo ahyehyɛ wɔ container mu na ɔmo de asi saa big truck Yɛgyae no. system no saa na nobody seems to care nobody seems to care. You see Ha! Yɛ kuro yi deɛ. Mo yɛ nyɛ ne wrap it up na me time no Yɛ kaa yɛ so. kuro no you see problem wɔ hɔ no ɛyɛ systemic ɔho police fo asɛm yi a yɛreka yi yɛte kurom ha let my vote count for kɔ yɛ kɔ buru bi tu bi ani gabi yɛ bo no yɛ ba yɛ ankosi hwee wei nom so n'ano nkwansa yɛ abɔ bi tuo obi nso a yɛakɔfa no afiri efie ɔno nso kɔ yɛ a wankoduru wakɔwu and they get away with all these things. I'm telling you, the central point is that all in the name of politics. Because when the political head is appointed as IG, no start na ɔyɛ adwuma a ɔyɛ papa a political party no ɛgye animonyam no ɔyɛ bɔne a ɔno na Party no na yɛde hyɛ wɔn nti no nipa no a ɔyɛ adwuma no he is not made to take responsibility of n'adwuma. Police excesses is everywhere o. When you go to any civil Police brutality is it's everywhere. Even everywhere. na na Yɛte America ara nyɛ George na Floyd George Floyd ɛ yɛ yɛde kun. ne yɛn nan si ne kɔn so kun no. Ekurom a nka yɛbɛka sɛ wiase yɛhu biribi esi da biara but the excesses thereafter and how these people are Are punished. Now the murderers of George Floyd have been charged with first degree felony. They have been jailed. And ɔmo conviction They have no been sentenced. ɛnyɛ second degree na for all you know sɛ ɛnyɛ nnɛ yi a other criminal justice ɔmo egya execution a ka abo nsi ebi kun wɔn. Anka ɛbɛbɔ ɔmo tu ɛkun wɔn. I'm sɛ Yes. 34 years koraa. Yes. Eh, Enti- George Floyd Enti 34 ɛhɔ years. the difference between So yɛn ne wɔn no ɛyɛ no a is this. ɛbaayɛ no ɔmo atumi ahu sɛ these people Ɛnka are the nipa a yɛfaa culprits. wo no Wɔn mo efiri ɛfa wɔn police mo station no no yɛfiri ebesi ne nɛ fie. boys yi a wɔn fa ɛ police fo a wɔn fa boys yi wɔn wɔ yi. Wɔn wɔ yi. Besi nɛ And but it you see wasn't the that IGP is anybody so mibo the IGP is so quick eduma bi ana mi ne asafo gye ayɛ adwene sɛ the showmanship yɛ too much ofiri nkran abɛɛ indict ɛyi suame ɛɛ ACP a ɔno no ɔkɔ ɛyi dagbɔn akɔdi ne dwuma yɛ indict no operations manager Ashanti region deputy ɛyi ɛɛ ɛɛ commander yɛ indict wɔn yet ohwena no wokura na woteki matter no up nkwalaa a wɔn fa bɛrima no aberanteɛ no koku wɔn no ebesi nnɛ wosi for security purposes kura na ka mo ntwerɛ krataa mmra sɛ mo ayɛ indict just last week yɛde video bi to dwa sɛ certain police officers bi ayɛ dɛ ameki certain anti-islamic comments during the mmeranteɛ no ɛɛ rompos na ɛkɔɔ so no ma indict wɔn immediately eti wɔn a wɔakum nipa no montumi ma yɛn hunu sɛ matwerɛ ma indict wɔn you just even make a statement say they been indicted besi nnɛ Nkoranza killing yi besi nnɛ not one police officer na yɛse police ni wei deɛ then IGP firi And Nkran those people na are wabɛyɛ nti when people say sɛ wo you are you are becoming a celebrity IGP a etu baabi a na ɛyɛ nokorɛ. Ɔman hene yi, mo anim ha yi ara. Tumi bi a na ɛyɛ nokorɛ. Traffic kakra yi a ɛwɔ ha yi, ɛdeɛn ntia? Aboboyafoɔ duru hɔ a wɔagyina, trɔtrɔni na ɛbɛduru hɔ a wagyina, ɔrefa nipa, ɔresi nipa, na kwan no ayɛ one way, MTTD officer gyina hɔ, hwɛ tech, ɛkwan no ayɛ one way, one, eh, double lane no, yɛafa one, Ah, MTTD ɔbra bɛn ne officer yɛbɔ no gyina saa hɔ. wɔ ɔman yi mu? Nti sɛsɛ law enforcers no ankasa nyɛ wɔn adwene sɛ eh, mmara no yɛde bɛyɛ adwuma, nti sɛ yɛbɛyɛ dɛn? And All right, and that's the yɛn problem. yɛn mpagya yɛn mu na yɛn kɔ yɛn time aso. Systemic Seesei a, failure no Ghana a yɛwɔ a seesei yɛn hold people systems accountable no no ɛnyɛ yɛ adwuma problem. lawyer me ne wo yɛ adwene but ɛkame ayɛ sɛ ase yɛ yɛ yɛde akɔgu kwaeɛ kɛseɛ bi mu ɛne yɛsunsum mfidie bi na mfidie no wɔ nipa bi ayi wɔm na nipa bi de agya wɔm na sɛ sɛ oh me deɛ mekaa na mede asi so sɛ nea yɛn nyinaa yɛyɛ biara no yɛmfa ahwɛ yie nto ho Na sɛ atemmuo wɔ yɛne hɔ. yɛgye mi a. Yɛ de yɛ deɛ yɛyɛ gyimifo o, but deɛ ɔde yɛn nyinaa baa ha no, da bi ɔbɛbisa wo. Na wonim, ɔman no, Ghana akora, wo a wobɛyɛ w'adwene sɛ wopɛ sɛ woyɛ nnoɔma right, yɛtan wo. Ah, nanka. Na woanhwɛ yie koraa a, society no bɛyi wo ama. Yɛn society no bɛyi wo ama. Hwɛ, ɔman hene, eh, PC Appiah Ofori. Wɔn wo wote ne nka akyɛ wɔn. Hyɛ da ma wo team no nyɛ investigation sɛ seesei n'asetena mu te sɛn. Mempɛ sɛ mɛkasa akɔ akyire. Wɔn deɛ wɔn de bɛdi PC Appiah Ofori yɛɛ n'adwene sɛ politics a ɔreyɛ no ɔde nokorɛ bɛdi n'anim, ɔnwia aban sika, ɔnyɛ kata Wodi kata agorɔ nhyɛ ne aduane a ayi. ɔbɛdie koraa Mese ho bɛyɛ wo ɛnnɛ den. PC Appiah Ofori wohu n'asetena Ne mu ho a. yɛ party no ahi koraa sɛ wabɛgu party no anim ase sɛ wabɛka sɛ ɔma kɔgye. It will not even allow you to work. Na nyɛ wa na woka wasɛ mo se maame ne sesɛe. Eh wo ah na saa time me presiding member m'ani dendendenden wo de si ha no matwa wo de si ha no Ɔbaa na ɛfrɛɛ no office o. Frɛ me office ɔne me tena sɛ George you are causing too many enemies for yourself aban adwuma yɛnfa nsoa yɛtwe no ase. Ɔse efiri efiri hɔ na. Ɔbɛka wokura de otiri yɛ ɔbɛka sɛ fɛsi wa. Waba mu bu nfa. Na na ɛduru deɛ Na deɛ sɛ ɔman wogya hene bia wonte ɔmo ka sɛ nyɛ wo na abɛyɛ Ghana yie. Ah they tell me all the time. Ah ɔmo sɛ nyɛ wo na abɛyɛ Ghana yie. Ah obi ka kyerɛ me paa obi frɛ me ka me sɛ ah masa adɛn na asɛ wo deɛ ɔyɛ a na ɛna me sɛ adɛn ɔse ah na adɛn Kumasi wo na ɔse ɔse wo na wabɛyɛ Kumasi yi ana na Kumasi no Kumasi ɛwɔ wura o nyɛ wo na wabɛyɛ Kumasi. Sɛ ɛ lɔya wopɛ sɛ ohu sɛ Ghana yɛadwene no ankasa ankasa no as a society no ɛnyɛ papa time a yɛwɔ eh, eh, primary school no sɛ yɛka sɛ yɛn select class prefect a so wonim kwan a na yɛfa so select the weakest student in the class ɔne yɛbɛyi no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔntumi discipline obiara. Meboa. Uh, Volta Catch Fresh Fish Tilapia brand promotion no egu so dendendendenden. Tie me, Tropo Farms Wɔn Volta catch no, ɛyɛ nsuo no mfimfini pɛɛ, enti chemicals ne additives bi mfifiri nkyɛn mmɛkeka ho. Mesrɛ wo a, high protein content, low in calories. Enti ɛnnɛ yi sɛ wopɛ tilapia papa paa de a, ɛnneɛ fa w'ani kyerɛ Asokwa, Kumasi a, Stadium Road, yɛne Knox Hotel di nhwɛanimu. Volta catch. Papapaa, Tema Motorway Runabout, Kasoa, Galilea Market, West End University Road, ɛna Takoradi, Nkrɔfo Junction. 0544 346976, 0544 346976, 0544 346976, ɛna 0544 346970, 0544 346970 X5 Restaurant and Pub ɛno a na paani kɔyɛ X5 sɛnea amanfoɔ asi abɔ de mu adidie nkwan nkwan ɛɛ Rocky na pɔnkye nkwan no na etwa guo no kyɛ sɛ wokɔhwɛ banku paa ne ade anaa no memeda wohwɛ fried rice papa bi jollof fish a yɛ sɛnea yɛsi steam fish yɛakye no eh, chicken a wotim sɛ chicken kyɛ sɛ X5 pub no no, wo wura hɔ na wokɔ didi a wotumi sɛ yes, wadidi. Eh, party bi na wopɛ sɛ woyɛ for 100 and more. Eh, soro hɔ nom, conference room hɔ, wobɛtumi, mo a moyɛ meeting kɛseɛ, mobɛtumi aba hɔ nom. Eh, aduane no, na akɔ hɔ so a guest so deɛ ne ɛnya agorɔ koraa. Papa different shades wɔn ba bɛdidie. Nti woyɛ sogyani a na wata akɔbɔ line hɔ ebi a na akɔ yie ama wo. Te sɛ Rocky mu sei, na biribiara, banku, ɔmo tuo, TZ on Sunday eh, ɛm sɛ deɛ aka wɔ S5 ayɛ abeteɛ. Ɛti mesrɛ Kwaku Sapon amanfoɔ frɛ me a wɔn se monyɛ abeteɛ so nka ho na Sundays amanfoɔ mmɛdi abeteɛ. Nkate kwan na wopɛ biribiara frɛ no ɛ. Ayie ɛna wopɛ sɛ ɛyɛ ho adwuma ma wo biribiara kama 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 kama. Mmabaawa fɛfɛɛfɛ ɔho amanfoɔ na ɛdidi a wɔn twa wɔn anum boys boys gye wɔn ani. X5 deɛ Ɛhɔ ara na obiara didi from Monday through Sunday anɔpa from 9:30 ɛkɔpem 8 pm anwummerɛ. Wopɛ banku fufuo biribiara pɛ di a tilapia papa bi. Cameraman no wahyɛ deɛ de ato ababaa yi to saa. Hwan na ɛkɔtwa ɛka akyire anaasɛ hwan? Na Godfred didin ɛtoɔ na wotwa ara wo nua ne bɔ ama. Ɛ ɛ ɔsɛ ɔ ɔ wɔnyɛ yɛ Godfred ɛyɛ aki aki na wahyɛ da apɔ so no mo deɛ mo nyɛ o 0549 609697 ayi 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 soso ho yɛ mmoawa. Ayi ayi asafo agye yi pictures yɛ pictures yɛ atwa mu nyina ɛdɛ na ha na ɔso hu yɛ. Na mehwɛ mehwɛ banku na ɔmo ka. 0549 609697 054960 Akɔkora Mafia series no ɛduro ɛyɛ 2nd July ɛna ɛba soɔ, 8:30 p.m. to 9 p.m. We are premiering na wayɔsi ɛdɔ Likee ek Akabenezer Kwaku Manu Kɔnfo Kolege ne nipa bebree na ɛwɔ sini mu a kyɛ sɛ ɛnya agorɔ. Ɛyɛ 8:30 to 9 p.m. Series wei sɛ woanhwɛ bi wɔ Sompa TV aha ho. Weekend is made better with Akokora Mafia. Wobɛ sɛ wo sponsor, 0249 942 842, 0249 942 842. Ɔdɔfoɔ, tie mi o. Yɛ maame nom nyina, ɔbɛrima a wanya mfe 40 kɔ anaa 45 ne ade kɔ, yɛ maame nom, wobɛhu sɛ ntini no ɛsan wo to ase no de kɔ fam hɔ abɛsi wo nantini no, ɛtumi tu a ɛde obi aka dɛm. Ɛnɛ wobɔ din a yɛse mɛnkɔ baabi a, 21st Clinic sciatica expert. Sɛ yɛde mfidie no ka wo ne yɛde aduro no ka ho a, tie me, herbal medicine papa bi ne yɛde yɛ adwuma ba yɛde wofa mfidie mu ma yɛhunu neɛ ɛha wɔ ɛno na nkyɛn yadeɛ biara ɛha wɔ, ɛyɛ stroke o, malaria o, ɛno koraa deɛ yɛn nhyɛ down waste time o, san sɛ we are experts. 21st Clinic sciatica experts, branch biara 15 ɛwɔ Ghana ha. Wobɛhu yɛn ɛ Tema, Nkran, Kasoa, Goaso, Kumase, Wankyi, Sunyani, Berekum, Techiman, Takoradi, Nkranza, Koforidua, Accra, Dome, Sefwi Dabi so, Sefwi Dwabo so, ɛna the ultramodern state of the art East Legon center na yɛasɛ da ti a yɛhyɛ sciatica nkurɔfoɔ firi abibire mu ha bɛsua adeɛ no, ɛyɛ American House nkyɛn hɔ a. Mesɛ number no nie: 0540 311 311, 0540 311 311. Sciatica nerve no ɛgyegye a, fa kɔ 21st Clinic. Yoo, Sɔfo Maame Premani ɛde dwumadie soronko ɛbrɛ mo. Ghana man yɛate dɛndɛ, 4 p.m. to 6 p.m. every Friday, we take you home na ɔtena ase a yɛ sompa nkɔmɔ. Nsɛm no bebree na ɛwɔ hɔnom a obi wɔ hɔ a nyɛ obiara ɛna ɔbɛtumi bi abɛtena radio so anaa TV so ama yɛhu n'anim ba ne nsɛm ha no. Sɔfo Maame so wo deɛ fa bɛda no, ɔne abadwafoɔ bɛtena ase. Wowɔ fie o, wowɔ ɔkaa mu, wowɔ abɔntene o, wobɛtie te sɛ ɛyi PM George sei, George sei wɔ mu a mmara mu sɛm no yɛwɔ sɛ ɔtwe wo bɛtena ha no mu na wobɛkyerɛkyerɛ wɔ mo anaa no sei. Na menim sɛ yɛwɔ baabi a wobɛtumi akɔyɛ wedding ɛngazette a wedding a moyɛ ni nyinaa sɛ ɔbaako kɔ court na ɔka sɛ ɔne wanware a, court bɛka sɛ ampa mo nware. Eti saa garden wedding na aba na nkurɔfoɔ yɛ ne dendenden no, sɛ saa bea no ɔmo gazette a na wokɔyɛ wedding wɔ hɔ a, sɛ meme ka sɛ me bɛrima no mɛtumi aka sɛ me ne wanware, yɛkɔ a court bɛbusa sɛ baabi a moyɛ mo so mo wareɛ no, was it gazetted? Yɛse daabi. Yɛse ɛne ɛnyɛ awareɛ. Meka w'ani so abiri wɔ ho. Ɛna young boys aba na meyɛ wedding, garden wedding, ɛwɔ sɛ owner of that place no otumi de kɔ ne yɛ gazette. Sɛ ɔgazette a, anaa wo awo fie wofi sɛ ɔwɔ iyɛ wedding wɔ awo fie yoo, yɛ asɛm ba a court no nhu anaa Ghana mmerɛ mu no nware anaa PM nyɛ saa na ɛteɛ. Ebi wɔ hɔnom a ɛkɔ deɛ ɛyɛ a na mma amanfoɔ taa hu sɛ mobɛkɔ for divorce, ebi a na biribi asi, mo ayɛ agyapadeɛ ne ade na Afei mo kɔ ayɛ sɛ mo kora sɛ ɛma anware. For matrimonial property na mo obi ancillary reliefs no mo pɛ sɛ mo na sɛ mo kɔ pɛ agyapadeɛ akɔkyɛ. Nti mo sɛ mo divorce wie a na mo ayɛ ancillary reliefs, nti court no bɛ go through the evidence no na wahu sɛ the marriage was never celebrated, nti awareɛ no we call something nullity, nti ɔbɛ nullify no. It is not divorce. Wate, ɛsan sɛ awareɛ kora ni hɔ in the first never place. Existed in the first place. Na waware 10 years. Nullity. O de ɛtena hɔ ne mpɛ nimdeɛ so mpa nkɔmɔ ɔbɛtena ase de awadeɛ mu nsɛm ne ade nyinaa aba ɔhene. Na sɛ wopɛ sɛ wo sponsor program yɛ 0242 725067, 0242 725067, na biribiaa yɛ dɛn ɛkɔ so kamakama ɛde ma wo. Sunyane Adwoada sɛ yaa ne yɛwɔ Sunyan, yɛde live morning show bɛfiri Sunyan 98.9 ɛba na ɛnyɛ easy. Yɛato nsa afrɛ Bono Regional Minister as special guest ɛne nananom atena nkonnwa bi. Myself, Mmeranteɛ Hene and the crew, me ne me morning team, news team nyinaa, anɔpa nonsia kaseɛ mobɛte no wɔ Sunyani. Sompa 98.9 morning show mobɛte no wɔ ɛhɔ. Yɛwie a menim sɛ sports foɔ koraa ɛhwɛ sɛ yɛtumi de wɔn kɔ o. Wɔn tumi kɔ start wɔn morning because 4th July ɛna sports team ne ba. Menim sɛ ɔbɛyɛ a na picture yi sɛdeɛ ne mɛsi aha m'ani deɛ na na mehwɛ yi. Ɛti ɛnyɛ easy. Yɛne yɛ panin Collins ayi Opoku Amopoku in the person of Tɔfe Akwa. Yɛn nyinaa yɛbɛ Sunyan. Na Sunyanfoɔ aberanteɛ yi Asabi ɔno na ɛyɛ morning show host. Um, Sunyan ABY ɛna ɛyɛ general manager wɔ hɔ. Ɛne nipa ahodoɔ bebree ɛna yɛba Sunyan. Na ɛnyɛ easy. Bonofoɔ yi Yɛba mo ba paa all ahafo areas nyinaa no Justina Owusu Banahe very beautiful eh, regional minister wɔno ɛna yɛ special guest nti nyame yɛ adom a adwoada nti by Sunday deɛ na kyɛ sɛ yɛduru Sunyan na mesrɛ Sunyanfoɔ mmaa emu nwane na aboa ma ɛbɔ o ɛsiane sɛ ɔno deɛ ɔse Sunyan wopɛ sɛ wokɔ Sunyan a ɛmaa ne wɔ hɔ no yɛfrɛ mu tumulu kuku ɛna hwɛ Mese yɛyɛ elections 2020 mafrɛ boa ma ato ahoma so o saa anɔpaa no wahu na yɛbobɔ aba no wie anwummerɛ no na ɔma report ɔso ɔtwa n'ani a ei ei afei obi a ɔwɔ ɛ ɔso ɔse akonta mese yɛ ɔse ei sunyanfoɔ ba no ɛtoɔ ɛtoɔ Ɔmanhene. Oh, yɛabɔ aba bɛku me. Kyɛ sɛ yɛrekɔ sunya no nyame pa ɛnɛ na ɔte. Bàtà wo nkɔ bi na yɛrekɔ sunya nsɛn. Kyɛ sɛ woyi me firi team no mu. Dabi na wo team bɛ na woka yɛ team ho. Saa. Kyɛ sɛ yɛbɔ ɔma adi deɛ woka ho. Dabi menka ɛba asɛm. Woanhwɛ a nnɛ bɛyɛ last day. Ɛbɛyɛ last day abɛba ha. Dabi sunya na yɛkɔ no wonka ho. Sunya ne na menka ho ba ha. Aha deɛ wotumi ba da biara. Meda ase. Na mmom me no menkyi bi firi gɔɔ so nti mekɔ a mɛkɔ akɔsra wɔn hɔ. Ɛnyɛ den. Na anigyesɛm a aba ne sɛ ɔmanhene. Yes. Seesei wonim sɛ 43 districts a ɛwɔ ɛyɛ Ashanti region nyinaa no aka Dwaben nko ara. Na woka Dwaben a, na kyerɛ sɛ aka Dwaben sɛ sɛ. Afei na wɔn anya MC. Afei na ama nya MC. Bosomfoɔ ayi poma. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Honourable Ɔmane Aboagye. Ɔyɛ assembly. Ah, deɛ mo tu tia no no. Dabi o. Sɛ mo tu tia Luther. Nyɛ Luther mo tu tia na akonya amanneɛ wɔ aban mu no. Anaa meboa? Ah, wɔn tu tia Luther. A wanto bi. Me me tu bi. O gya na gya kyɛ na gya bɛ yɛ sɛ ha ti. Na o support Luther. Ɛda no sɛ mekɔ hɔ. Na o support no. Na meduru hɔ na mehu sɛ dwabenfoɔ bɛto aba. So you ask him, you ask him on that day. Ɛde deɛ ɔba no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Honourable Omane Aboagye, ɔyɛ New Koforidua Assembly member. Ɛti moakɔto no so aba anaa mobɛto no da bɛn? Afei na regional minister ɛretoto nneɛma nyinaa na. Yɛwɔ nneɛma totoɔ bɛɛ bio. Na ayɛ ntɛntɛntɛm. Adɛn na mopɛ sika saa? Assembly members. It's not about sika. It's about sika. No, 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 no. That is what you have done all the time. No, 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 do not judge it. Sika deɛ asɛ nkɔmɔ to ma baako na wɔso otua sika no. Saa. Ba wei nti mo nye hwe. Wei mo nye hwe. Mpatwa mi mi nye obi sika da o. Hey. I'm telling you. Galo. I am telling you in this camera. Me catch say obi ani hɔ de ne sika ama me da. And I don't need it. Obi anfa ma o. No, I don't Now, need it. Now other colleagues. See, me want to me What about your other colleagues? Me use obi agye sika. Me nfa me ni hunu. Enti ɔmanhene Luther asɛm no akosi sɛn? Ɔmanhene dɛm asɛm no sɛ ɔde to me ti. Ɔkɔ. Hwɛ ɔmanhene me me nfi ɛden o. Ɔkɔ. Ɛnyɛ fair sɛ yɛtwe Luther ɛwɔ court na na asarebedi ako ɛnam hɔ. Ɛnyɛ asarebedi ako asɛm Asarebedi ako abɛka sɛ otua thousand thousand ma yɛtu tia no. Enti me deɛ. Ɛnyɛ ɔn ɛkae adɛn nti na special prosecutor Ɔmanhene frɛ no. sɛ me that case I see it as one of the jokes. From the special prosecutor. I don't care. You see, can you prosecute somebody who is saying sɛ wama bribe? Ɛne yɛgye no. Bribe no nso yɛmfa ma yɛn ho, yɛde ma obi. Nti those he bribed no, why are they not also prosecuted? Wɔn nyinaa gyina mu o. Eh, maame fa message nkyerɛ o even last week or so. Yɛ invite wɔn nyinaa. Ɛmo ka sɛ ɔmo invite all assembly members. Yes. Other than that, sɛ ɔno nko ara na ɔmo gyina hɔ deɛ, it would have been Okay, so so then in this case, as he is mentioned as Asare Akono. Asare Akono so sika na ɔso tia yɛ bɛ kɔ frɛ all the constituency all the exec ayi. Ɛsɛ ɔcharge ɔmo both. Ɔmo a ɔmo to aba no ɔbɛda acharge wɔn. Evidence wɔ. Because dabi o ɔmo a ɔmo to aba yi sɛ o charge asare bedi akɔ emi sɛ ɔsɛ ɔcharge ɔmo a ɔmo receive bribe no. Wɔn na okɔ frɛ wɔn. Ɔmo mmra mɛka sɛ delegates si ɛnu list no. Eh, me nua Safo-Adjei, Ghana ha me se yɛ nya atwom. Ɛsɛ ɔna aso ama bribe. Yɛ nya atwom o. But how you be able to prove that will be a difficult thing. Ne ahwɛ ɔmo. Ne ahwɛ ɔmo. Na ɔka so anyi bi. Asɛ ɔka so anyi ana ɛsɛ abɛda asare bedi ako so. Ɛkwan bɛ na abɛfa so. Ɛkwan bɛ na abɛfa so. Ana ɔmpɛ asare bedi ako asɛm. Ɔno ɔso wɔn gya asɛm baako kyerɛ. Wɔn na aso ama me bribe. Kwaku Asafo-Adjei. Kwaku Asafo-Adjei. Kwaku e. Mo deɛ ɛbɛ o. Mo deɛ ɛba o. Ah sɛ ɛba obi ama radio so mɛka so otua ase. Oh wonim ahokyerɛ yɛ. Ɛkyerɛ sɛ wotua na mo nka na wɔn pɛ sɛ ɔbɛka. Why a? Mebisa wo. Asafo Agyei. Mete sɛ motua na mo nka. Kwaku etie me. Yɛde yɛde wɔ w'ani a wobɛkasa. Asɛm bɛbɛ da bi o. Yɛde wɔ obi ani a ɔbɛkasa. Yoo yoo. Saa wei nneɛma kɛseɛ wɔ hɔ nom a. Ah wobɛdi akyire na wei wei na sɛ. Bullion van aba stadium bullion van aba stadium ɔman hene baabi abatoɔ aduru no no. Bullion van ba hɔ. Ah Ɛnna mi dɛ mɛ Adu Bawuah petition official petition. Wohunu biro eh, bullion van. Yes. Oh, Obi na ɛka na sɛm na wohunu bi wɔ hɔ. Wo sɛ deɛ ne w'ani si yɛ wide open ɛwɔ ayi hui. But ɔma hene. Bullion van ɛkɔ stadium Special anɔpa. prosecutor ɔma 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 yi Yes. Ah, Yes. wohunu bi. Ah, me se bullion van kɔ na de yɛ ne mu nkurɔfoɔ. Oh, bullion van bi ama hɔ. Bullion van. Okay, abusuafo yɛmfa mo nsia. Thank you very much. Uh, I live in here.